Yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ, yɛte ɔman wei mu ara. Obiara mfiri baabiara. Nti at the end of the day, yɛse mpanyinfoɔ ka asɛm bi sɛ, wotwa wo tɛkyerɛma awie a, wonwe nam biara. Ɛberɛ aso sɛ yɛbɛ reflect na yɛhu deɛ yɛyɛ no. Yɛmfa nkɔ baabiara o. Honorable se yɛmfa nkɔ baabiara. Mpo ni. Yɛmfa nkɔ baabiara no mpo ni. I see. Anapa yi, nea wote ne nne yɛ Honorable Dominic Gyasi, ɔno yɛ MC Sahwirioso Municipality. Na anapa yi yɛne no wɔ nkɔmmɔ baako mmienu bi. Nea ɔbɛtow so na ɔno nso de n'adwenkyerɛ de aba. Wei ɛfa economic gains dze. Nti anapa yi mo a mopɛ headlines no momfa na momfa mma Honorable sɛ nea Honorable nso so aka with regards to ɛyɛ economic gains no ɛno no. Oh, de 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 amanfoɔ wia wo stories o. Oh, I'm telling you, amanfoɔ wia wo stories rough. Ɔsɛ meyɛ na mede megye right bi na. Dabi na once a wakasa na aba mframa mu no deɛ ɛno no deɛ ɛyɛ dɛn a ɛbɛkɔ baabi a and uh, saa na adwuma no ɛteɛ yɛn nyinaa obi awia obi adeɛ aha nti wɔn wia yɛ deɛ nso ɛnsɛ hwɛ bɛfa ne saa but ɛyɛ ne yɛ yɛama source so that's it ɔ sɛ yɛ pick stories from yɛ Ghana web a yɛkyerɛ sɛ yɛfa no Ghana web ɛnde ɛho hia wofa no wɔ ebia My Joy a wafa no Ghana My Joy nti wofa no wɔ Liberty a na wasɔ so sɛ mefa no wɔ Liberty FM yes. But honorable, this issue of examination and I hope so we are teacher. Yes. We are much interested in education. We are educationist. Yes. Oh, and I will be falling on you more. Sure. On educational issues. Sure. And I'm very passionate one. Yeah. Oba your municipality mu a. What the way and nneɛma esi ɛkɔ education wise? Ɛte sɛn? Education ɛnyɛ afei na maba mu anaasɛ afei na mebɛhu anaa mebɛyɛ MCE na mabɛhu sɛ education issues ɛte sei. Ɛyɛ adeɛ a mete ho, emu na mewɔ. Nti woyɛ sɛ I know the inside out ne nyinaa. Na yɛ education no as compared, in fact recent times as compared to the past no, the difference ɛwɔ mu. Dabi a meka asɛm sɛ sɛ yɛankasa deɛ ɛpɛ sɛ yɛhu no, sɛ yɛanka no sɛdeɛ ɛsi teɛ a, yɛnhu no saa. Sɛ yɛhu sɛ problem wɔ hɔ, yɛnka no sɛdeɛ ɛteɛ. Nti me asɛm a ɛmasagye no no, mempɛ. Wɔkeka nsɛm ɛkɔtwa ntorɔ no, mempɛ no. Yɛnka no deɛ ɛsi teɛ. Wokae a first no, mekae somewhere 2000, more even beyond no. 2000, 2001, 2002 thereabout. Na sɛ obi firi hanom ɛkɔ schools, owie JHS, na ɔkɔ SHS wɔ baabi a, na ɛyɛ animuonyam na nipa no de ba fie. Bɛkɔ, oh, asom asi sɛhwinifoɔ de ɔmo aben paa. Wofiri he, oh, sɛhwi se, ɔsɛ, oh, nkurɔfoɔ wei de ɔmo aben paa. But nipa no bɛkɔ no okura bi a bɛyɛ 21, 25, 19, those ones no. Bi 30 koraa, they go and perform na ɔmo ba ɔmo de animuonyam ɛba fie. Ebi ka ɔmo, ɛka ɔmo abusua, ɛka sɛhwiman nyinaa. But ɛnnɛ no a yɛde single numbers mo kɔ no, bisa ho sɛ ɛte sɛn? Ɛnɛ no I think sɛ it's about time sɛ yɛbɛ reflect. Na da bia meka saa reflection no na yɛ review nneɛma na yɛasesa nneɛma. First na yɛde saa eh, results mo ɛkɔ senior high schools no na yɛba fie a ɛyɛ animonyam na ɛde ba. But this time yɛde single numbers kɔ a. Yɛde single numbers ɛkɔ no bisa ho sɛ ɛte sɛn? Adɛn ɛnyɛ? Ɛnyɛ me nua wonim, menim, obiara nim, awofoɔ nim, asukuufoɔ no nim, akyerɛkyerɛfoɔ no nim, policy makers yɛn nyinaa nim. Mɛm yɛn pretende. Otherwise sɛ ah, wo na wo gye sɛ sɛ bi a ɛnyɛ. ɛka sɛ yɛmpɛ solution deɛ. Me mennim, wo na Ɛnyɛ woka sɛ ɛnyɛ. yes, me deɛ menim. Dɛn na woahu nti a Na woka sɛ ɛnyɛ? metumi ɛka ɛkyekyere me bo ɛka sɛ ɛnyɛ. Saa Because yɛ yes. yɛ yɛyɛ ha. Me deɛ makyerɛ adeɛ wɔ eh, junior high school pɛn. Okay. Ɛna makyerɛ adeɛ wɔ senior high school. Okay. Nti asɛm a meka yi, mekae sɛ bɛyɛ 2 years ni, first years wɔn baeɛ. Na yɛhwɛ wɔn performance na yɛbusa akora no bi a, class busa na oh, me deɛ BEC no yɛtwerɛ maa me. Ooh, ɛnyɛ adeɛ a malpractice. ɔhide yɛtwerɛ maa me ɔmfa nsie na waka because Ɛsɛ na- saa na yɛteɛ ntumi hide. Ɛno sɛ na yɛ examination malpractice. Meka sɛ mekɔ na akora wɔ m sɛ form 2 class na hawk and hyena story na na yɛkan no na busa sɛ deɛ na ɔbɔɔdo no so ɔse hawk yɛ dɛn a ɔse pɔnkɔ. What? Nti busa sɛ owie school wɔ yi na ɔkan school no nti si dɛ na ɔpaase bɛduru ha, oh, yɛtwerɛ maa me. Oh. Kyɛ sɛ deɛ onim deɛ ɔyɛ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛnyɛ sɛ ebia akwadaa no abɔn wo o, saa asɛm no mpo deɛ yɛnka, edu, woyɛ education wonim sɛ obi ammɔn yɛ. But the problem no nyinaa ne sɛ, me, over the years nyinaa, mahu sɛ yɛ problem no paa yɛ yɛ career guidance no a ɛwɔ yɛ educational system no mu no. Sɛ yɛtumi strengthen no a, nneɛma bɛdane. Career guidance deɛ na wɔyɛ, akwadaa no aba sukuu foforɔ no a ɔba no nyinaa, yɛ monitor no, hwɛ deɛ ɛwɔ ne mu, deɛ ɔbɛtumi ayɛ, na yɛ push no afa hɔ. Ɛno nti na wohwɛ yɛn education system no mu a, yɛwɔ time a yɛde kɔyɛ sports mo. Ebinom tu mmirika, ebinom bɔ bɔɔl, bi bɔ wei, agorɔ no bebree. Yɛyɛ saa adeɛ no de aboa wɔn a cognitive no anaasɛ adwene mu sɛ yɛnkan, yɛntwerɛ, yɛnyɛ maths mo, ebi a wɔntumi nyɛ adeɛ no, ɔno nso deɛ ɔnim yɛ paa no, ebɛtumi aba sɛ ɔtu mmirika, ɔbɔ bɔɔl, ɔyɛ wei, sports bebree. Yɛtumi identify saa afoɔ no a, na anka yɛapushi wɔn kakra kakra, wo deɛ nie nti yɛmmoa no na ɔmfa ha. Nti yɛkɔ su gala mu anka ɛnyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛno nso yɛkɔfa obi firi baabi sɛ ɔmmɛbɔ bi mfa mmoa. No. Wo nkoraa na ɔne wɔn wɔ hɔ no, identify deɛ ɛwɔ obiara mu na yɛmmoa no mfa saa area no, ɔntumi mfa ndi yie. Asɛm no nyinaa no no. Nti yɛyɛ saa adeɛ wei nyinaa sɛ anka ebɛtumi aboa na obiara ahunu ne, ne talent na nka yɛabuild upon. But ɛnnɛ, saa nneɛma no nyinaa, yɛaka ne nyinaa abom. Sɛ wonim bɔɔl bɔ, wonim mirika tu o, sɛ wodeɛ ne dam, deɛ onim yɛ biara no, yɛaka nyinaa abom sɛ kɔtwerɛ exams. Nti bi wɔ hɔ a wɔte classroom hɔ, ɛnyɛ ne area, ɛnyɛ ne field no no, bi wɔ ne ne nsa, adeɛ a ɛde yɛn nsa ayɛ kama, wobɛtumi ne nsa anwene biribi, obi kɔgyina bɔɔl no, wobɛtumi wobɛtumi ahwɛ w'anim adrɔ sɛdeɛ wosi yɛ biara, ne deɛ no no, yɛmpushi no mfa hɔ. But saa nipa wei, wode maths no ma no, woyɛ ne dɛn a, ɛhɔ nyɛ ne area. Mɛnka sɛ kyenkyen ara wokɔ sɔfo ama no ma no atwa A na wakɔyɛ medicine. Ba wo kasa mu wo ka biribi a ɛhɔ no ɛyɛ ma yi kakra. Wo se ɛnka no na abɔfra bi etu firi ha sɛ otumi nya 25 koraa na ɔkɔ ɛyɛ secondary level no a oduru hɔ nom a wohwɛ ne performance no koraa ɛ outweigh ɛyɛ wɔn a wɔn wɔ kuro kɛseɛ mu a obi koraa nya single digit ɛde kɔɔyɛ. But this time no asesa obi bɛnya single digit a ɔbɛkɔ performance no nyɛ. Good. Ɔn sɛ adesua no ɛwɔ stages ebi wɔ hɔ a beginning no ɔnhyɛ da ɛmpeke but ɔkɔ n'anim no ɛm ne akyi ne obi nya interaction ɔno nso ɛka ne ne side ɔsɛ obi a na ɔne no wɔ JHS a ɔba nkyɛ sɛ okura bɛyɛ 48 kura na ɔde ba SHS by the time sɛ ɔmo bɛwie SHS no it was far better than ɔmo a na ɔmo yɛ adeɛ a ɔmo bi anim sɛ ɔmo abɛn no so ɛyɛ stages ɔkɔ no ɔde ne real performance na ɛkɔɔyɛ but ɛnɛ yɛ fabricate ama akora no kura wonim ɛno akyi New York yɛkɔ rounds no ɛna ɛkɔhyia asɛm bi na driverfoɔ no sɛ akora baako bɛtena station esu yaa na ɔmo ne deɛ nti a wɔsu afei nana ne ho kora yɛ hin wɔ station hɔnom ɛna obi ɛbɛn na obisa sɛ deɛ na ɛkɔ so ɔsɛ ɛɛ wabɛgye no results na ɔkɔdu fie a ne father bɛbo no ɛnyɛ sɛ ɔbɛbo no kɛkɛ o ɔbɛka sɛ ɔnkɔ school ɔntoa ne ɛɛ n'adesua so wɔn nso okura single number o wɔn nso ɛ ɔkɔ a wɔntumi school no wɔntumi mpɛfɔmi results ne kura no na ah okura single number single number no na nea ɛbaa no sɛ na onya single number no nti asɛm a yɛn nyinaa ebusa ɛho no no ba yɛn nim sɛ ebi a kwan bi so no yɛ boa nti wakora yɛka yɛka n'asɛm yi ebi akɔ fie kora kwan kyerɛ ne papa sɛ ɛmo yɛ classes bi meanwhile in the name of classes mɛ wobɛkɔ mu no ɛnyɛ classes na ɔyɛ sɛ ɔde akɔyɛ ways and means ɛde akɔ pass ekura results single number a obiara ani abere a wɔpɛ bi de akɔ university anaasɛ baabi foforɔ no a wonya no wɔn onya osuro sɛ okodu fie a ne papa bɛtoa no so nti wɔte station na esu. Nti wei no ɛna sɛ metie nea woka yi aba abɛyɛ worrying trend ɛwɔ yɛyɛ ha sei. Gye sɛ deɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ ɛyɛ ɔhaw a yɛn nyinaa yɛte ho obiara ni hɔ a wɔ running away from. Maame ka sɛ me nua m'adamfo baako wɔ Yasantoa na ɔbɛyɛ research bi wɔ ha wɔ yɛn sahwi ha no ɔno watena ha da nti onim ha terrain no kakra but na onim sɛ seesei na ɛkɔ so wɔsɛ wɔ hɔ a no ma staff room na ne colleagues bi de aba yɛhwɛ nkurɔfoɔ no bi wɔn performance no nipa no kura very good excellent result ɛna ɔde aba but ne performance no ɛn reflect na results na ɔde firi ɛha ɛkɔ school no ɛfɛ kama nso okoduru yɛ asantoa no wakonya yɛ asantoa performance no but the performance no wohwɛ a ɛwɔ classroom no nyɛ ɛnyɛ na wɔde abɛkyerɛ no na wɔn sere no nti akɔyɛ sɛ tɛm bia saa adeɛ no kɔ so ama ɛyɛ ayɛ animguase ama no nti no ɔba ha sɛ ɔbɛyɛ nhwehwɛmu ahwɛ ampaneampa bɛhu deɛ ɛkɔ so kwan wabrɛ a na yɛtwerɛ yɛ BEC so menua deɛ mepɛ sɛ yɛn nyinaa te aseɛ ne sɛ examination malpractice no yɛ adeɛ a ɛha yɛn, ɛdi yɛn awu. Na maka sɛ, sɛ yɛanhwɛ no yie a, yɛn nyinaa yɛsane yɛn death warrant. Ne nyinaa ne sɛ, deɛ wo push no wofɛ sɛ ɔbɛyɛ med ɔkɔyɛ ɛɛ nurse ni no, ɔkɔyɛ doctor ni no, na nka ɛnyɛ ne field a, ba yɛfa kwan biara yɛ ama ebi mu ɛnnɛ. Wɔte a obi akɔ hospital deɛ ɛni kwan sɛ ɛto no no ato no. Obi akɔ hospital mu yɛayi no a wɔgye ne last dose aba fie no, yɛakɔbɔ no paneɛ foforɔ aku no. Nsɛm bebree ɛkɔ so na yɛmfa yɛn ani nni akyi nhwɛ baabi adeɛ no firi a ɛba. It's, a, it's about time sɛ yɛn nyinaa saa sɛ wɔde yɛn ani bɛdi akyire. Maka sɛ sia no yɛatwerɛ BEC awie, yɛgu so a yɛtwerɛ WAS. Nyame yɛ adom a next year yɛbɛyɛ stakeholders engagement na yɛn nyinaa aba on board yɛma yɛhu deɛ ɛwɔ sɛ yɛde yɛ education no, yɛn nwomasua no ɛfa so. Yɛnkɔka sɛ nationwide, sɛ wɔyɛ no nationwide a that's fine, but yɛn US municipality no, it's about time a yɛ bring obiara on board na yɛhu how a yɛde yɛn nwomasua no ɛbɛfa so na aboa yɛn nyinaa. Per what you are saying ne sɛ the future of the municipality no, the youth a ɛwɔ mu ɛnnɛ no ɛnyɛ. Ma menka, ɛnyɛ yours nko ara, but me deɛ mewɔ yours nti no, menka obi deɛ, but yours deɛ na me deɛ ɛhia me bebree. So ɛwɔ sɛ yɛ discuss saa adeɛ wei dispassionately. Ɛdudu so a, na awofoɔ no oh feel sɛ yɛkɔhu teacher foɔ no na wɔn aboa yɛn nkwadaa no. Meka no wɔ fidie so, ɛnyɛ mmoa, ɛyɛ ɔhaw ɛna yɛn nyinaa ɛpa ma yɛn ho. Menim nkurɔfoɔ bi a wɔn wie kɔ senior high school, ebi mu nya prɛmpɛ, ebi mu nya eh, cars, ebi mu nya monikers and others, you can, you can name them, the saa first class schools no nyinaa, but wɔn gyae school no first year na wɔn ntumi an compete with wɔn colleagues no. Meanwhile, awofo no de wɔn kɔ schools a basic schools wɔn betumi apase, ɛma wɔn fa kwan bi aso ma wɔn paase yɛ. Ɔba no, wopusi no, wotua saa sika no sɛ ɔmpaase no, na wodwen sɛ ɔpaase akɔyɛ dɛn wɔ hɔ. Ɔpaase kɔyɛ, but ɛnnɛ, ɔntumi antoa school no so bio. Gyae. Ne nyinaa ne sɛ ɔntumi ancompete with ne colleagues na ɔnom wɔ the same classroom no. But but wei no a woreka no, the municipal education eh, heads a wɔwɔ ha sei no, wɔn yɛ aware of nea woka yi? They are much aware. They are much aware. Menka sɛ obi, onipa, me se, me meka m'asɛm, meka kan sɛ sɛ yɛn confront asɛm sɛ na esi teɛ na yɛ massage no a, yɛnya solution. Obi a ɔwɔ education mu biara ka sɛ ɔnyɛ aware a, he's been economical with the truth. Fact ne sɛ yɛn nyinaa nim nti na meka sɛ baabi aduru no yɛn nyinaa let's sit round the table na yɛn discuss no. Bɛdu baabi nso a na wɔn a wɔhwɛ wɔn asua no na mfiri wɔn nhyehyɛe bi wɔ hɔ nom a aban afa mu yɛde baa no nso mboa ma wɔn nso ntumi nyɛ deɛ wɔsɔ wɔn tumi yɛ bi te sɛ performance contract ɛne saa ranking no. Performance contract nyinaa ne sɛ aban ne wɔn asua no nyinaa akɔyɛ apam sɛ afe wei anaa exams no a wɔbɛtwerɛ no ɛni kwan sɛ mo mo feli. Ei, eh, yɛn feli akɔla. No, nti teacher ni ana headmaster no nso ne ha ne sɛ yɛsɛ ma ne mfeli nti kwan bɛn na ɔfa so a wɔmfeli. Opia gum saa. Nti ɛwɔ sɛ ɔtumi pushi n'agenda, ɛnyɛ n'agenda mpo, aba n'agenda sɛ ɛni kwan sɛ ɔmo feli no na ɛwɔ sɛ ɔyɛ ne saa. Nti wakɔ sign na headmaster no nso abɛ sign with eh, department no anaasɛ ne eh, teachers no na teachers no nso na away wɔn nso descending down asan with students no na kyerɛ sɛ wɔn nyinaa atwa no kama. Nti at the end of the day aban sɛ ɛma no mfeli, wɔn nso abɔ ne ho mmɔden apɛ kwan afa so ama nkora no amfeli. Ah, but then sɛ there are schools wɔ ha sei a almost every year wɔn nya better results o. Ɛna mekyerɛ sɛ nkora no deɛ sɛ sɛ wontumi ka sɛ wɔn nyinaa yɛ the same. Ei. Wɔn nyinaa ntumi nyɛ the same, obiara ne n'ahoɔden, obiara ne deɛ otumi yɛ. But from nea woka no sɛ ɛɛ dodoɔ no mmom no na ɛyɛ yi. Ɛna mekyerɛ sɛ you see akora anasɛ nkora na wɔn aba school no obiara ne n'ability. I agree. I agree. Nti ɛdɛn ya wogya wɔn a ebi mu wɔ hɔnom a they will excel. Mɛsɛ maa kyerɛ nkora no bebree adeɛ. But akɔ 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 ɛsɛ this time no eh, once aban no ɛde hyehyɛ ɛsei na aba no na trickle down out to the teacher. Yes. Then the teacher will also. Yes, nti saa na na saa na na ɛteɛ. Ɛno ka ho paa na ɛdi mu tintima na ah, then, ɛmotivate. Then, then no wonder a nkwalaa no ɛka sɛ o nsɔhwɛ a yɛkɔ akɔtwerɛ no yɛ teacher se yɛ mmra mɛtua sika sei sei sei. Nti na mekyerɛ nti na meka lineage no baabi ɛsoro hɔ firi soro hɔ na ɛbaa bɛsi fam. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, ɛna sɛ master ne teacher foɔ no nyinaa ka ho bom na wɔfa kwan bi so. Sɛnea ɛbɛyɛ a nkwadaa no bɛpaase. Ɛhɛn bɛpaase na ɔno nso nya blame bi. Otherwise, nkwadaa no faili a, yɛbɛfrɛ no na akɔhyɛn no. Oh. Na yɛafrɛ akɔsi mpanyinfoɔ anim, minister anim na yɛdwoodwoo. Ne saa deɛ a. Ɛnso na yɛ wɔn mo ankasa. Nti performance contract no yɛ adeɛ baako a na ɛha adwen. Ɛna bio nso saa rank no, wei adi first, wei adi sei, wei adi second, wei awe. Hwan na pɛ animguaseɛ? Obi ampɛ ne saa. But thankfully, seesei a yɛkasa yi, saa performance contract no, yɛansan bio. Nti yɛgye obiara sɛ yɛ manage school no na yɛnyɛ deɛ ɛbɛboa nkwadaa no ankasa. Nti ɛnnɛ, akwadaa kɔ school na sɛ wanyere wo ho ampɛfɔme a, ɛbɛ repeat wo. Saa nhyehyɛdeɛ nyinaa san de aba back. Nti there is hope sɛ going forward no, nti na meka sɛ saa yɛde saa ɛɛ eh, asomdie anaasɛ freedom wei abrɛ educationist ne deɛ a, it's about time sɛ yɛn nyinaa yɛtena table ho na yɛdwen bio na yɛyɛ nwomasua no yie na ɛboa yɛn nyinaa. Na me nua, ɛnɛ ɛyɛ kɛseɛ mo ɛtwerɛ was. Yes. Ah, yɛatwerɛ BEC awie, ɛtwerɛ was ɛsi a na na same ministry ɛde letter bi ba, in fact specifically Deputy Minister of Education, Honourable, Honourable Clement Abbas Apaak ɛna sign saa letter no. Na ɛyɛ stern warning na yɛde ma invigilators ɛne wɔn a wɔfa wɔn exams twerɛ no ho nyinaa sɛ obiara nyɛ careful sɛ ɔmfa ne ho nkɔ gym, ɔnkɔ yɛ sɛ ɔkɔtwerɛ biribi akɔma obi, na sɛ yɛn nsa sɔ obi mu a, asotwe wɔ ho. Na me nso mayɛ part of me mia me colleagues yi deɛ, na ɛwɔ sɛ mekɔ rounds na mema wɔn nya nteaseɛ. Busafoɔ deɛ aduro no, one, me nsɛm a mede kɔɛ no yɛ mmienu. One, yɛ mu MIOC, ɛyɛ Municipal Education Oversight Committee no, yɛatena ase ahu sɛ saa adeɛ ɛdi yɛn nya wɔ yɛn ha, nti ɛnya adeɛ a yɛsosɔ saa adeɛ no so. Ɛna bio nso, ministry nso so, ɛyɛ nation no anasɛ government nso nso through the Ministry of Education no ɛde saa letter wei aba. Ne nti ɛbɛyɛ sɛ mɛma mo aso ate sɛnɛ nkɔyɛ nkɔba sɛ ebedu baabi no na obi ho akɔdi nsɛnsɛm mu ne yɛakɔfrɛ na MC ɔmmra mu. Saa berɛ no meba mu a ɛnyɛ yie, ɛsiane sɛ baabi a letter no firi ba no, na wohwɛ me jurisdiction nso a, directive no boro so. Exactly, from abo ne dua to asawe so ahende. Metumi no ntumi ntra ha nkɔ nohoa. Nti ɛbɛyɛ sɛ mɛma wɔn nyinaa so ate na yɛn nyinaa yɛatwe yɛn ho afiri ho. Wotwe ho afiri ho no nyɛ bɔne biara, wode protect wo ho deɛ ɛdi kan. Woboa nso ma yɛhu the true colours, true reflection, true performance of the our students no. Deɛ wɔntumi anya no, ɛno kyerɛ sɛ na wiase abɛwieɛ ama no. Sase so kame ayɛ sɛ yɛ orientation bi a wɔde ma yɛ no, sɛ wokɔ school na wɔntumi anya those classes na kyerɛ sɛ wode dabra wonyɛ nipa. Ɛnyɛ saa nso na ɛteɛ. Ɛyɛ erroneous impression ɛne nsɛm bi a aka ato yɛ tirim. Nti na meka sɛ yɛn nyinaa yɛtena round table na yɛnya saa discussion no a, ɛbɛboa ma yɛn nwomasua no ɛbɛgyina ne nan so na mfasoɔ ɛne obiara deɛ ɛwɔ obiara mu no ɛtumi aba limelight na aboa yɛn. Wɔn wokɔ advanced countries na even ɛnyɛ wɔn koraa wɔyɛ professional, nfa sɛ wɔn yɛ medical doctors, those people ɛnyɛ wɔn kɔ na ɛyɛ yi o, but wɔn a wɔwɔ into farming a wɔn convert nneɛma no, they are actually making it. But ɛha no, ɛnɛ wopɛ nkurɔfoɔ koraa, masonfoɔ koraa, wopɛ wodeɛ moyɛ saa research na mohwɛ. Obiara pɛ white collar job. Yes, nti yɛn nyinaa yɛ abandon skills no ɛna yɛpɛ sɛ yɛbɛtena office. Meanwhile, sɛ wankasa wɔyɛ adwuma, adwuma bi ne hɔ a ɛkyɛn sɛ wa woyɛ w'adwuma o. Yɛdi fa ne ama wo, bosom bɛma wo sei, bosom nso no, wode hwɛ wɔn a wɔyɛ government works no, na hwɛ loans ahodoɔ a ɛdeda wɔn anim, ɛka ɛda wɔn anim, because yɛdi fa ne ama no, sɛ wankasa wɔyɛ w'adwuma a, pressure bi a ɛni wo so bebree. Wa nso na wonya wo sika, wonim deɛ wobɛnya nti edu da bi etumi manage ne yie. So it's about time a yɛbɛnya conversation a yɛbɛtumi orient, yɛ reorient yɛn ho na yɛhu deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ ankasa ne deɛ ɛyɛ a ɛde mfasodeɛ bɛbrɛ yɛn dan sɛdeɛ ya. Me nua, sɛ meka kyerɛ wo adeɛ kye biara a, nkurɔfoɔ a wɔbɔ office a wɔn ne wɔn a wɔfra, wɔpɛ police, wɔpɛ fire, wɔpɛ immigration, wɔpɛ military a, you will marvel. Na protocol wɔ Ghana ha nyinaa koraa, wɔde brɛ yɛ so koraa ɛnso yɛn. Nti education ɛyɛ holistic adeɛ a wɔsɛ yɛn nyinaa tena ase na yɛ discuss no yie paa na yɛ orient amanfoɔ na yɛhu how a education si teɛ na nkɔyɛ sɛdeɛ si teɛ mu sisi, otherwise yɛ problem no ɛnsɔve da. But back to malpractice no, mesrɛ me college teachers na wɔn senior high school ɛnɛ a wɔtwerɛ WASSCE no, me ne wɔn akasa. Makɔ all the senior high schools in municipality no, ɛna wɔn nyinaa staff no ne authorities nyinaa ahyia akasa adi nkɔmmɔ ahobrɛaseɛ kwan so atu fo sɛ deɛ ɛba no ɛduru baabi a ɛbɛtumi akɔ akɔduru baabi a mentumi nyɛ ho hwee. Nti mɛsrɛ, mempɛ sɛ meka wɔn ho yi na akɔ akɔduru baabi wobɛfrɛ me mesɛ abusua mentumi nyɛ ho hwee, na kyerɛ sɛ woahwɛ koraa wobɛbɔ me dimbɔne sɛ A me a menim a meka wɔn ho mpo no, ɛba no sei no, mamfi wɔn. Me hɔ a na ɛnte saa. Mekae deɛ ɛsii BECE time no, nsɛn yɛ yi. Wɔ ha na yɛafrɛ, ɛna me headmaster sei, ɛna m'assistant sei, na akɔyɛ nsɛm bebree. Ebianafoɔ nso, ɛ, wosi ɛba no saa a, woma adwuma no, obi wonim koraa mpo no a, obi a ɔyɛ n'adwuma ɔyɛ sɛ biana anaasɛ polisi no, ɔbɛka sɛ ebi koraa me, metaa akyire. Me hɔ a, nyɛ sɛ bi a metaa akyire. Nanso no, makɔyɛ me ara me nkurɔfoɔ yi, wobɛtumi agya no saa. Nti yɛn warning na yɛde ma wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛ kɛseɛ yi, ebi mo through BECE saa malpractice ne ayi, ebi mo ɛsɛbo jail term. 8 months, yes, a wɔn dem. But deɛ ɛbobɔ ba no ɛbɛkyɛn BECE deɛ no, wei ebeyi wadi na esan ebi a yɛgye di waka ho. Nti yɛma wɔn ate aseɛ. Megye me di how a mesi ne wɔn nya nkitahodie no, wɔn bɛgye atom na yɛatwe yɛn ho afiri ho. Ɛnyɛ ne bɔne sɛ ɛnyɛ asɛm mpo ne nka nka saa asɛm mu koraa nka yɛnka. Akwaraa na ɔno deɛ wanya na na ayi exams a wɔtwerɛ. Ka wo teacher no deɛ nka wo interest paa ne sɛn a afei deɛ yɛ na yɛagye atan yɛn ani ase a. This issue of me school na etwa results ne paa no, that is also a contributing Nti factor. Rank naa ne yɛka no ɛna ɛde saa adeɛ wei nyinaa ɛba. Nti wobɛyɛ sɛ, oh, wei mo ɛna ɛna dii first this year, twerɛ wase wieɛ no, school wei ɛna dii first. Ɔmo a ɔmo wie na wɔtwerɛ hɔ ɛto hɔ no, na kyerɛ sɛ obiara nso ne hɔ ɔpɛ nimguaseɛ. Ɛde saa ranking wei aba, obiara fɔ se sɛ bɛkɔ akɔdi anim hɔ bi. Ɛkwan bɛ na ɔfa so? Meanwhile, wohwɛ ha nom a, nkoraa a yɛ schools na ɛwɔ ha no, wohwɛ nkoraa a most of the times ɔmo kɔ mu no a, ɔmo bɛbɔ mmɔden paa nya ayi no na yɛde ɔmo atwi so first class schools ama ɔmo. Nti ɔmo a in a way ebi koraa nka bɛka sɛ bi a technical ne vocational aspect no na nka wɔn sɛ ɔmo yɛ no, yɛde ɔmo nyinaa aba sɛ ɔmo bɛyɛ science mo, ɔmo bɛyɛ literature, ɔmo bɛyɛ wei. Nti wobɛkɔ mu no, ɛnyɛ ne field no. Nti n'aba sɛ wonsua saa adeɛ no, it's a problem. Nti ebesi dɛn akwaraa wei ɛne ɔmo acompete cognitively? Nti me maka sɛ from the way maka sɛ yɛ nature of examination koraa no ɛyɛ problem. Nkwaraa no nyinaa ɛnyɛ baako. Yɛ ability no nso, yɛn nyinaa di tum sɛ ɛnyɛ baako. Obi deɛ yɛ cognitive, obi deɛ yɛ psychomotor. Ade na yɛn nyinaa exams no yɛtwerɛ no one, ɛyɛ cognitive. It's unfair, ɛnyɛ balance. Nti me deɛ ne sɛ ebi a mirika na menim tu adɔn deɛ ɔka sɛ me ne deɛ ɔno ɛyɛ adeɛ atwerɛ ne maths no nyinaa ntwerɛ exams baako a sɛ sisi aba mu. Nti sɛ anka ntumi identify obiara ne ne area, yɛn examine wɔ saa area no na ntumi mpush nkɔ n'anim. Ɛba ne sɛ a apɔnsɛm biara mba mu because me area, me deɛ menim yɛ no, ɛho exams na meyɛ, mirika na metuo. Nti me ɛno mekɔ na meyɛ yie a, meyɛ competition wɔ hɔ. Me nso maths meyɛ adeɛ, ana wo nso maths na ɔyɛ adeɛ. Nti wo ne maths foɔ nyinaa hyia a, deɛ ɛno na mo nso mo yɛ dɛn mo asɔ mo ahoɔden ahwɛ bɛn yɛaka yɛn nyinaa bom. Nti sɛ mentumi nyɛ maths no a, wɔsɛ mepɛ kwan na mefa so yɛ. Sɛ meyɛ mpo na sɛ mentumi anyɛ de sɛ deɛ wobɛyɛ na ɛni kwan sɛ yɛ punish me wɔ ho. Ɛnyɛ me area no, yɛn push me through me area na mentumi ɛsɛle. Me feel sɛ yɛnya saa discussion wei na ɛhyɛ ase a, ɛde mfasodeɛ bɛbrɛ yɛn. Nti akwaraa no beginning no, ohun sɛ ɔno carpentry ɛna ɔyɛ adeɛ. Nti ɔno ana yɛpush no wɔ hɔ a, ne interest ni sɛ kyenkyena sɛ ɔkɔyɛ science ne deɛ onim yɛ no, wɔyɛ ma no ayɛ fɛ. Nti wokɔ class bi a, wode assignment ma a, wobɛhu sɛ obi ɛyɛ adeɛ wɔ ha kyɛn obi. Wobɛkɔ ha nansa nipa no a ɔnyɛ adeɛ wɔ maths no, ɔyɛ adeɛ wɔ biribi foforɔ. So ne yɛwia na nka yɛ identify, yɛpush wɔn saa, but Wo kasa mu no akɔyɛ sɛ wopɛ sɛ yɛn nyinaa no yɛsete round table no, we discuss issues, but more at times nso no, mehu no sɛ ɛduru baabi a ɛwɔ sɛ nneɛma mu ɛyɛ hard kakra. Hard ne sɛ, look, me te adeɛ bi ase sɛ yɛn nyinaa, sɛdeɛ meka round table no, sɛ wote deɛ ɔyɛ ase a, na me te ase, yɛn nyinaa te ase a, ɔha ne ɛwɔ ho no deɛ ɔhe ɛni nkɔba sɛ ɔsɛ me force obi ansa. Bi ɛwɔ sɛ biribi ba hɔ no, yɛhu no sɛ ade wei deɛ ɛyɛ punitive, nti nipa no koraa ɔkɔ mu koraa, ɔhu no sɛ because of ade wei nti no, well, I will not go mete into it. Wase to some extent, but the point I'm also making is sɛ ɛyɛ nwomasua yɛn nyinaa bua nkora na ɛba no sɛ wonim wote deɛ ɛyɛ no ase, me mete ase, yɛn nyinaa te aseɛ sɛ no ade nseɛ na ɛteɛ. Yɛn bo obiara mfa ne area nkɔba sɛ wɔsɛ yɛ push you, yɛ ma wo pressure, nkɔba sɛ wɔsɛ yi so ni primitive measure no. Wonim deɛ woyɛ, yɛn nyinaa nim the way adeɛ no si teɛ. Me nua yi ɛyɛ adeɛ wɔ maths a, yɛ push no wɔ maths, wɔte aseɛ. Nti ɛnkɔba sɛ kyenkyena sɛ ɔnkɔbɔ ball no, wontumi nhyɛ ne saa. Deɛ onim yɛ no, yɛn push ɔno a. Me nso me deɛ ne ebia ball no a, yɛn push me deɛ. Ɛnkɔba sɛ kyenkyena sɛ ɔntwa maths ansa watoa ne ball no so no. Yɛn nyinaa etumi nya saa nteaseɛ no a, afiri sɛ ɛnkɔba yɛnfɔ so wɔ obiara bio, yɛnkɔtwerɛ apɔ mu obiara bio. Ɛbɛboa no kakra kakra. First na ɛna yi so ana wokɔ school a, yɛka apɔ mpo a, ebia exam so, oh, me nua, woma me point baako. Nua spell TH dɛ ma me. Waspell dada nso onim sɛ waspell mpo. Wate aseɛ? Saa no nneɛma na ne yɛnim sɛ ɛyɛ apɔ. But ɛnnɛ, deɛ adu no, ebinom koraa frɛ no printing press. Yes. Apɔ no? Yes. Aduru printing press level. Schools bi koraa yɛatag wɔn a wɔyɛ printing press. Nti ɛyɛ serious. I see. Ɛyɛ serious. Nti honorable ne nyinaa mu no kakra bɛn na wode gya? Kakra a mede gya ne sɛ, ɛsɛ akyea Emu yi. Emu yɛ ɛsene kasabebuo nyinaa dɛ. Nti yɛbɛsrɛ na yɛn nyinaa, sisi a deɛ yɛde si yɛ, akɔyɛ sɛ yɛde, sɛdeɛ wɔkaeɛ no, yɛde primitive measures bi regu hɔ nom na yɛde astɔpe. At least ɛwɔ sɛ yɛ start firi baabi. Nti ɛno ara ne sɛ yɛ start firi saa bere no. Na mesrɛ, Nyame yɛ adom a next year kɔ no, yɛbɛfrɛ all stakeholders meeting na yɛn nyinaa in education no yɛahyia na yɛ deliberate on these issues na yɛahwɛ kwan pa a yɛbɛtumi afa so yɛastarte afiri baabi na aboa yɛn nyinaa. I believe sɛ yɛtwa berɛ kakra ma yɛn ho a, ba saa time no duru no, wobɛhu sɛ sɛ Wiɔso municipality yɛn nwomasua nsɛm no nyɛ te sɛ deɛ yɛhu no no bio. Anɔpa yi mɛda wo ase but ansa na wabɛsɔre no uh, the last time we met had to do with ɛyɛ Cocoa City. Oh, yes. Tell me about this Cocoa City. Ni ɔsom yɛ do. Cocoa City. Yeah, yeah, Cocoa City. Yes. Experience no. 2025 edition ɛbɛba so na meyɛ adom a. Ɛm sɛ yɛhyiaeɛ no yɛdi nkɔmmɔ bebree na committee no nso egu so ɛyɛ ntotoeɛ afa ho. Na the maiden one a yɛ hope sɛ Nyame de kyɛ a November yi ɛbɛba so no, yɛgu so a yɛtu ho anamon a ɛnkyɛ biara no yɛsan bɛfrɛ wɔn a wɔsɛ yɛfrɛ wɔn biara na yɛanya saa discussion no afiri hɔ. I believe sɛ eh, sɛ yɛn nyinaa yɛ de yɛn ho agye mu sɛdeɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ no no a, ɛbɛyɛ experience a nobody would wish to forget it and we know you cannot even wait to witness it again in the coming years. Nti this year no bɛyɛ maiden one ebia na anhyɛ anyɛ but I feel sɛ wohwɛ how amanfoɔ si ahwɛ interest wɔ mu no a ɛbɛyɛ mega deɛ ɛbɛsrɛ obi biara ɛnkyɛ November yɛpɛ sɛ yɛdi afahyɛ a ɛfa kokoo ho na ne nyinaa ne sɛ ɛbɛyɛ a week long program wɔn wie deɛ mehwɛ sɛ mɛpere me ho na mɛde anim aka nsɛm a ɛwɔ mu nyinaa wɔn wie a deɛ tie bia no yɛbɛnya ɛne mo bɛnya saa engagement no na yɛakyerɛ mu akyerɛ amanfoɔ ahu deɛ ɛwɔ hɔ nom a yɛpɛ sɛ yɛyɛ and sɛ we also will go far yɛbɛtɔn yɛn mansini no na yɛatɔn yɛn nyinaa yɛn ho akwanya wɔ mu biara no ɛbɛba wiɔ so ha na aboa obiara. Common fund no aba? Common fund first quarter aba a yɛgu so a ɛyɛ ntotoeɛ. Wode yɛ adwuma? Maka sɛ ɛduru ground breaking a we will do it together with, with you. Ɛnyɛ biribiara yɛyi media firi mu no deɛ yɛyɛ biara no ɛbɛ engage mu. Ne nsɛn a Eh, ma, dɛ me baa me kaeɛ, ɛnkyɛ yɛ, yɛbɛ starteɛ ayɛ saa dwumadie no, yɛyɛ yɛ revenue digitalization no, ɛyɛ adeɛ baako a ɛda m'akoma so kɛse kɛse paa. Mehu ne sɛ, sɛ yɛtumi yɛ saa adeɛ no nko ara a, ɛ, ɛ, in fact, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ adeɛ sononko a ɛde mfaso de bebree bɛbrɛ wiase so. Sɛ wotua wo toɔ na wohu sɛ ɛtoɔ na wotua no nyinaa ɛkɔ baabi faako, wobisa ho asɛm a, wonni problem. Na yɛsoma obi ma akɔgye sika aba, ɛsɛ akwadaa deɛ wosoma no a, ɔnam mu deɛ ɛtɔ wo ba, wo tiri mu deɛ ntɔ. Because amanfoɔ no a yɛsoma wɔn no bebree naa bɔtɔ no ato atete. Nti wobɛkɔ bɛba no na bebree afiri agu na aka bɛ kwansi bi. Wobɛyɛ no dɛn? Woasoma no. Nti deɛ ɛbɛfiri mu bɛba biara no, wagye ato mu saa. Nti yɛn nyinaa yɛn support. Maka sɛ yɛwie MOU no a, wɔn de MOU no aba. Ɛyɛ B systems ɛna ɛpɛ sɛ wɔn di saa adwuma no. Wɔn abɛyɛ wɔn presentation. Eh, last week wɔn de MOU no asɛnde me mail a yɛgu so a yɛ study. Yɛwie ne nyinaa gye to mu yɛ sign wie a, yes, from wei no bɛɛ in 2 weeks time wɔn bɛba grounds na yɛabɛgye data no nyinaa na yɛayɛ input yɛ biribiara revenue bi a ɛba assembly biara will be digitalized ɛmfa obiara nsam. The last time mebisa wo question bi but ɛm sɛ menyaa no yie still. Okay. Na ɛnɛ manya wei deɛ ma memmisa wo because ade wei yɛ kura me Okay. ɛyɛ Sahwiɔso Municipal Assembly Yeah. 2025 mid-year supplementary budget. Yeah. Good. Within this budget no, mahwɛ mu ara kɔ akɔsi tire menhu anything about road Road, yes. ɛwɔ mu. Yes. What is the problem? Ɛma no nyɛ ɔnwanwa. Deɛ teɛ ne sɛ roads yɛwɔ highways authority yɛwɔ urban roads ɛna yɛwɔ feeder roads. Correct. Ne nyinaa saa tire ne nyinaa yɛwɔ bi wɔ ha. Ne nyinaa bi wɔ ha good. Okay. Wɔn nso ɛyɛ buddies a wɔn ankasa ɛwɔ wɔn budget a wɔn de because wɔn adwuma nyinaa ɛyɛ road. a aban atwa sika ma ɔmo na yɛde bɔ road ho ban. Yes, saa three department ne nyinaa, Highways Authority, Urban Roads ɛne Feeder Roads ne nyinaa, aban ɛmɔ ɔmo sika sɛ yɛmfa mmɔ road no ho ban anaasɛ yɛmfa mmɔ ho bra. Nti no aban mfa sika mma assembly bio sɛ yɛmfa mmɔ. That notwithstanding, yɛsan so ɛwɔ DRIP, ɛyɛ District Road Improvement Program, ɛwɔ machines ɛwɔ hɔnom a aban nso de ho sika ɛbɛba, ɛyɛ separate, ɛnka Common Fund ho. Ɛno nso yɛde aboa na roads na ɛwɔ wɔ nkuraseɛ ɛfom kwan mu deɛ no ne nso so yɛde aboa ayɛ so adwuma. Nti Common Fund ne ho korɔde deɛ has nothing to do with the road? No. Nti with the road no, Yes. wɔn a wɔn yɛ responsible now that we have to talk to ɛyɛ the highways, the highways, the urban roads and then the feeder roads. But then the assembly has the oversight responsibility, so obɛhwɛ sɛ saa nnwuma wei nyinaa obiara ɛbɛyɛ n'adwuma. So what are you doing about our roads a ɛnyɛ na ɛwɔ Nti wɔ ha no? Mebaeɛ ma engage highways on more than three occasions a ɔmo nso ɔmo amamate ɔmo nnwuma na ɔmo yɛ no ase. In fact, urban roads nso ma Because hyia ɔmo. Baabi a wodi wo birthday na akɔkɔ tii mu no, sɛ still Still. ɛnyɛ hwee o. Ɔmo by nnura me ne urban roads engineer koraa ɛkasaeɛ a ɔmo gu so a ɔmo yɛ patching ɔmo ɛwɔ ɛkwan yi so. Ɛhɔ wohwɛ saa stretch na wofa hɔ a ɛnkyɛ, menim sɛ wofa hɔ akyɛ Mpatwa kakra mi deɛ tie a paa. ɔmo aclear ano no a aka sɛ ɔmo bɛyɛ desilting. In fact, nnura ɔmo maame te aseɛ sɛ next week ɔmo bɛyɛ saa desilting no nyinaa afiri hɔ na nsuo no tɔ a. But ɔmo maame hu sɛ problem na ɛwɔ hɔ no is not only about desilting. Drains no, ɛwɔ sɛ yɛ rear reconstruction na sɛ yɛpagya mu kakra sɛnɛ ɛbɛyɛ a silt no ɛmɛ ɛmɛ ɛnsan ɛmɛ egu mu bio na aboa ma nsuo no atumi afa mu. But there have been some sort of construction, private individuals bi mu ayɛ construction bi mu wɔ hɔnom a mɛ sɛ wɔn hwɛ na advice bi a ɛwɔ mu bia no, wɔn fa mmerɛ mi na yɛntu ho anamɔ. If the need be sɛ private person bi adwuma ɔyɛ ɛ inconvenience, ɛde ɔhaw ɛbrɛ yɛn na as soon as possible no, we will deal with it. Yɛn tena ma bakonfoɔ bi adwuma ɔyɛ no, fine, woyɛ adwuma afa amanfoɔ adwuma aboa yɛn deɛ, but biribi a yɛ biara no, me deɛ ameka sɛ yɛ biribi private work bi a, yɛn seek for advice, yɛn pɛ expert advice ansa yɛtu ho anamɔ. Ɛma ne nkɔba sɛ wɔbɛyɛ biribi awie no, ɛsɛ yɛn nikwa sɛ ɔyɛ ne se yi, yɛn mu ngu yɛn sɛ no wɔ ha na no nso didi foforɔ ne ɔha foforɔ aba. But then sɛ wayɛ awie a, we will advise you, then the right thing must be done. Ɛno deɛ yɛn compromise on regardless. Yɛbɛhwɛ sɛ deɛ wɔsɛ de adeɛ to na ɛde nfa so de ɛboa yɛn nyinaa no, it's a collective good ɛna yɛn nyinaa yɛpɛ, ɛnyɛ individual. Nti yɛnhwɛ na ɔmo a ɔmo biribiara Nyankopɔn ato ɔmo sɛ ɔmo yɛ nnwuma no, sɛ edu dwuma biara, yɛnkɔ assembly, yɛmmɔ ɔmo amaneɛ biribi si na bɛsɛ meyɛ wowɔ hɔ a ne yɛafrɛ mede dwuma ha sɛ wɔn abɛkye me ɛna EPA foɔ ab si menkɔ yɛ ade meɛ mɛkye wansa. Seek for advice. Ɛda na wosi kura na pɛ permit na daakye asɛm ba ho a, wonya tumi krataa gyina so aka w'asɛm. Ɛmo nyinaa ɛho hia. Ɛde kwan sɛ yɛde mmara hyɛ yɛn nsam ɛyɛ deɛ yɛpɛ, but ne nua deɛ ɛwɔ mu ne sɛ bebree naa nhyɛra nyɛ aware. So a constant anaasɛ continuous education no ɛna ɛwɔ sɛ yɛkɔ so na ɛdeɛ yɛyɛ sɛnɛ ɛbɛyɛ amanfoɔ bɛte nneɛma bebree ase na yɛyɛ yɛ adwuma no mu a, yɛtumi agye ho tumi ansa ayɛ so. Ɛkwan no deɛ, let me say ha saa stretch no in particular, wɔn gu so a wɔn yɛ ɛno a Gabian Hospital hɔ koraa no, emergency hɔ anim hɔ no, meka kyerɛ wɔn sɛ wɔn fɔ wɔn ani nkɔhwɛ na emergency anim hɔ no hia emergency attention. Nti ɔ assure me sɛ na anɔpa no wɔn kɔ ha akɔhwɛ. So I want to believe say gradually yɛsɛ wobɔ adwe wɔn nsa ma koraa woyi ne mako mako, yɛbɛyɛ adwuma no kakra. Because regional capital, municipal oh, capital. Yes, ehia more attention. Ehia more attention. But then wei mu nyinaa me de mi hu sɛ akɔyɛ stop gap measure. Ɛwɔ sɛ yɛnya comprehensive plan maybe into the foreseeable future, bɛyɛ 5, 50 years to come no, sɛnea ɛpɛ sɛ ehu sɛ hwee so saa nkɔmɔdie nyinaa nso ɛbɛba so at a good time na yɛn nyinaa hwɛ yɛ market yi si a wohwɛ a pressure wɔ hɔ no. Me sɛ me haha mi ni nkan edu bɛ next 15, 20 years no, yɛn kɔ hɔ. Even sisi akora, yɛn kɔ hɔ. Nti the other time ehia another planning na yɛpɛ expansion anasɛ ebi asɛ asase foforɔ na yɛbɛpɛ kora develop bibi a yɛnyɛ mfantoɔ so. The other adwuma time bebree wɔ hɔ. With regards to market no, mene wo di nkɔmmɔ about the Wiawso market. Yes. Asaman Akalo mu ha sei. We all know about that market. That market necessitated this big market a yɛwɔ no hɔ sisi yɛ. Nti yɛhwɛ ma ɛno no agu a ɛnyɛ hwee, because when you go there, ayɛ sɛ sɛbi wakɔ musie. Ah, me nua, sɛ de meka mɔfrɛ me ka saa asɛm wei woto wɔ Ghana hanom a Ɛyɛ mmeammea bebree wɔ hɔ. Wokɔ even mpaboa saa ebi wɔ hɔ. Wɔasi market a wokɔhu a ɛbɛ wa ɛbɛyɛ wɔn nwanwa. Can't we Esi do hɔ. same here? Esi market no si hɔ but it appears sɛ ayɛ ayɛ white elephant. Anytime bi a woyɛ project biara no, nti na yɛ yɛka biribi visibility studies no. Yɛnyɛ survey na yɛnhwɛ. Sisi a no yɛ ɔso ɛbɛ sɛ dwena ase yɛbɛ sɛ yɛyɛ eh, daily market. Yɛgu so a yɛyɛ survey ahwɛ. Indeed nkurɔfoɔ no wɔpɛ anaasɛ ɛte sɛn. How well are they willing to receive that? Ɛnyɛ sɛ woka wodwen ho sɛ mepɛ sɛ meyɛ wei nti no na wasɔre akɔ akɔyɛ. Nkurɔfoɔ no a woyɛ ama wɔn no, wɔpɛ. Wɔayɛ ahoboa sɛ wɔbɛgye saa adeɛ no atom saa bere yi anaa? Tie firi wɔn hɔ ansa wotu saa anamɔn no. So you also market, back to it. Yɛpɛ sɛ yɛyɛ ho adwuma a, gye sɛ yɛbusa amanfoɔ no sɛ wɔn ayɛ ready sɛ wɔn bɛyɛ Willing wɔn bɛdi deɛ dwa wɔn wɔ yɛ hɔ. willing. Based on what? Based on the questions a yɛbisa wɔn, wɔn yɛ willing. Okay, so it should be verifiable. Na ehu sɛ nkurɔfoɔ sɛ na ebusa wɔn dodoɔ sɛ na ebusa wɔn sɛ wɔn pɛ yɛ ɔso market no, wɔn agye atum. Dodoɔ sɛ wɔn nam sɛ wɔn mpɛ. Na nkɔyɛ sɛ, oh, ebi a obi out of But my a emotions. market which gave birth to the bigger market, I'm not other sure say because we want it. Things can because never even we are here. If you want to even prepare even tomatoes. tomatoes now, the better one kind kakra bi Kakra kra. bi, Ebi anɔpa bi wopɛ sɛ wɔyɛ biribi kakra bi na you have to descend. Me condemn me dispute wo deɛ ɔka no. But ne nyinaa come back to the same thing sɛ wopɛ na hɔ na wokɔtɔ a, hɔ na ɛte hɔ nom a wɔtɔn ama wo. Because ɛhɔ no nyɛ. That is why Well, we have no people that, there. I don't think if so nti na mɛka sɛ ɛyɛ survey no, ɛyɛ saa research na wo nyinaa bɛba mu amanfoɔ fi sɛ So until the research is done, no. I don't think you can just jump into it and do it. Because it's kind of invest. Nobody invest just for the sake of investing. You invest with a reason. And I'm not rubbishing anything you Oh, are no, saying. no, I It's very haven't said that. important. But the questions I'm also asking now, eh, idea and so here and also also yɛbusa na yɛdi saa adwuma no ansa yɛ invest into. Investment no is not a problem. We could even get a private person to invest there. But private person be invest here, we invest with the yes, with the motive so be gaining Ɔbɛ something. recoup ne ɔre. Nti wonya saa deɛ wo na de kɔmmɔ obi sɛ kyɛle adwuma bi sei nhyɛ so ate aseɛ. At the end of the day, nipa ne invest, onim sɛ o anyɛ hwɛ koraa wobɛ recoup ne sika anya biribi kakra wɔ ho na aboa. So yɛbɛhwɛ na na meka yɛ no, adwuma no dɔɔso, wontumi nyɛ no nyinaa at a time. Gradually, I believe sɛ we will make a headway. Good. Anɔpa, yɛda ase. Meda ase, meda ase, me nua. Na ansa na no wei deɛ wobɛka sɛ ɛyɛ announcement. In fact, deɛ Wood Village no so ma meka kakra nso Ɛne mɛba so. wankasa waka announcement deɛ wowie a For our information, yɛn nyinaa nim sɛ ɛnɛ 15 August, ɛnɛ na torɔmhyɛn kɛseɛ a ɔtɔ ɔman Ghana last week yi, ɛnɛ ɛna nkɛtɔ mu nyinaa akyi. Nti kɔ yɛn nkotodwe no mu a na yɛbɔ mpaeɛ deɛ tie bia no, Nyame sɛ deɛ ɛbɛsi bia ɛna n'ase, yɛbɛda n'ase deɛ na ɔnkɔ so mfɔ mu kra nsi yie ma yɛn na deɛ asi no ma ebio nsi ɔman Ghana mu bio. Na masrɛ sɛ ɛnɛ atwa mu a, mede science ne deɛ mehu no, the fight against illegal mining will be something else. Sɛ yɛnim yɛn nuanom bi a wɔyɛ saa illegal mining no a, yɛkɛ sɛ wɔatu kwan akɔ amanfoɔ nkuro so a wɔkɔyɛ bi a, yɛmfrɛ wɔn, wɔn mmerɛ fie, wɔn nyae. Enough is enough. Deɛ ɛbobɔ ba no deɛ meme te no ɛnyɛ te sɛ deɛ yɛhunu no, and the war na yɛwɔgyi against illegal mining no has never happened in this country. I can say that for the fact. Nti mesrɛ sɛ munim obi, wo nua bi, obusuani bi ɛyɛ bi ɛwɔ baabi a wɔyɛ bi a, tu no fo, ka kyerɛ no wɔmmrɛ fie ne yia. After then no deɛ, I cannot guarantee what will happen. Ɛbɛyɛ ruthless. The fight. Ɛbɛyɛ ruthless. The fight against Relentless. illegal mining. Deɛ mɛtumi aka no, nti mɛsrɛ sɛhwifoɔ yi, yɔsofoɔ yi, sɛ siele ma bie wɔbusuani yɛ bie, wɔyɛ galamsey ni bi a, frɛ kyɛ ɔbrɛ wuro ɔte pa a bɛka kyɛ ayɛ bi a yɛkyi bɛka kyɛ ebi a bɛtoa so. We are appealing to everybody. You have a relative, a friend, a colleague who meddles in galamsey or illegal mining, call the fellow to come back home. Enough is enough. Ebɛsrɛ. Menkyerɛkyerɛ mu bio, menka ɛho asɛm bio. Yɛn nyinaa nim sɛ adeɛ a ɛyɛ illegal deɛ, ɛyɛ illegal. Deɛ asie no yɛ more than enough. Yɛwɔ ha 2017, Masɔ Mahama, Major Mahama, sogyani a aberanteɛ a anka ɔbɛsom ɔman yi paa, ɔdi bɔne biara, illegal money nti, yɛde ne nkwa twaa so. Ɛno ntumi ansolve problem no. A week, I think a day before yesterday, nipa 8, galamsey ho anamontuo yi ara, yɛnka bi anhyɛ mu. Ɔmo anka mo hwɛ abusua, ɔmo som ɔman, ɔmo nyinaa perish once. Simple saa. Dr. Mane Boama, before he died on that morning, we had a chat. Wɔyɛ platform bi wɔ hɔ a ɔupdate yɛn. Nobody tɔfi no, wonim baabi efiri. Na saa deɛ ɛkɔ so nyinaa, nnuane a yɛdua nyinaa afɛte. Obiara nyɛ safe, ɛka galamsey nka sɛ wonyɛ bi. Obiara ne hɔ a wɔyɛ safe ɛwɔ ho. Mɔmma yɛnka ne sɛ na esi teɛ. Na mehu sɛ ɛnyɛ ɛkɔm na ɛde obiara. Yɛnyɛ search, yɛnhwɛ ɔmo a ɔmo finance galamsey no, ɔmo a ɔmo yɛ no. Kɔhwɛ deɛ ɔmo de galamsey sika ayɛ. Nti sɛ ɛkɔm na ɛde ɔmo a, sanka wɔn sɛ ɔmo gyae. Nti deɛ nti na still na ɔmo gu so ɔmo yɛ. Yɛma yɛn ani na hɔ. Na ma ne maka, wonim obi a ɔyɛ bi a, kasa kyerɛ no, ɔmmra fie. Meda ase, me nua. Honorable, yɛn nso da ase. Ɔpanin a ne ne di nkɔmmɔ anɔpɛ yi yɛ Honorable Dominic Gyesi. Ɔno yɛ MCE Sefwi Municipality. Na n'asɛm a ɔkatwa atoɔ ama me ankasa nso maboto kakra. Ɔsɛ wonim obi a, wo nua bi a, wo yɔnko bi a na wadamfo bi a ɔyɛ illegal miner na galamsey a, frɛ ne sɛ ɔmmra fie na ɛfiri ɛnnɛ ɛkorɔ, the fight against illegal mining no ɔyusu the maame nyina ha na menane me ho bra. Mystical Wonders, Prince Kwesi Ampɔnsa ansoro agya, meda wɔn ase. Aseda no bi nso nkɔ ɛma ɛyɛ Honorable Sanope ɔbaeɛ. Yɛgyina ha, yɛba sisi a. Liberty FM. Fpac yɛ duro pa a ano ɛnam a ɛsɛ tipayɛ, flu, cold ne kata ho yaw. Fpac tutu yaw a ɛfiri mene kuro a aborɔfo frɛ no sore throat no. Fpac dwodwo honam mu yaw nso. Na sɛ woyɛ adwumaden nso na wo ho tutu wo a, Fpac ma wo ho dwo wo fam. Saa ara na wɔn a ɛpɛ sports, akansi ahoroɔ ne mmirikatu nso no, sɛ wɔn honamdua no yɛ wɔyɛ a, Fpac wurawura wɔn apɔw mu koma yaw no yɛ dini. Fpac kutia feverishness. Fpac dwodwo ahoɔhye a ɛbata fever ne malaria ho no. Saa nso na Fpac ɛkotia sasaborɔ mu yaw na wo honam ayɛ bosaa no. Fpac so ma wo ho sɛpɛw. Wobɛnya Fpac wɔ pharmacy shops ɛne chemical seller shops ahodoɔ wɔ ɔman yi mu baabiara. Fpac yɛ abusua duro ma wɔn a wɔadi mfeɛ 16 ne akyire, asthma ne ulcer ayarefoɔ, apemfoɔ ne mmaa a wɔma wɔn anufoɔ deɛ, ɛnsɛ sɛ wɔfa Fpac. Sɛ wofa Fpac nanu na wo ho antɔ wo a, kɔhu doctor. Fpac blows your pain away. Amanfoɔ, sɛnea ɛbɛyɛ a yɛfuom ne yɛkɔyɛ bɛgyina na ewiem nsakraeɛ nsonsoaso no aprase nti, ɛna GCFRP ɛne Red Plus de Enable dwumadie yi abrɛ mo. Titiriw ɛmaa wɔn a sɛbe wɔadi dɛm, mmɛbunu ɛne tukɔtenafoɔ no, mekyerɛ migrant, ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛde yɛn ho hyɛ na yɛduadua nnua na yɛbɔ yɛ kwaeɛ ho ban nya so mfasoɔ. Nti mese obi anua bi nniyɛ ya, obi anua bi, yɛmmɔ yɛ kwaeɛ ho ban, ɛno na de sika bɛba. Obi anua bi, yɛbɛnya carbon credit. Mmɔfra nya bi, mmɛbunu nya bi, ɛmɛ nya bi, na wɔwɔ so nya bi o, na ɔmo wɔ mo wɔ sintɔ so, obi anya bi. The Enable Initiative is proudly sponsored by GCFRP and Red Plus. Meba Junior, menworo wo ho, menworo wo ho, mabra wo ho pɛn. Ei, na w'ani na agye a wogye wo ba gorɔ saa no. Na ade a Onyame nam Dɔkta Amoa a ɔwɔ Pers Knowledge Natural Health Care so ayɛ, ɛno na de m'anigye sɛɛ yi o. Pers Care awoɔ ho nsɛm deɛ, ɔte ne tɛ sɛ wo kaseɛ mu abuo, wo prostate ayɛ kɛse ama ɔnya dwonso mu amanehunu anaa mpa so mmerɛwyɔ. Sɛ yɛ stroke, diabetes, hepatitis B, pressure, sisi yadeɛ, afikyikurom amanehunu, ɛnam yade hodoɔ ɛne yadeɛ biara wɔ sa. Ne sɛ hɔ ara na mede oluman ɛne oledi kɔ check up o. Ɔwɔ mfidie paa. Meyere n'adom akyerɛkuo nie na nsɛm mi double double no, wohu ne sɛn? Ei, agorɔ hene. Ɔbaa a wopɛ sɛ wo hips anaasɛ wo to ɛyɛ akɛseɛ, yɛyɛ ho adwuma. Saa nso ɛna sɛ stretch marks agye wo wedeɛ abɔ so a, ɛno nso yɛyi firi hɔ. Barima a wo bɛrima sua na apɛ sɛ wopagya mu no, bra, yɛbɛpagya mu ama wo. Wobɛhu Pers Care ɛwɔ Accra, La Paz, Nyamekyɛ Junction. Yɛwɔ Crown Prince School no akyi hɔ a. Kumase. Kumasi, G Runabout, Medilab akyi hɔ pɛɛ, baabi ani ɛdɛɛ Sahwiman Rural Bank wɔ mu no. Sahwi-Yɔɔso, Mpomam, yɛne Church of Pentecost na ɛdi nhwɛanimu. Tarkwa, Roman Stores, opposite Zenith Bank. Sunyani, Wofiri Kumasi rekɔ Cocoa House a, Rex, yɛne Total Filling Station no na ɛdi nhwɛanimu. Frɛ Pɛskɛ wɔ 055 773 8555. Pɛskɛ, quality hair. Me wura, sesei deɛ mentumi bio. Afei deɛ, amee me. Ɛdan baako a yɛbɛhan yɛ. Ɛna sei, ɔkyena sei. Sesei deɛ mentumi bio. Deɛ ɔbɛyɛ biara, ɛnyɛ fie wura yi fɛ. Ba yɛpa wɔ pampam no na den hyɛ a ne yɛhyɛ wo na sɛ fiewura anyɛ wo sei a ɛmma wo tirim sɛ wobɛsi dan na fiewura bi teetee wo a Comfort Ata 68 Enterprise anaasɛ Mafia Bus Store se ɔbɛma wo nneɔma a wode bɛsi wo fie na wo so wonya baabi de wo ti ato na mpanimfoɔ se sɛ wonya baabi de wo ti to a na abrabɔ no ano no Comfort Ata 68 Enterprise anaasɛ Mafia Bus Store tɔn adansie ho nneɔma no nyinaa bi ahyɛseɛ kɔsi awiei bi te sɛ cement, iron rods, wheelbarrow, pickaxe, shovel, hammer, carpenterfoɔ so yɛnyi mu ma yɛwɔ foreign plywood a wobɛtumi de ayɛ wo kitchen cabinet, wardrobe, ɛne ɛwɔ design plywood a wobɛtumi de ayɛ wo ceiling na ɛfɛ sɛ na sɛ wobɔ wo POP ne wie a plywood yɛde bɛma wo ɛde ahyɛ wo TV n'akyi. Ebi wɔ hɔ stickers, design biara bi, leather ɛne material papa a yɛde yɛ nkonnwa, ɛsan de yɛ mpa, leather, yɛde leather pragea nkonnwa ɛne car so deɛ glue, yɛwɔ 99 ɛna top band. Carpenterfoɔ so mu tools no nyinaa bi wɔ hɔ ɛne deɛ mode yɛ adwuma. Yɛsan wɔ paint ne ahodoɔ no nyinaa bi te sɛ home paint, DTM paint, flamingo oil paint ɛna local paint. Foreign paint nso wɔ hɔ no so colour a wopɛ no nea mɛse deɛ ma wɔn a spray car so yɛde mu paint no bi aba. Yɛwɔ super shine, hardener, clear ɛne deɛ keka ho. Wotumi de spray funu adaka nyina na sɛ wosi wo dan no wie a yɛma wo nkyɛnse papapa a wode bɛbɔ wo dan no so. Sɛ wɔ mosquito net, black and blue, wire mesh, padlock, alarm deɛ ɛna high security. Na sɛ da wo fie a wo ne akorɔmfoɔ to nkwanta mobile Comfort Ata 68 Enterprise anaasɛ Mafia Bus Store ama ma si me fie na asedanka me fie wura wɔteetee me sɛ nka nyɛ ɔno a nka ma nkyina nkɔhwehwɛ Comfort Ata 68 Enterprise anaasɛ Mafia Bus Store ɛwɔ sɛ hwedwena ase Nana Dick filling station hɔ a frɛ manager Nana Apia ɛwɔ saa ahomatorofo wei so 0541 087624. Afi wei Mafia Bus Store nti tenant bia bɛsi ne fie. Liberty FM, the giant of the West. Anapa yi ɛberɛ no aso yɛde agodie mu nsɛm ɛde ɛberɛ Dr. Dawood ɛwɔ ha na anapa yi memfa aseda fama Dawood Herbal Products. Wɔn ɛde ɛyɛ nnuro nwaso ɛde aba edwa so. Yɛwɔ Dawood 360, ɛno ɛna yɛde tu ɛyɛ sisi yareɛ ɛne rheumatism ase. Saa nso so ɛna nea ɔno no joint pains, general bodily pains, rheumatism ne waist pains no yɛde ɛyɛ Dawood ointment ɛɛtu aseɛ. Na ebom nea n'anum ato a ɔntumi ne die, malaria, ulcer, wɔn mo nyinaa ɛha no, mɛkamfo ɛyɛ Dawood herbal mixture ɛde ama no. Nnuro yi abu so ɛwɔ bea a yɛtɔn aduro biara na mmom dodoɔ na wɔpɛ atu wobɛtumi afrɛ Dawood Herbal Center fo ɛwɔ 0244 88 6437, 0244 88 so no ɛyɛ 5437. Ei, mystical ade wei bi ka se yɛ no foforɔ 0201 681717. Wei nyinaa no ɛfiri ɛyɛ Dawood Herbal Hospital a ɛwɔ asan so ɛna ɔmo ɛde nnuro nwaso yi nyinaa ɛde ɛba edwa so. Dawood ɛwɔ ha, ɔno no ɛyɛ Dr. Dawood, dodoɔ na ɛfrɛ no Professor, ɛna mewɔ Bugatti. Bugatti makye. Ɔpanin kɛseɛ, mepɔ akyɛw, megye wo so. Napo. Ɔkɛseɛ no adom, mepɔ akyɛw ne die mu ahoɔden wɔ hɔ paa kakrakra. Agya ti na ɛmeɛ kakra nanso kakrakra ma n'akyi. Wotie bɛɛ boss, metie paa me kakra. Bɛɛ boss, mesrɛ ma memfa akɔnya kɛseɛ yi so na mena wase paa. Ɔpanin bi ne madi nkɔmmɔ nnora na Nyame anim kɔ nie. Boss, adwuma a ɔyɛ n'ano ɛden. Yɛda Awurade ase. Adwuma a ɔyɛ n'ano ɛden. Sɛ wo so woka ho bi, yɛn nyinaa na yɛyɛ. Sɛnea osi kyerɛ nsɛm mu no, gab no mu wa. Yɛn nyinaa na yɛyɛ. Gab no mu wa paa. Yɛn nyinaa na yɛyɛ. Ti anɔpa yi deɛ. Obiara deɛ a ɔyɛ nkakra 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 na ma ɛyɛ the morning show no ɛyɛ morning show. Ade Nti yɛn baako, nyinaa yes. yɛn nyinaa yɛafa mu deɛ na yɛyɛ. Nti ɛyɛ nyinaa na aseda ɛfata yɛn. Ade baako yɛ me dɛ so wankasa wɔn gye wankasa ntom I like ohun ne sɛ yɛn nyinaa na sɛ Ɛna sɛ teamwork. yɛn nyinaa na yɛyɛ. Ɔyɛ adeɛ. Since a nipa no sɛ me osi meyɛ ka m'afa asɛm mu no. deɛ. Wo yɛ afa mu deɛ Dawood yɛ ne deɛ ADB sɛ ɛhyɛ hɔ nso ɔno nso yɛ ne deɛ. Ɔtoto ne nsa baa kakra. Wɔn yɛ obiara yɛ ne deɛ nti yɛn nyinaa na yɛaka bɔ nti aseda no nkɔma the morning show team. Gye sɛ me deɛ meyɛ figure head mo na mo hyehyɛ nneɛma no na mema lead. Yɛkɔ yɛn anim. That's it. Good. Nti sɛ sɛnea esi kɔ no wɔsi yɛn kɔ ne se yɛ a. Yɛda no ase. Non stop. Yɛda no ase. Wɔsi very soon biribi abɛn fine. Amen. Prof prof. Boss player. Hey, prof prof. Alejandro di Camavinga la di Bonzoa. Dabi, ɛnɛ ka ka bonjour mu. This one, Aka ka bonjour mu. Bonjour ni ɛkɔ yɛ This one is not French o. Na yɛ dɛ. Alejandro de sɛ mi sɛ ɛyɛ. Alejandro Alejandro yɛ Mexican fo ne kasa Alejandro yes. So I'm speaking. Ba bonsoir na French. Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir de ne de dabi. Eh what de de fa wo ye de Bugatti be che wo. E de ba che me. Wo be ma ye Musa Paradisi aka. E de ba che me Musa fa. Wo se akwa ko fa Alejandro wa wa. Wo se akwa ko fa bonsoir. E de bonsoir de akwa ko so Alejandro so. Na wakye. O me nkyɛ o. Bugatti na kyɛ o. Kata me ebi de kɔ dada ebi de anfa. Akowia yɛ. Akowia yɛ. Boss prayer. Yes sir. Who said me first time a mebe hyia ɔno bɛ ɛɛ ɛyɛ dɔmi jɛsi ni. Oh okay. Me hyia ne da. Ɛɛ bɛ so ɛnna yɛ mi second time. Oh okay. Nice gentleman. Sure sure. Wakasa yie. Na yɛbɛsrɛ community sɛ ɔmo ntaa n'akyi. Oh, ɔmo nyɛ dɛ sɛdeɛ sɛdeɛ woyɛ dwumadi yi a yɛ support wo yi wahu yɛ a yɛdi w'akyi kamakama prof yɛsei na yɛyɛ na the end of the day the morning show no ayɛ big no yɛ support wo eti kuro no nso no obiara support hɔ honorable Dominic Jesse na wɔnya big hands mfa mfiri Honourable Kofi Afo Bɛntɛ hɔ. Boss mepaakyɛ so ate na meka no ase. Because in between them no, sɛ wonya that, that collaboration ɛyɛ yes collabo no wɔn eh, collabo no yes in between the mce yes ɛne mp no so wɔn mmienu so wɔn ka so wɔn ka bom so wɔn yɛ adwuma a ɛde mpuntu bɛba ɛde mpuntu bɛba ade baako yɛ mi fɛ power kɔntɔmla yɛ ɛyɛ ɔnabo pae ɔsonko a ammonia ɛne ammonia ayɛ sɛ obi na akyiri ba sɛ ɛnɛ sɛ woyɛ interview na sɛ ammonia fra a asɛm a ɛyɛ wɔn apae so nko a ɛka no ɛne ammonia di ne si so pɛpɛpɛpɛpɛ akwa remember sɛ last na woyɛ interview bi na woyɛ ɛyɛ wɔn abo ba ha wɔn apae so nko aba ha ɛna dɔmgyasi ɛyɛ ammonia frɛyɛ ɔfrɛyɛ no tumi sɛ yes nsɛm a na wɔn abo no ɛka no wɔn nso ba wɔn nso de same ti de bɛyɛ de ɛbɛtoa so eti wɔn ma saa nyɛ adwuma wɔ ɛwɔ ɛwɔ sɛwi wɔ so anom na yɛn support this gentleman na adwuma no ɔbɛyɛ yɛ ne yie paa yɛn nyinaa bɛ support no. Yɛ brɛ no nti ma memfa mo nsi na ɛyɛ interview baako oh, okay. Ebisa wɔ akyire. 8:45 nti ma mengya mu. Ɔbɛ 8:45 8:45 Ɛbi ɛbɛ no ɛbɛ 9:45 Dabi 8:45 15 no ɛtɔ de bi a wobɛtena ayɛ de 30 minutes na neɛ neɛ yɛ sɛ menkasa ɛnɛ deɛ mewɔ 8:45 interview neɛ neɛ wusu na sɛ abɔ 8 abɔ 8 nti wo kasa yɛ ka wo mfiri aseɛ 8:37 ɛɛ 8:45 na nuru aka bɛyɛ 7 minutes ɛnɛ mɛfa mo time no mɛfa mo time no bi nti 8:45 yɛnkɔ mi pakyɛw yɛnkɔ alright abusuafoɔ eti yɛmfa akudeɛ mu nsɛm kakra ɛmfa mmra ɛnɛ nɔpa yi na yɛnkɔ anim ɛnɛ ɛyɛ Friday eti na adagye ne pɔ so koraa na ɛnɛ Premier League no nso ɛhyɛ aseɛ kama na nneɛma nso ate awie pɛn nti Premier League no hyɛ aseɛ no san so La Liga nso ɛhyɛ aseɛ eti football is back ATP mepatwa yɛn hyɛ aseɛ sɛnsɛ nɛ adagye ne pɔ so koraa ɛnɛ ano ayɛ den Ɛno ayɛ hye. Enti mepatwa fa baako no ma meɛ na yɛnkɔ mu saa. Nti sɛdeɛ ɛse teɛ Premier League no ɛna ɛda Facebook no so no. Enti ɛne deɛ na ɛyɛ football na sɛ Premier League no is back again. Ɛyɛ 2025 a 2026 no yɛhyɛ aseɛ na nneɛma nso atumi kama. Mepatwa fa fixtures no ma me na yɛntwe ɛyɛ games ɛnɛ yɛhyɛ aseɛ ɛnso hɔ na ɛne sɛ yi ɛna ɛse teɛ. Ɛyɛ team a yɛfrɛ Liverpool team no, wɔn te league no ano, enti wɔn ɛne team a yɛfrɛ Bournemouth ɛna tie pɛhyia. Ɛyɛ 8 pm ɛna this particular game ɛne ebi timi ato twa ɛna mete wɔn asɛm ɛnso tem a ɛwɔ dwumadie so. Nyame yɛ ntoma wɔkyerɛ ɛyɛ Saturday, wɔkyerɛ ɛbɛnya Aston Villa wɔn Newcastle United ɛte pepani. Saa game ɛyɛ 12:30 ɛna ɛbɛtumi nso aba so. Yɛbɛnya Brighton Hove Albion wɔn ne Fulham nso te pepani. Yɛbɛnya Nottingham Forest a wɔn ne Brentford nso te pe yɛn ntam so. Yɛbɛnya Sunderland a wɔn ne ti fɛ West Ham United nso te pepani. Wɔkyerɛ Nyame yɛ toma Tottenham ɛbɛhyia ti fɛ Burnley. Yɛbɛnya Wolves wɔn ne Man City. Wei ɛyɛ games a Nyame yɛ toma wɔkyerɛ Saturday bɛtumi yɛn totwa. Yɛnkɔ Sunday, yɛbɛyɛ to almighty Chelsea, yɛbɛgyina Stamford Bridge. Wɔkyena yɛmfa Crystal Palace foɔ ho ntɔ mo koraa. Ɛyɛ 2 pm ɛna saa game no ɛnso ɛbɛtumi ahyɛ aseɛ. Na big game of the week no ɛyɛ Manchester United wɔn hyɛ team a yɛfɛ Arsenal na wɔn tɛ bɔ. Nyame yɛ atum a wɔkyerɛ ɛyɛ 4:30 ɛna taa particular game no ɛnso ɛbɛtumi atotwa. On Monday yɛbɛgye Leeds United wɔn team a yɛfɛ Everton na wɔn nso ɛtɛ bɔ ne. Eti Premier League no 2025 a 2026 no match day one ɛna mete wɔn asɛm ɛnso de atotwa ɛwɔ dwumadie so. Mepatɔ fa paako ma mi na yɛntwe La Liga. Ɛna La Liga games no kyɛ sɛ wɔn nso ɛhyɛ ase nnɛ. Ɛnɛ two games ɛna ɛbɛtɔ twa. Yɛbɛnya team a yɛfɛ Girona wɔn ne mpɔ bɔkɔ a yɛfɛ Rayo Vallecano ɛnso te pepani. Ɛyɛ 6 pm ɛna that particular game ɛnɛ ɛbɛtumi ato twa. Yɛbɛnya Villarreal wɔn ne Real Oviedo ɛnso te pepani. Ɛno nso ɛyɛ 8:30 ɛna saa game nso bɛtumi ato twa. Nyame yɛ dom a wɔkyerɛ ɛyɛ Saturday, yɛbɛnya Deportivo Alaves wɔn ne Levante ɛte pepani. Yɛbɛnya Real Mallorca wɔn ne FC Barcelona ɛte pepɔ. Nyame yɛ team a Barca supporters, mo nhyɛ no nso sɛ mo first game of the season ɛyɛ 6, ɛyɛ 8:30 ɛna saa game nso bɛtumi ato twa. Nyame yɛ dom a ɛyɛ wɔkyerɛ Saturday. Na yɛbɛnya Valencia wɔn ne Real Sociedad ɛnso te pepɔne. Wei ɛyɛ games a ɛnɛ ɛbɛtumi atotwa. Ɛne Nyame yɛ adom a wɔkyerɛ ɛntotwa na mete wɔ asɛm no ɛnso tɛm a ɛwɔ dwumadie so ɛnɛ anɔpa yi. Mepatɔ yɛnkɔ fa sɔre baako, mmienu, mmiɛnsa ma me na memfa nsesa sɛ nnɛ ɛnyɛ asɛn ketewa. Etuo gyaeɛ so ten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  na ɛnɛ sɛ deɛ sɛ teɛ Kingsley Coman na ɔsɛ kɛntɛma team a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Bayern Munich no na ɛde ma memfa ntotwa sɛ watwa ne mpɔbɔku a yɛfrɛ Al-Nassr ɛnso ɛwɔ Saudi Arabia. Enti na report ɛba sɛ 3 years aberanteɛ ɛkɔ akɔsane dama team a yɛfrɛ Al-Nassr na Kingsley Coman performance no wɔn nso akɔpɛgyam dama team a yɛfi Al-Nassr. Enti wei nso aberanteɛ fɛ Kingsley Coman wɔn nso report a efi na so paramete wɔ asɛm no nso tɛ twitwa ɛwɔ ntoma no. Mpakyɛ yɛn nkwa nim na fo baako bi ka ho na dabi wei no saa story wei bu a ɛ wei no yɛbɛyɛ ho adwuma na awia Nyame yɛ ato yɛbɛyɛ ho adwuma. Na wonim aberanteɛ ɔda Facebook no so no yɛfɛ Peter Cech. Yes, yeah, the legend, former goalkeeper ɛnti team a yɛfɛ no ɛyɛ Chelsea na ɛne wɔne ne wife ɔmo sɛ ɔmo agyae. Yes, ɔmo aware 26 good years na ɔmo sɛ ɔmo hyɛ ɔmo 1999 ɛna ɔmo hyɛ ɔmo ho na the year 2003 ɛna ɔmo ware yɛ. Ɔmo awo nkwadaa mmienu. Yes, ɔmo hyɛ the year 1999 no, the year 2003 ɛna ɔmo kɔ ware yɛ na ɔmo awo nkwadaa mmienu. So ate ase, yɛfɛ baako Damien Cech ɛna ɛyɛ Adala. Wɔn nso ɛnyɛ 17 years ɛna wɔn nso 16 years. Tɔmo wɔ yɛ no wɔn yɛ bɛpɛ ɛna wɔn san so wɔ mmienu, nkwadaa mmienu. Wɔn sɛ ne deɛ tintontan. Mutual consent. Wɔn mmienu atra ase, wɔn ate aseɛ. Seesia na wɔn agyae. Wɔn sɛ aware no wɔn agu no. Yes. Oh. Wɔn sɛ ɛ wɔn sɛ wɔn agyae aware no agu. Aware no wɔn sɛ agu. Eti sɛ Peter Cech ne wife wɔn sɛ seesia Martina. Ɛhɛn ne wife yɛ fɛ Martina. Eti Martina ɛne Peter Cech 26 good years. Wow. Ɔmo no most at times no ɔmo de no ɛyɛ contract marriage. Ɛso adeɛ Eti ɛso. Sɛ ɛso na sɛ opa no wa renew. Ɛhɛn. Eti yes aware Eti wase daabi sɛ deɛ 26 good years no mm. wɔn de asi etuo no da Facebook no so no ɛyɛ Peter Cech former goalkeeper ɛkyɛ ma ti ma yɛ fɛn Chelsea eti buga deɛ tiɛ no mm. mepa kyɛw fɔ baako ma mi na mi nfa nsiɛ na buga Manchester United abɔ ka oh. sɛ wotwe players sɛ Manchester this season wɔn atɔ a wɔn asupɛne 238 million pounds wei kura mpo ayɛ euros yes nkɔfo yi deɛ wɔn bɛbɔ nkɔfo yi ka o na wonim sɛ the next form time ɔpɔ nsa sika wie ɔmo asopɛ no nyinaa no ɔmo nya one person mpo mfiri mu mfiri mu wow ɔmo players no ɔmo pempam basabasa ɔmo ntɔ mu biara ɔn sɛ ɛyi ɔn sɛ Radford ɛkɔ loan sika bi ampie yes Victor yes ɛ Chris ɛ aberanteɛ fɛ no ɛ Christian Eriksen ɔkɔ Victor Lindelof ɔkɔ wohwɛ ɛyɛ aberanteɛ fɛ no ɛyɛ Marcus Rashford a ɔkɔ loan ɔmo kyekyɛ na ɔmo spend 238 million euros ɔmo nya pɛsɔ kobo yes Benjamin Sesko aba Bayern Boma aba Matheus Cunha aba ɛna aberanteɛ a Yɛfrɛ Diego Leon. Eti still na ɔmo nya thousand. Yes, ɔmo tɔ but ɔmo ntumi ntɔn. So players no hɔn na pɛ. Obia ni hɔ no ma ɔpɛ sɛ ɔba Manchester United player. Ɔmo asa papapapapapa. Eti Buga, ma mi nfa nsi. Ɛnɛ adagye no wɔ koraa. Na Jamie Carragher akɔka asɛm yi ɛde afa Chelsea ho. Wɔsi Chelsea team no ntumi survive. Na ɔmo ntumi survive deɛ ɛna Chelsea supporters sɛ wo ɛne ɛbɛkum na mese nsɛm a ɔma akeka no buga ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti na awia mm. yɛba a yɛde ho nsɛm pii nso bɛto dwa na yɛahwɛ na biribiara nso atim ayɛ kama nso wɔ hɔ ɛti ɛno ɛyɛ kakra ɛfiri ɔba nti ɛɛ maame nfa bɛbitɛ wei ntwa toɛ wada homa mm. na fa afisɛm kakra bi soso na yɛmfa nsɛm biribiara nso ɛtumi ɛnyɛ kama nso hɔ na ɛnɛ bɛbitɛ bi ɛyɛ to dwa na saa bɛbitɛ no aberante a yɛfɛ ɛti bi na ɛdi bi ade no wamfa ma me wɔ ha o Enti mesi dɛn hu ade no? Nti fa brɛ me na menyɛ ho adwuma quick na na biribiara nso ɛtumi ɛnyɛ kama nso ha. Enti ɛɛ fa baako no ma me quick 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 san sɛ na adagye ne po so adagye ne po so koraa yɛn ani abere yɛn ani abere ha fa baako no ma me na yɛnkɔ yɛn anim saa ɛhɛn nice na wei no nyɛ wei na ekura mi no mepa kyɛw wei no ɛhɛn na ɛnɛ birthday nkɔma ɛyɛ prophet Dr. Emmanuel Amoah Frank. Na ɛnɛ ɛne birthday nti papa happy happy birthday nkɔ ɛmfama wo na ɛne Kesbin yɛ wo Kumasi na papa yi nso ɛti ne twema ɛti happy happy birthday nkɔ ɛmfama papa ɛyɛ prophet Dr. Emmanuel Amoah ɛnɛ ɛne birthday nti happy happy birthday nkɔ mfama wo ɔno na ɛbea Facebook no so no eti birthday nso nkɔ mfam papa na Nyankopɔn nto nkɔ ɔmɔ nkwa tentene na ɔmɔ asomdwe ahoɔden nso ɛwɔ mu ti papa happy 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 birthday goes ɛyɛ to na ɛnɛ baako nso sɛ na ɛno nso teɛ na ɛno nso sɛ wohwɛ aberanteɛ yɛfrɛ ɛyɛ Abdul Gafar ɛnɛ ɛyɛ no nso birthday eti Abdul Gafar happy happy birthday Nkɔ mfama wo so wo so aberanteɛ a yɛfrɛ ATB Azɔkɔ the boss ɛna sɛ memfa birthday wei mfama happy happy birthday nkɔ mfama Abdul Gafar ɛnɛ yɛ awoda Nyankopɔn ma nkwa tenten na ɔmo asomdwie ɛne ɔdɔ a ɛno nso emu ɛso ɛwa ɛtrɛbae ma memfa sibuga Yes sir. mepa kyɛ yɛnti afisɛm. Meda asɛm so aba Prof awie nti anɔpa yi yɛso yɛba fie no afei yɛaba abɛdi afisɛm mu nkɔmmɔ kakra Waso gu so a wotie wo best sports station Liberty 92.7 afei yɛnkɔ na afei yɛnkɔ nkɔdi afisɛm mu nkɔmmɔ kakra nwura mu na yɛni nkɔmmɔ kakra wɔ Hasefofoɔ team no mu ɛna wonim sɛ since a coach a ne din ɛde Masoud Didi Dramani baeɛ no wɔpam 12 players nti monya abotrɛ na montie list of players saa bɛnyame yɛ adoma next season. Wɔn nyinaa firi team no mu abusuafoɔ. Wɔn kɔ a new club. Player de din de Akwasi Nketia ɔkɔ loan. Afei Michael Ampadu deɛ yɛapam no. Humphrey Tete wɔn apam no. Akwasi Amanfo nso yɛapam no. Samuel Amofa, player ne din de Konadu Yiadom, ɔno deɛ wɔatɔn no koraa. Michael Awuah Mensah, ɔno nso mpanimfoɔ te sɛ ne mmɔdebɔ no nti wɔapam no. Afei Suraj Seidu, mpanimfoɔ agya no kwan. Seth Osei, kyerɛ sɛ din a wɔbɛgyeɛ nyinaa akyi, mpanimfoɔ se ne mmɔdebɔ no nsɔ ani. Afei Emmanuel Frimpong, mpanimfoɔ agya no kwan. Gideon Asante, mpanimfoɔ ne no awia. Afei Abdul Aziz Nurudeen, ɛnkane no na ɔyɛ team no captain. Na mene wo kasa abusuafoɔ, saa players yi nyinaa mmaako mmaako dumienu, mpanimfoɔ te sɛ wɔn mmɔdenbɔ ne nsuo ano nti mpanimfoɔ agya wɔn kwan na anɔpa abusuafoɔ yare ho nsɛm nyinaa no de ba. Ɛno afei league game baako ɛkɔ so wɔ Kpando Sports Stadium. Deɛ ɛte sɛ Heart of Lions team no hyɛ 4 ɛma Accra Great Olympics team no nso ɛtumi te ɛka no mu baako. Nyankopɔn yɛ adom a ɛnnɛ, Nyame adom a ɔkyena ne saa wɔ Cape Coast Sports Stadium no. Wonim sɛ hɔnom na sesei Kumasi Asante Kotoko team no nso ɛyɛ wɔn pre-season. Nyame adom a ɔkyena anɔpa ɛbɔ anɔpa nnɔnwɔtwe a, ɛyɛ Kotoko ne team a ne din ne Black Emancipation. Wei ɛyɛ friendly game. Afei n'anwummerɛ ɛbɔ 4pm a, Kotoko team no bɛsan nso abɔ team a ne din ne Neat Soccer Academy. Nti wei ɛyɛ preparation ahead of Nyame adom a season ɛbɛhyɛ ase no. Abusuafoɔ, na anɔpa yi yɛne wo nsɛm nyinaa no de ba. Yɛnkɔ yɛn anim kakra. Wonim sɛ nnora Kyɛ sɛ Ghana Football Association ne kyɛ sɛ MTN ti ɛno MTN no ɛyɛ network no tumi tena ɛbom ɛbɔ nkɔmɔ kakra na ɛsɛ Nyankopɔn yɛ adom MTN foɔ kyɛ sɛ wɔn ba bɛ sponsor yɛ four national teams no baako ɛyɛ Black Stars afei Black Queens Black Stella na afei Black Starlet mu no kasa deɛ MTN foɔ de sika puduo sɛ wɔn bɛboa sɛnea bɛyɛ a four national teams wei sika bɛtumi awura mu na afei nneɛma atumi akɔ yie ɛno na ɔpanin a Ne din de Stephen Blewett, ɔno ne Chief Executive Officer de ma MTN wɔ Ghana ha, na ɔse ɛnokorɛ wɔn de wɔn ntoma bɛbɔ yɛ dea no, seesei wɔn ba bɛ sponsor the four national teams wei. Yɛntie ɔpanin a ne din de Stephen Blewett, ɔno ne CEO de ma MTN Ghana. supporter of Ghanaian football, and today we begin an even bigger journey, and that's what we here tonight. So today, I'm proud to announce that MTN will be the headline sponsor for all four national teams. So we will be behind, fully behind the Black Stars, the Black Queens, the Black Satellites, and the Black And, and that sponsorship will be for the next two years, right up till 30. Wɔ wei ne sɛ Obusafoɔ, CEO a ɔde ma MTN Ghana, ɔpanin a ne din de Stephen Blewett de to dwa ɛmfa wei ntwa toɔ. Na wonim sɛ Ghana Football Association Presido yɛ Kurt Okraku, ɔse Nyankopɔn ayɛ adom, MTN foɔ asoɛ adesoa no de afiri yɛn so, yɛntie na afei yɛmfa nsi. Yɛde bɛsi hɔ a, ɔte pɔfo Ghana ɔpɛ sɛ ɔde ama ne nsɛm nyinaa no ɛde ba bɛdom ebi din ɛde Boakye Fredrick wetumi afrɛ me sɛ Bugatti. Liberty FM. Liberty FM, the giant of the West. Bere biara yɛhu sɛ asukuufoɔ soso nwoma de kɔ sukuu akɔsua adeɛ. Na West Africa Senior High ha deɛ, biribi foforɔ nso rekɔ so wɔ ha a ɛyɛ anika pa ara. Na woto w'ani hwɛ sukuu no mu a, afuo bi rekyerɛ asukuufoɔ yi adeɛ foforɔ bi a ɛreboa wɔn yie pa ara. Hello abusuafoɔ, mede Yaa Bitha, na mema akwaaba ɛba Ghana Grows dwumadie soronko yi so. Saa dwumadie wei na ɛhwehwɛ nkorɔfoɔ a wɔreyɛ adwuma soronko ma afoforɔ nso sua no nie. Ɛnnɛ, yɛwɔ West Africa Senior High School ha a tikyani bi rekyerɛ asukuufoɔ akua a ɛreboa wɔn pa ara. Kae sɛ, wopɛ sɛ wobɛka dwumadie yi ho a, ɛno ara ne sɛ wobɛ dial *718*50#. Wobɛtumi afrɛ anaa WhatsApp yɛ Springboard call center line yi, ɛno nso yɛ 0308 255 775. Nea ɛrekɔ so wɔ sukuu mu ha no, ɛsɛ w'ani, na ka me ho na yɛnkɔhwɛ deɛ ɛrekɔ so ɛ. Owura Gani Aboagye wɔ me nkyɛn ha. Ɔkyerɛ Biology ne Integrated Science wɔ West Africa Senior High School ha. Na 2024 mu no, ɛna ɔde ade foforɔ bi ka ne timetable ho a ɛno yɛ kuayɛ. Ɔhwɛ ma asukuufoɔ no ankasa dua nnɔbae no. Yɛne owura no nhyɛ nkɔmmɔtwetwe aseɛ. Owura Gani, na mpakyɛw wo ho te sɛn? Ah, Awurade adom. Yoo. Wei deɛ mepɛ sɛ mehu sɛ, ɛdeɛn na ɛhyɛɛ wo nkuran ma wohyɛɛ kua yi ase wɔ West Africa Senior High School ha? Yoo, me nua baa meda ase. Meyɛ obi a m'ani gye kuayɛ ho paa. Ɛne sɛ wo a wode wo nsa reyɛ biribi a ɛbɛboa wo. Ɛna wonim sɛ ɛnnɛ wiase no nso no, adane akɔ tebea foforɔ mu koraa. Ɛnnɛ adesua bi aba a yɛse yɛfrɛ no 4.0. Na ɛno no kyerɛ sɛ woma sukuuni no kwan ama ɔno ara de ne nsa ayɛ biribi a ɛbɛboa no, titiriw ɛfa afuo mu adwuma, sɛ wɔredua biribi te sɛ atosodeɛ na wɔresua biribi ɛfa mfidie ho, AI, ɛne saa nneɛma no. Aha, ɛfiri sɛ ɛnnɛ no wahu sɛ yɛadu industrial revolution, na ɛno no deɛ ɛda wɔ anim adagya. Aha, enti me mehu no sɛ ɛberɛ aso sɛ yɛgyae textbook adekyerɛ bebree no na yɛpere kɔ yɛn anim na yɛma mmɔfra no ankasa tumi de wɔn nsa yɛ biribi a sɛ wɔfiri ha kɔ abɔnten a wɔbɛtumi de abɔ bra. Enti ɛha no, yɛrekyerɛ wɔn sɛnea yɛsi dua nnɔbaeɛ bi te sɛ atosodeɛ ne nneɛma afoforɔ bebree ama sɛ wɔkɔ nsɔhwɛ no wɔrekɔtwerɛ a, ɛno koraa atumi aboa wɔn ma wɔatumi atwerɛ apaase yie. Ɔte aseɛ yie ampa. Yoo, na woyɛ dɛn nya asase yi de yɛ kua yi? Oh, asase no nya no deɛ, me ne me headmistress a saa berɛ no na ɔwɔ hɔ, Dɔkta Misis Shine Agatha Wofori, dii ho nkɔmmɔ sɛ biribi sei na mepɛ sɛ meyɛ, ɛna ɔse oh, ɛyɛ adwene pa paa, na wei koraa no mpo asɛ akyɛ dodo sɛ yɛbɛnya biribi koraa a ɛte sɛ yie, ahaa, na atumi aboa ama adesuafoɔ no nso atumi asua adeɛ ate aseɛ yie. Ɛna me ankasa nso no, me ne sukuu mpanimfoɔ no bi te sɛ Assistant Headmaster in charge of Administration, Mister Farabi Ayɛ nso dii ho nkɔmmɔ. Ɛna ɔno koraa mpo reka sɛ, Dabi, wei deɛ, mɛboa wo ma yɛatumi ayɛ, na ɛberɛ aso koraa sɛ nka yɛyɛ no dadaada. Mɛboa na yɛapɛ asase. Enti sukuu mpanimfoɔ no nyinaa nso kaa wɔn ho boom kaa sɛ ɛyɛ adwene pa. Enti wɔn nyinaa nso hyɛɛ me nkuran gyinaa m'akyi a yɛaba abɛdu mpɛnpɛnsoɔ yi. Yo, na woka sɛ wo ne kane headmistress na adwumayɛfoɔ no binom na ɛkyɛ adwene. Wo brɛɛ paa ansa na wonya asukuufoɔ no nso adwene ama wɔn abɛboa wo anaa? Oh daabi, anyɛ den koraa. Wɔsoo mu sɛ twitwe. Na ɛduu baabi koraa mpo no, wowɔ hɔ a na atikyafoɔ no bi aba sɛ yɛpɛ sɛ yɛboa wo. Nea ɔdi kan koraa a ɔdi mu akɔtene a ɔbɛboa me yɛ head of agric department no. Ɛna atikyafoɔ no bi nso tae n'akyi. Science department foɔ no nyinaa nso baeɛ kaa sɛ oh yɛpɛ sɛ yɛboa wo. Ebinom koraa na ɛboaeɛ kyerɛ baabi a yɛbɛnya manure de agu nnuaba no ase sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛtumi aso ntɛntɛntɛntɛntɛm a kakrakra wɔhyɛɛ me nkuran a yɛaba abɛduru ha yi. No ano practicals no ɛhia paa. Paa. Ɛnika, na asase yi mesii so no mehyɛɛ paa, woabɔ mmɔden. Na ɛdeɛn na ɛma no da nso ma wo? Wohu sɛ deɛ ɛma no da nso ne sɛ, deɛ yɛyɛ yi nte sɛ deɛ yɛyɛ no daa daa a yɛhwɛ ewiem ansa na sɛ nsuo bɛtɔ, sɛ nsuo ntɔ ansa na yɛ, daabi. Wei no, yɛde eh, pipes agugugu fam a ne nyinaa dorobɛn gu fam a nsuo nam mu a ɛkɔ nnɔbaeɛ no ase. Aha. Enti yɛnam abɛɛfo kwan, kwan soronko so koraa ɛna yɛyɛ. Enti wohwɛ a yɛyɛ ne nyinaa no, na nkwadaa no ankasa nso no, Wɔresua sɛnea yɛde saa drip irrigation no ne adeɛ no nyinaa redi dwuma ɛfiri sɛ mfasoɔ bebree nso wɔ ho. Nsuo tɔ o, nsuo antɔ o, ɛno ara ne sɛ woreyɛ w'adwuma. Sɛ nka awia bɛbɔ asɛe nneɛma no, daabi, saa ɔhaw no nyinaa no, yɛayi ne nyinaa afiri hɔ a seesei ɛnyɛ sekan ne asɔ yɛrekɔdɔ gidigidi biara, daabi, yɛde mfidie na yɛde yɛ adwuma wɔ ha. Yoo, wei deɛ ɛno ano na. Wosi dɛn dɔ nwura no a ɛyɛ a ɛba mu no? Oh, wohu sɛ na meka sɛ yɛde mfidie na ɛyɛ, yɛde power tillers na ɛdɔ asase no nyinaa so, ɛte sɛ tractor. Nti yɛreka sɛ sukuuni biara a ɔwɔ ha nim sɛnea yɛde hand tractor no yɛ adwuma na ɔde dɔ. Ahaa, power tiller ɛna hand tractors no nyinaa ɛfiri sɛ sesie yi deɛ ɛno na yɛde siesie nsase no so nyinaa ɛma ɛso yɛ futuru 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 na yɛduadua nnuaba no. Nti sukuuni biara nim sɛnea yɛde dorobɛn ne adeɛ nso hyehyɛ fam sɛnea ɛbɛyɛ a nsuo bɛfa mu akɔ nnuaba no ase. Ɛnte sɛ sɛnea na kane no yɛ use watering cans no ne adeɛ no a, daabi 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 daabi. So wahu? Ɛna bosome wei koraa no adeɛ baako a yɛrebɛyɛ koraa ne sɛ yɛrebɛsua sɛnea yɛde drones ahaa ɛbɛkum mmoawa mmoawa. Na yɛafi theory no mu koraa, afei deɛ practical no ankasa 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 no ɛna yɛreba. Abɛɛfo nneɛma no yɛde wura mu na atumi adi mu yie. Ah, wei deɛ ɛnyɛ nwanwa sɛ wose afue ɛda mu soronko o. Aane, wei deɛ ɛyɛ ultramodern paa, saa na obroni bɛka no. Mfidie nko ara na yɛde yɛ adwuma wɔ ha. Yɛwɔ afidie bi a yɛde yɛ crop nutrition, yɛfrɛ no Venturi. Ɛno twe nutrient no kɔ ma aduaba a wɔadua no, na aso obiara so pɛpɛɛpɛ. Na sɛ mobaa ha ntɛm koraa mpo a, anka mobɛba abɛhu afafrantɔ bebree wɔn wɔ ha no, efisɛ Yɛate ɛyɛ chemicals a yɛde yɛ adwuma no so koraa. So wahu? Yɛmfa nnuro bebree ngugu aseɛ biom. Ɛyɛ manure manure nko ara na yɛde yɛ. Enti ɛmma nsunsuansoɔ biara. Oburoni bɛka sɛ wei deɛ ɛyɛ organic. Ɛno ara na yɛde yɛ. Nti ɛma obiara nso tumi nya aduane pa di. Bɔsu, bɔsu, kube wala, wayɛ ne nyinaa, ha you KB yo. Hey, KB, aka Kube Bɔga, ɛna etwi Bugatti saa no, obetumi mpo atwi afiri Accra akɔ London o. KB sika a wanya nyinaa no, efiri Agrico, kua adwuma, ne bank adwuma no sɛ yapɛ ɛna ɔhyɛ aseɛ tontɔn kube wɔ nhyiamu ahodoɔ ase. Seesei ɔwɔ kubefuo akɛse a ɔnam so ama mmeranteɛ ne mmabaawa pii adwuma. Hwɛ! Wayɛ ne nyinaa! Ɔɔ, Kyale, ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa nya awerɛhyɛmu sɛ yɛyere yɛn ho a, ɛbɛfa. Pop! Gye! Onua, mmerɛ a ɛwɔ sɛ wode wo ho hyɛ kuadwuma mu no nie o! Fa Ghana Grows dwumadie so tu akokoduro anammɔn ɛnnɛ, na mfasoɔ wɔ anammɔn biara a wobɛtu so. Adwuma wɔ kurom! Ghana Grows, Hope Day! Dwumadie yi, Mastercard Foundation na ɛne Springboard Roadshow Foundation ne Limehouse aka abom de rebrɛ wo. Afue akɔyɛ sɛ science lab a mode sɔ ɔhaw ano. Wɔbom nso yɛ adwuma ma no yɛ fɛ paa. Wobɛhwɛ a, yɛnkɔtie asukuufoɔ no bi nso anom nsɛm kakra mmra. Me nso metee school farming nka no, na mekaa sɛ asɔ ne sekan nko ara na wɔde yɛ o a wɔn ho abɔ fi. Nanso mebaa ha yi, mabehu sɛ school farm yɛ yɛ soronko koraa. Me sei koraa de nokware metee school farm nka no, na megye sɛ ebia ɛyɛ biribi a wosua fi textbook mu, nso na ɛnyɛ saa na ɛte. Me ankasa mesua sɛnea yegu aba no wɔ apampan mu. Ɛna afei duaba a yɛbɛtumi adua wɔ apampan no so ne dua a yɛde gu fam ma ɛforo dua. Saa na me nso masua ade bebree, sɛnea yɛde nsu gu afuw ase, sɛnea yɛte nnuaba ne nneɛma bi a ɛtete saa. Masua ne nyinaa afi ha. Me nso masua sɛnea yɛyɛ trellising, yɛbɔ nkofie ne sɛnea yɛtwa nnɔbae no. Sɛ obi ma me asase seesei a anka medua mako, titiriw ne habanero mewanzili, efisɛ ɛsow aba bebree paa, ɛna ano nso yɛ hye, nti yɛtɔ nso. Me de, nka medua gyeene, yiw. Ah, sɛ minya obi ma me plot kakraa bi koraa a, anka medua mako ne amoo. Na anka medua gama tomatoes efisɛ ɛso na ɛwɔ ahoɔden paa, ɛna wohyɛ ne colour koraa a, ɛyɛ fɛ nti ɛnso tɔ wɔ dwa so. Ei me deɛ aduan ho bɔɔ bɔne deɛn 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 ei wei deɛ nte bi da o yoo. Sɛ yɛsiesie asase no de adua nnɔbae no ɛnyɛ adwuma ketewa nanso asukuufoɔ yi ɛyɛ ne nyinaa. Afuo no ɛnyɛ agorɔ koraa. Na ɔhaw bɛn na ɛyɛ a mohyiahyia a mohyɛ afuo yi ase no? Adeɛ biara hyɛ aseɛ no, ɛyɛ a wobɛhyia ɔhaw nkakrakra titiriw ne sikasɛm. Ɛna merehwɛ sɛ memmu mmara biara so, na mpanimfoɔ no nso ayɛ adeɛ pa ara. Sɛ mente biribiara ase pɛ na mabɔ apini wɔn abisa wɔn sɛnea yɛyɛ no na wɔn nso aboa akyerɛ me sɛnea yɛyɛ no, na kyerɛ sɛ meresua sɛnea ɛbɛyɛ a memfom kwan no, na mebɔ pini wɔn pɛ na wɔn nso wɔakyerɛkyerɛ me. Yoo, Owura Gani, anika. Na yɛde sukuu yi ato nkyɛn a, woanya mmoa bi afiri adwumakuo bi, nkurɔfoɔ anaa adɔfoɔ bi hɔ? Oh, abusuafoɔ aboa me paa, titiriw ne me ara me yere Stephanie Ayi Mensah, mebɔ n'aba so. Sɛnea yɛka no no, barima biara bɛkɔ n'anim a na egyina ɔbaa papa bi so. Yentu mpase, yɛnkɔhwehwɛ afuo no mu kakra. Owura Gani, ka afuo yi ho asɛm kakra kyerɛ yɛn. Ɛdeɛn na wodua ne ha, mako ne ɛdeɛn bio? Seesei baabi a yɛgyina deɛ, ɛha yɛ makofuom. Yɛwɔ kakumba wɔ ha, yɛwɔ ntoosi wɔ ha. Woahu sɛ biribiara nso wɔ wɔ ha kama. Yɛwɔ nneɛma ahodoɔ bebree. Ɛna sɛ yɛwɔ baako bi nso a yɛfrɛ no Lengai anaa Lengai RZ, ɛno nso wɔ ha. Yɛwɔ adwumakuo bi a yɛfrɛ wɔn Rizwan. Adwumakuo wei, ɛyɛ Hollandfoɔ adwumakuo a yɛfrɛ no Holland Green Tech Ghana. Wɔn na ɛbɛtotɔtotɔ yɛn nneɛma no ne adeɛ de kɔ, na wɔasan nso abrɛ yɛn nneɛma foforɔ bi te sɛ Mawenzili sei na yɛatumi adua. Ɛno nso wodua a, ɛboa wo ma wo nneɛma no nso yɛ fɛ. Tomatoes sei a ɛwɔ ha yi, yɛwɔ mu ahodoɔ bɛyɛ mmiɛnsa. Ahaa, yɛwɔ baako bi a yɛfrɛ no Gama. Baako nso de abeli, ɛna nea ɛtɔ so mmiɛnsa no nso yɛfrɛ no gyara. Weinom nyinaa yɛ ntoosi abusua no bi a wɔreboa yɛn ama yɛde akyerɛkyerɛ mmɔfra no adeɛ. Aha, na ɛdu baabi a ebinom yɛ ne ho biribi, nanso ne nyinaa mu no, ɛtumi boa. Mmoa nso ntaa nkɔ saa eh, amoo yi a yɛreka ho asɛm yi, anaa yareɛ yareɛ ntaa nsi so so bebree. Enti yɛde kyerɛ mmɔfra no adeɛ no, ɛma wɔn nso bɛhu sɛ wei na ɛbɛboa me, wei na ɛbɛboa me. Ɛna ɛba nso a, ɛnyɛ sɛ ɛbaeɛ ara na wɔne de rekɔ dwa so saa. Yɛwɔ kwan a yɛfa so a yɛde kɔ dwa so ama obi ahu sɛ wei deɛ ɛyɛ papa, hwee nni so na atumi aboa ma obiara adi bi a, ɛkɔ wo yam nso a, ɛmfa ɔhaw ne yareɛ biara nso mbrɛ wo. Hmm, me deɛ ɛnni ka. Na Owura Gani, woayɛ adeɛ paa, mo ne yo. Na yɛda wo ase nso sɛ woyɛ biribi sei de boa mmabun no. Wei deɛ, woate ne nyinaa afiri Owura Gani hɔ wɔ West African Senior High School. Na kae sɛ, wopɛ sɛ wobɛka dwumadie yi ho a, ɛno ara ne sɛ wobɛ daele star 718 star 50 hash. Wopɛ sɛ wodi Owura Gani anammɔn akyi na wohia afutuo biara a, frɛ anaa wɔsape yɛ Springboard Call Centre line no so. Ɛno nso yɛ 0308 255 775. Yɛgu so ara ne asukuufoɔ no bi nso retwetwe nkɔmmɔ, na yɛtie wɔn anom asɛm ɛfa kua yi ho. Adeɛ a mayɛ wɔ ha a ɛyɛ koko koraa yɛ irrigation set up no. Me nso adeɛ a ne yɛ nyɛ den wɔ ha koraa yɛ harvesting no. Na trellising no na ne yɛ yɛ den paa. Na wo nso ɛ? Yoo, me nso, adeɛ a ne yɛ den wɔ ha ma me paa ne sɛ wobɛbɔ nnɔbaeɛ no ho ban anaa yɛbɛgye ban de afa ho sɛnea mmoa remma afuo no mu no. Nante wo nso ɛ? Me deɛ, me ankasa mɛyɛ m'afuo daakye bi. Ei. Wote asukuufoɔ no nso anom ase sɛ obiara fa ne plans dedadedadedada ɛsiane kua yi a wɔasua wɔ sukuu ha nti. Na aha na yɛde ɔfa a ɛdi kan no bɛsi. Ɔfa a ɛtɔ so mmienu no, yɛne mpaninfoɔ a ɛwɔ sukuu yi mu bɛdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛnea afuo yi ne science adesua wɔ Ghana ha resesa wɔn adesua. Sɛ wowɔ adwene kɛseɛ biara a, ɛma no nka wo tirim. Ɛno ara ne sɛ wobɛdaele star 718 star 50 hash. Wobɛtumi afrɛ anaa WhatsApp yɛn wɔ yɛn Springboard Call Centre line no so. Ɛno nso yɛ 0308 255 775. Ghana Gross adwuma nie. Mastercard Foundation ne Springboard Roadshow Foundation na ɛka bom sɔ yɛn asen ma yɛde brɛ mo daa. Yɛnkɔ so nnua, anidasoɔ wɔ hɔ. Yɛbɛhyia biom. Bye! Ɛnɛ woankɔ adwuma, enti akwadaa no hwɛ no abɛda wo so sɛnea ɛbɛyɛ a wo yere bɛtumi akɔ adwuma. Afei woahu sɛ wonnim sɛnea wobɛsesa wo ba no diaper, enti woyɛ video call de frɛ wo yere sɛ ɔmmoa wo. Hello, me dɔ. Biribi ayɛ bɔkɔɔ anaa? Mehia wo mmoa ahoɔfɛ. Abeku diaper no, mɛyɛ dɛn asesa no? Nea edi kan, fa diaper no to. Video call yi etwitwa sisi. Wotwɛn na video call no asan aba no, wo ba no dwonsɔ ma ne fa ewiem koraa ma ne fɔɔ diaper no. Wokɔpɛ diaper foforɔ no, wo yere san baa video call no so biom. Kojo, adɛn na wugyaa akwadaa no nko ara to wɔ mpa no so? Na ɛwɔ sɛ mekɔpɛ diaper foforɔ. Deɛn biom na ɛwɔ sɛ meyɛ? Ntɛmntɛm wai? Bue diaper no anim, ɛhɔnom na fla. Ah! Internet hwan hwan ɛfiri he? Saa berɛ yi deɛ, woahunu baabi a nkɔmmɔ yi ani kyerɛ. Ma yɛnkɔnɛkte wo na hunu sɛdeɛ ultra fast internet bɛtumi abɔ adwuma ma wɔ fie wɔ MTN Fiber Broadband ɛrebɔ wo kyidɔm. Wei ɛfiri Internet Masters no ankasa ɛhɔ. MTN, everywhere you go. Rutab Creations and Bridals. Yes! Ɛyɛ Rutab Creations and Bridals. Ɛba n'adepam deɛ a, no challenger. Ɔyɛ best and finest designer in town. Na ɔkita abodin krataa bebree yi a ɛfiri suapɔn mu, university certificate a ɛdi adanseɛ pefee sɛ ɔte adwuma a ɔyɛ ase na wagye ho nimdeɛ papa paa. Sɛ wo ba anaa obi a wawie JHS, SHS na ɔpɛ baabi asua adepam, mo nyinaa momfa mo ani nkyerɛ Rutab Creations and Bridals asoɛeɛ sisi a ɔde wo bɛfa nteteɛ mu a wowie nso a wobɛnya TVET anaa NVTI certificate de adi adanseɛ pefee sɛ woasua adeɛ afiri baabi pa. Dodoɔ no ara na ɛdi adanseɛ sɛ Rutab Creations and Bridals deɛ wokɔ ne nkyɛn kɔsua adeɛ a, ɔde wo fa nteteɛ pa mu ɛsiane sɛ discipline yɛ ne hallmark. Wowie nso a, waboa wo apɔn ho asan nso aboa wo ama woahyɛ w'adwuma ase. Nnipa pii na afa ne nsam a wɔn nyinaa nso redi adanse pa yi. Rutab Creations and Bridals nsa no yɛ fɛ sɛ wowɔ wedding, engagement, Birthday party anaa apontoɔ dwumadie biara deɛ, ɛho ntaadeɛ no deɛ, Rutab Creations and Bridals nko ara na ɛbɛpam de ama wo. Rutab Creations and Bridals no, wobɛnya adepam ho akadeɛ biara atɔ. Hostel facility yɛ available. Wobɛnya baabi ada wɔ berɛ a wofi akyire reba. Rutab Creations and Bridals sɛ, hwehwɛ n'akyi kwan wɔ Sahwi-Yorso, Kes Town. Yɛmfrɛ Rutab Creations and Bridals wɔ 0246 26 7483 ɛna afei 0543 42 8491. Rutab Creations and Bridals deɛ, ɔyɛ one and only fashion designer in town. Liberty FM, the giant of the West. Abusua ma me nsan ɛma wo akɔ aba nɔpɛ yi mfa wo mmra ɛyɛ dwumadie so aha ɛyɛ Liberty 92.7 FM so ɛni yɛfrɛ me Kwesi Fokuo Kodɔm Kaya so ɛberɛ so sɛ ɛne amanyɔfoɔ no ɛsi nkonnwa ne yɛhwɛ nsɛm ahodoɔ a ɛnɛ ɛpipi a wɔsi nyina ɛtumi ɛdi mu nkɔmmɔ anɔpɛ yi representing the NPP ɛyɛ me nua bɛma Honorable Douglas Nkrumah ɔyɛ NPP Western North Communication Team member saa ara nso so ɛna me nua bɛma uh, Kwasi Oliver nso so ɛwɔ ha. Kwasi, good morning. Good morning, Bra Kwasi. Nyame adom ne ɔmo mbayɛ. Ne yɛ kɔ ye. Nyame adom yɛn ho te pa. Nice one. Ɔte pa ko so yɛ fa kyɛ bɔ yɛ wasi na tin. Yɛn go hora yɛn go ha kyɛ ɔte pa so. Ɔte ma yɛ pɔ te pa. Ɔte ɔte. Mɛba yɛ ti yɛ meka kyɛ bɔ yɛ wasi na tin. Na yɛ de wasi. Ɛde ɛde wasi. Ɛde wasi. But so far as kyɛ yɛ te wɔ So ne kyɛ nan bɔ yɛ fili nun ngomede yɛde yɛ mu kyɛ ne ngye nyɛ sɛ yeah but ɔba indi kyɛ apode no de apode no te pa ɛhene ma misa kyɛ me wa wo no ho ne ngye apode no de apode no te pa ɛhene ɔte pa ɛhene bisa wo so bɛ ɔba wo ne ba wo ba ɛde ɛde ba wo ba hɔ yɛ yɛ awɛ Honorable. Nana. Na ne nyɛ te sɛ. Oh, nyame adom. Yɛle kabo fi. Eh, kabo fi wura te bɔkɔ. Nyame afa ahyɛ yɛ nɛ. Eh, kyɛ bɔ ɛkan yi. Ɛwa ni gye nkura eti ni yɛ fa se da yɛ man. Correct. Yɛ yɛ ɔse bɔ yɛ yɛ ɔyɛ. Nti kyɛ bɔ na me me nam da bɔ yɛ ɔkan. Odwini kaa bi a bɔ nyame ahyehyɛ ɔma kyɛ osi. Osi. Ɔfa wura bra wa mom. Na emom kyɛ bɔ yɛ bɔ yɛ ti ase yi. Ɔne ayɛ so yi de. Yes, I yɛda yɛ ase. Ti yɛ yɛ ɔma kye yɛda yɛ ase o because bo wasi ndi wasi wa yie. Ka bɛde bɛde kasa ba nwere ka wa bɛ nate o. Yes. Wa ha yɛ mu nyo. Yes. Aha. Sɛ wɔkɔ yɛ na yɛwura nyame ne kɔ nea ɛsɔ yɛ ohia. Ɛɛ wote ɛyɛ anuanom yi nka sɛ hwii na wɔn ɛkaayɛ but ɛyɛ den a yɛbɛdane kasa no. Ɛwɔ sɛ da koro yɛtumi yɛ show yi where yɛbɛka sɛ hwee nko ara ɔkɔ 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 wa so ɔkɔ wa so ɔkɔ ɔkɔ yie ɔkɔ yie ɔkɔ yie to ɔbɔ ase ɔkɔ yie ɔkɔ yie ɔkɔ yie. Host ɛnu host afa to dwa andi na ha o yálà ɔkɔ hyehyɛ o ibo dɔ ɔkɔ hyehyɛ o. Yɛ kɔ ha sɛ hiɛ ngom one day. Ɛyà na odwinka bi a yɛ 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 sɛ hwideɛ ne yɛ ma ɛyà wɔ ɛyà. Saa wɛ. Kɔ sɛ ɔkɔ yɛ se kyɛ yɛ fa kyɛ. Yɛ nneɛma ma ɔbɛ wɔ atifi mantam no. Ɛkɔ radio so na ɔka different language apart from ebia English ana abɛ deɛn. Nti aha kyɛ yɛ ngora ngɔ ha brɔfo na yɛ deɛn bɔ wande. Because yɛ win kyɛ yɛ yɛ lɛ kɔ 96% wɔ wabɔ ebiara te sɛ win. Nti 4% pɛ bie yɛ ba afra yɛ. Okay. Sunya. Yes. Bɛnyɛ kɔgye yɛ o. Yes. Na bɛkɔ so bawura no bɛsua. Ɔmo ayɛ deɛ no wɔkɛse yɛ. Na kwasi sɛ yɛ. Ɔkɔ yɛ bɛfɛ paa. Ɔkɔ yɛ don't worry. Ɔde maame a week. Yate. Me do me di. I promise you. Yɛbɛyɛ so. Ale. Mate. Honorable Douglas, eh, yɛse yɛsu koraa yɛgyae hem. Eh. Hmm, na ne nyinaa mu no, ɛnnɛ yɛ nuanom, yɛ papanom, yɛ wɔfanom, yɛ adeɛ nyinaa, yɛ mpanimfoɔ yi, yɛpɛ wɔn mo korabrɛ. Eh, kakra bɛn na wokae ɛfa wɔn dwumadi a na wɔn redi ara bɛduru baabi a yɛaduru yi? Eh, Nana, eh, mena wo ase na mfa nkyea kɛseɛ nkɔma yɛn regional executives, particularly NPP, ɛfiri regional ɛba yɛ constituency down to the polling stations, all the executives as well as all supporters of NPP. Uh, yɛda wɔn nyinaa ase na yɛma wɔn nyinaa nso hyɛ den sɛ biribiara mu no wɔnya ahoɔden nta NPP akyi. Eh, akyi a na emu yɛ sɛ yɛakɔ opposition doesn't mean sɛ yɛ oppose yɛ ho. At the end of the day, yɛhyehyɛ yɛ nneɛma. Sɛ mpanyinfoɔ sɛ nneɛma no hwie gu a ɛna ehunu hyehyɛ yie. Sɛ yɛanhyɛ da anhyehyɛ no yie nti na ebi a ɛbaa saa. Ɛma obiara aba mu mmu. Eh, Nyame ɛwɔ hɔ ma yɛn. Yɛkyia obiara. Obiara nso ɛma n'akoma ɛmmra NPP ho. Ɛnkyɛ yɛbɛsia aba. Na yɛba a na yɛba no yie mu. Because Ghanafoɔ ɛresu afrɛ NPP. Nti yɛn nyinaa yɛnhyɛ yɛn ho sɛ yɛreba. Yo Nana, kɛse sɛdeɛ wokaeɛ no, sɛ wɔn a ɛwuiɛ no deɛ, obiara ɔyɛ Ghanani na sɛbe ɔyɛ ɔman pa, being a patriotic person no, ɛsɛ sɛ ohu ne sɛ Ghana yɛ ahwere ade. Because wɔn a na ɛwɔ helicopters yi, helicopter yi mu nyinaa no, all of them no ɛredi dwuma ama Ghana. At the end of the day, adwuma a wɔreyɛ no, ɛnyɛ particularly for their party. Na ɛyɛ adeɛ a na ɛreboa ɔman Ghana. Most especially wɔn a wɔwɔ within the military system anaasɛ that service no, they are all servicing Ghana. Nti sɛ NPP ba o, sɛ NDC ba o, military foɔ no wɔn ara na ɛbɔ yɛn ho ban. Wɔn ara nso na yɛde yɛn werɛ ahyɛ wɔn mu sɛ biribi si a, wɔbɛtumi atwitwa agye yɛn. But kakra a menim, menim bebree mfa wɔn nyinaa ho but with regards to Omane Boamah deɛ, I think sɛ being a defence minister no, ne vetting ne adeade yɛhwɛɛ kakra. But the man was putting things in place a ayɛ sɛ na ɔma security no mu ayɛ tight ama yɛn with regards to our borders. Because sɛ obi yɛ defensive minister nka ɔba ahemfie a nka yɛmfa no sɛ ɔyɛ Nana Kyidɔm hene. Nti yɛn nyinaa yɛwɔ ha yi na ɔbɔ yɛn kyidɔm. Nti adwuma a na papa no di no na ɛsɔ yɛn ani. Ɔna ɛduru baabi na ɔma yɛn nyinaa yɛte yɛn ho ase sɛ Ghana no ɛnyɛ nipa baakofoɔ dea. Na mmom yɛn nyinaa yɛka bom a yɛbɛyɛ ama no ayɛ fɛ. Na eh, yɛba saa eh, squadron leader yi, mfa ne sɛ flight lieutenant nom ne ne saa flight officers no, wɔn adwuma no ɛyɛ a na yɛnhyɛ da nnim mu bebree. I think sɛ after this incident no, yɛhu sɛ wɔn adwuma no nhyɛ da nna fam. A lot of things goes on. Nti Nana, kakra a mɛka ne sɛ yɛahwere nkurɔfoɔ, sɛbe yɛahwere atitirifoɔ, sɛbe Ghana yɛahwere ade. And it's, it's also going to take us another procedure to bring in some people. Although sɛ ɔmo a ɔmo kɔ no deɛ ɔmo kɔ, but ɛwɔ sɛ yɛde obi nso bɛyɛ dɛn ɛbɛhyɛ anan, but ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛnya the same person no. Ɛno na ɛyɛ a na ɛha ho. Because saa nkurɔfoɔ no a yɛahwere ɔmo yi, deɛ ɛba no yɛnnim deɛ ɔba. Because deɛ ɔwɔ mu no deɛ ne yɛnim. Sɛ bi a na defence minister ɔyɛ n'adwuma. Sɛ bi a na ne ho dwo. Sɛ bi a na ɔpɛ nipa. Na yɛhu ne sɛ ɔyɛ obi a da biara no Ghana ɛda n'akoma so. Particularly for uh, NDC deɛ, ɔmo nim n'ankasa. But ɔmo sɛ oppositions no deɛ ɛyɛ a na ɛtɔ da bi a knowing other particular party people no ɛyɛ a na yɛnhyɛ da nnim ɔmo bebree. You only know them from the political line. Nti yɛhu ne sɛ papa no abɔ ne ho mmɔden ɛna ɔmo nyinaa nso abɔ ɔmo ho mmɔden. Nti Nyame ɔmfa wɔn kra nsie yie. Yɛ ma abusua no hyɛ den na yɛama wɔn nso yɛakɔ. Deɛ wɔn ahwere biara Nyankopɔn ɔbɛhyɛ wɔn anan mu. Amen. But nea waka no nyinaa mu no yɛnhwɛ eh, yɛte nansa yi it seems sɛ eh, the accident ɛyɛ ayɛ too many. Yes. Because eh, yɛte accident a ɛfaa nnipa mako mako 16. Yes, Nana. Eh, ɛnkyɛe ɛna eh, wei nso so ɛkɔkɔ siiɛ. Yes, Nana. Eh, even just yesterday ɛno nso so no eh, asukɔkɔ where nnipa 4 nso nso ahwere wɔn condemn. nkwa. Eh, ɛsisisi mmeammea bebree. Is it a matter sɛ yɛ road safety no ɛho ɛyɛ atɔkyema anaasɛ ɛdɛn na ɛsi? Guys, wɔn sɛ ɔka no road safety na wɔn sɛ particularly deɛ ne yɛ nim koraa yɛ road, but sɛ ayɛ airways no koraa san ayɛ problem. Wɔsi a wɔn a wɔn nim sɛ wɔn fly no a na anka wɔn nim sɛ wɔn yɛ safe, they were also not safe. It means sɛ Ghana yɛ maintenance culture ɛwɔ problem because ɛkwan ne bebree guys, so baabi a yɛtaa nya ana yɛ encounter incident ɛyɛ baabi a road no nyɛ papa. It means sɛ yɛ maintenance on roads no ɛnyɛ. Nti roads and highways for no wɔn hwɛ wɔn adwuma no a, sometimes yɛsɛ yɛbɛyɛ akwan ne adeade a ɛwɔ wɔn nsam, but Nana, sɛ kwan ne sɛɛ a, how do they react to it? Yɛhu ne sɛ yɛnam kwan no so na ahu sɛ baabi atutu ne adeade a ɛtɔ da bi a drivers ne bɛyi afa ho saa. Ayɛ sɛ road and highways foɔ no, ɛno nyɛ wɔn adwuma anaa? Because at the end of the day, anka ɛno koraa na yɛbɛtumi asɔ ano na the thing will be safe for others. But wobɛhu sɛ yɛbɛyi afa ho saa, bɛduru baabi no na car mmienu akɔhyia. Before sɛ wɔn bɛhyia no na ɛkwan no nyɛ o, but saa time a collision ne bɛba, after the collision, after the incident, wobɛhu sɛ saa kwan no yɛyɛ hɔ kakra no, it means sɛ you are not proactive but rather reactive. You do things na akɔyɛ sɛ people are speaking about it sɛ adeɛ wei ɛnyɛ yɛnyɛ, na mmom adeɛ no si wie a, then you try to find out. That's at the end of the day, yɛn yɛbɛhwere nipa ansa na yɛde nɛte akɔyɛ adeɛ no. Na de nti na yɛanhwere nɛteɛ no mmom ansave nipa. So it means sɛ me ɛna me biribi afiri mu ɛwɔ saa kwan no so based on potholes na esi yɛ no, na later on ofeli a, me, to be honest with me, ɛnyɛ necessary. The road and highways, what are you doing? Nti na onim wei nyinaa na wankɔyɛ. Nti Nana, yɛ major roads no, yɛwɔ roads bi mu wɔ hɔ a yɛnim sɛ yɛ rough road. At the end of the day, everybody have it in mind sɛ yɛ rough road, nti wokɔ koraa no a, you minimize your speed, you drive according to road condition. But yɛwɔ condition bi wɔ hɔ a emu atutu. Ebi a Nana, baabi a mefiri ba no kaya so me memfa hɔ mpo da, nti top speed bi na ebi a mede ba. Drivers na nenam so no deɛ, ɔmo nim baabi a ɔmo ma ne fa o, but putupuru bɛhu sɛ saa nipa no akɔhyia. You just have to divert. Obi a ɔnyɛ good no ana ɔnyɛ competent driver, wobɛhu sɛ wato atwene because of just a few potholes bi. Nti road and highways foɔ, da biara mo nam kwan no so o, yɛmo ɔmo pick up ne adeade a ɔmo nenam kwan so na adɛn na montumi ɛnfix some of these roads in order to maintain it, na Ghana ni koraa nam so a ɔhu sɛ ampa road ne koraa deɛ ɛnyɛ, na mmom baabi a atutu ne deɛ yɛayɛ no kama. That is what yɛgyae ma bebree asisi a people are trying to escape it sɛ ɛneɛ yɛmfa soro because onim sɛ Kumasi to Accra road ne nyɛ, ɛneɛ ɔbɛfa plane, and then those people are also going into another situation because esi a no pressure no nso ɛɛkɔ hɔ, na that means sɛ obi wɔ koraa, because sometimes wofa airlines ni bi a from Kumasi to Accra, Accra to Kumasi, Kumasi to Tamale nom ne adeade a, sometimes some of the airlines no tumi hu sɛ ɛnyɛ papa o. Na talking of Passion mo na ebi a yɛnim sɛ ɛyɛ good, but when look at Starbow ne a, because I quite remember I was travelling from Kumasi to Accra, mekɔ no on my first journey no, me use flight no, but me use Passion Airlines. Passion Airline me de kɔɔyɛ na o sɛ turbulence no biribiara yɛ kama. When I was returning na mekɔ fa Starbow na manfa ne easy ayamhyehyeɛ saa bɛfi ebesi Kumasi. Because na I was afraid sɛ ah adɛn na baako no a mefaeɛ ɛnte saa ne ade. It means sɛ there should be a lot of maintenance within that airlines but hwan na ɛhwɛ? Airlines ni bebree they are not doing maintenance and there is a lot of errors with the pilot nom ne ade ade nti yɛn yɛnnim deɛ pilot no koraa sɛ ɔyɛ. Driver koraa deɛ wote akyire na ɔndrive yie a you can tell the driver sɛ ɔndrive yie but pilot ndrive yie a wo wonhu. Wo a wote akyire koraa wonhu. You can't identify these things. Nti at the end of the day Ghana Ghana ha no ankasa no deɛ akɔyɛ sɛ yɛgyae nnoɔma bi ma ɛresɛe ɛna sɛbe yɛrehwere nkorɔfoɔ nkwadaa mmaako mmaako dunsia within the same ayi o community o look at how people are going to feel within the community ɛna from the same church how these people are going to cope within the church emotionally and physically ɛyɛ adeɛ a amanfoɔ ahwere wɔn mma ebia na nkwadaa bɛyɛ mmiɛnsa koraa yɛ nipa baako dea you can imagine how this person is going to feel due to the negligence of some few things because sisi ano yɛhunu sɛ policefoɔ ne adeade gyina kwan so a what do they do Sɛ car koraa yɛ overlook, checks ne adeade saa nnoɔma no ɛmfa wɔn ho. Just do what you are supposed to do and then just pass. Na at the end of the day saa nnoɔma no a wo agye akɔ no, sɛ driver no ɛrekɔ a, ɛno nso de atoyerɛnkyɛm bɛba. But you are not saving the people but rather saving the driver to go. Driver no a wa save no no nso deɛ, ɔnim sɛ load no a wafa no ɛyɛ overweight. Ɔnnim time koraa a tyre koraa bɛpae. So these incidents are not determined, you can't determine time a ɛbɛsi, na mmom sɛ woamfa biribi angu akwan mu a, kae sɛ wobɛhu ara ne sɛ asi. Nti yɛbɛsrɛ road and highways foɔ, anka mo koraa mogyina kwan so, ɛha koraa deɛ ɛnyɛ, yɛmma kwan ma wɔmfa, yɛabarikadi, yɛbɛ abɛyɛ, these are some of the things a ayɛ sɛ wɔn measure. Anka saa speed limit no ne adeade no nyinaa, you make sure people follow. Because over speeding kills. Ɛno na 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 yɛnyɛ no a ama sisi a no Ghanaians you are all dying based on accident. Okay, meda ase. Kwasi. Nana. Eh, ɔbrɛ da ha pee but mm. ma mentie wo nso so kakra. Awerɛhoɔ mu na yɛwɔ bɛn so ɛbɛyɛ ndɛ. Nana, wɔ ma me nso menkyea NDC atiefoɔ. Uh, though sɛ yɛwɔ awerɛhoɔ mu nti we've we've truly lost great leaders a wohwɛ wɔn nyinaa wɔn profiles a ɛda abɔnten a wɔn mu bi ani hɔ a wɔgo somebody somebody like Omane Boama mekan na yi a mehunu sɛ ɔyɛ medical doctor by profession na wɔsan yɛ IT expert gye me nsam. Nti combination of these two no, ɛntɛ nsi. Nti nipa wei na waba bɛdi ɔman yi anim na all of the sudden biribi sei akɔ so a ɛnyɛ bɛtɛɛ. Murtala, Ndrekyi, and ɛyɛ me sɛ it's within the news. Adɔktɛsfoɔ mako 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 a wɔwɔ sukuu mu 47. 47. Wɔn a wɔhwɛ wɔn o, wɔn wɔ sukuupɔn mu a wɔhwɛ wɔn. Nti ask yourself sɛ, sisi a saa nkorɔfoɔ no, wɔn anidasoɔ wɛn? Na day no a incident no siiɛ no, efie me sui. Nti mebisaa me ho sɛ, anɔpa yi, asat sɛ nipa no kɔfo plane no, wama obi afiri North waba abɛsi n'akyi wɔ Accra sɛ oh meekɔ aba aba abɛhwɛ wo nkrataa no mu ayɛ dɛn ama wo. Na wote hɔ woretwɛn na saa news wei bɛbɔ wo a, how would you take it? Nti truly truly yɛahwere amanfoɔ and ɛnyɛ amanfoɔ saa kwa but Mpanyimfoɔ nso ka sɛ yɛsum nkura a, afa bi no yɛgyae ɛyɛ dɛn ɛhem. Nti yɛn calm down. We know sɛ per each position bi a wɔn afiri mu no yɛbɛnya replacer. And nnwuma pa no a wɔn toa so no yɛnim sɛ yɛbɛnya amanfoɔ nso amanfoɔ nso ama wɔn aba abɛyɛ dɛn wɔn aba aba abɛhyɛ wɔn ananmu na wɔn ato nnwuma pa no so na Bra Kwasi dealing with eh, the high rate of accidents frequently happening in Ghana no. Ɛtɔ da bi metena ase dwene ho ara a, ɛboro m'adwene ne me nteaseɛ so. Me bra ka bi, Ghana Highways foɔ lack of maintenance. And lack of maintenance ne deɛ, ɛnyɛ nnɛ. Ahyɛaseɛ firi na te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 . Yɛfi da roads yi, wɔbɛyɛ kwan. Yɛayɛ kwan no nkoraa a ɛho fu aba mu no, side and side ni fu a occupy kwan no nso no, sɛbi o, it's not unto feeder roads sɛ wɔ sɛ feeder roads foɔ mɛdɔ. At times, let's be sincere. Let's be sincere. Yɛbɛtumi ayɛ communal labour, community labours, na within weekends, oh, kwan wei ayɛ ayi nti momma yɛn nyinaa yɛnkɔ ho. Nti biribia na temanmufoɔ yɛregya de abɔ aban so a, at the end of day, ɛbɛsan akɔ aba abɛbɔ yɛn ankasa. Na yɛn nso yɛte hɔ. But ɛba road patching, potholes patching ne ho ade ade ne deɛ neɛ me bra ka bi. Ghana highways foɔ, Ghana highways foɔ, we urge you people, nti wokɔ Ghana highways a yɛwɔ a full department for maintenance. A amanfoɔ gu hɔ a wɔn tu wɔn ka. And we don't know. Sɛ sika a ayi ayi sika a ɛyɛ wɔn hwɛ anim ɛde ayɛ saa nsiesie no na ɛrema deɛ a it's good they also voice out na Ghanafoɔ ahunu sɛ yɛka kyerɛ aban no ba aban no mfi yɛn na yɛyi yɛn ani anaasɛ yɛpɛ obi abɔ ne sombo a yɛhunu sɛ aban no na yɛbɔ ne sombo a ne yɛho yɛwɔ urban roads engineer wɔ ha urban road department wɔ sɛ hwi ɔso ha But hwɛ Yɔso township in general. Sɛ yɛ ha mpo ne yɛde ka asɛm a, hwɛ Yɔso township in general. And ɛtɔ da bi a yɛka bi a ɛyɛ a wɔn dwen sɛ sɛbio uh, yɛ ho atɛ yɛ bi na yɛbɛtena ha but ɛnte saa. Wuo ɛnyɛ baako o, ɛnyɛ mmienu sɛsɛn. Maka sɛ mede baako nkora didi agorɔ. And woyɛ victim of accident a, accident a twa w'akwan mu da a, deɛ meka yi, wobɛte aseɛ. But ntwa w'akwan mu da a, wobɛfa no ade foforɔ. It's about time a from the hierarchy through the Minister of Roads and Highway nti ɔmo na ɔmo yɛ saa budget no decentralize de kɔ down na ebi akɔ akɔka highway foɔ, feeder roads foɔ no, wɔahunu sɛ kwan wei a yɛyɛɛyɛ no, ɛha na ɛho aba asɛm nti yɛnsiesie. Yɛsrɛ wɔn, Ghana adrivers foɔ, yɛn nkwa hyɛ wɔn nsam. Ɛhyɛ adrivers foɔ nsam. Na drivers foɔ nso anya kwapa, ɛyɛ ɛkwan papa mfa so a, na hyɛ na ɛhyɛ wɔn nsam no, na ɛhyɛ wɔn nsam sɛn? And we shall also urge GPRTU, that private entities na aso ayi bodies na wɔhwɛ yɛ transport system no. Makɔ akɔtɔ kaa anaasɛ makɔ yakɔtɔ kaa na kaa no a yɛatɔ no couple of span of a year ɛho default bebree kwa. So can't they also speak out? Mekɔ na mekɔfa kaa bi a ɛyɛ a meka sɛ sika no a wɔgyegye no wɔ station hɔ no ne adeɛ ɛhia wɔn o, na sɛ dɛn o, mennim. Even cars a wɔde si station koraa a yɛfa no nso mpo no sɛ ayɛ asɛm. Wotumi kɔ station, kaa ɛloadi afiri ha sɛ ɛha to Tarkwa, ɛha to Kumasi. Na wohwɛ within the car scope no a, Afa bi no wokɔtena mu nkoraa a wo yam nkoraa hyehyɛ wo. As such that driver ni ɔbɛtwi car no just ɛndrɛ akyi na mewɔ Tarkwa. Mefiri Tarkwa ɛreba ayi Bɛkwae. Driver ni no nti no mesesaa me ticket mamfa car no. Hwɛ driver ni junkie man bi wohu ne bɔberɛ no a Yɛyi ni kyerɛ sɛ driver no nie na wohu ne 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 poster no a wohunu sɛ ah. Junkie is too harsh a word. Ɛhɔ deɛ I take I, I take exception of that. Metwe san. Thank you. But we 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 urge them sɛ yɛsrɛ wɔn mo yɛn nkwa no nyinaa no esi wɔn nsam. Wɔn nyɛ yɛwɔ biribi te sɛ feasibility studies and checks. Monitoring, Ɛnte sɛ driver waba station a sɛ okura car no, so far as sɛ otumi kyinkyim de nipa kɔ ba no kyerɛ sɛ ɛno ano no. Na driver no te car anim a Wobɛhu sɛ ne nkyɛn hɔ wɔ ne front hɔ, energy drink na ɛhyɛ ne nkyɛn hɔ wɔ ne front hɔ. Bra Kwasi, saa energy drink no, nneɛma a ɛgu mu no, driver ni ntumi ntwi car bɛyɛ 30 minutes within a journey na wagyina wɔ kwan ano, mekɔ akɔdwonsɔ. Ɔfa car no akyi hɔ ara, wɔn se wɔn wɔ wɔn ayi bi a wɔde gu wɔn tɛkrɛma ase. Ɔkɔ akɔfa bi de agu ne tɛkrɛma ase ansa na ɔbɛba abɛtu car no a wasan atu car no. Nso nnipa te car no mu o. Nti yɛbɛsrɛ the Ghana police, they were the bodies a they do all these checks and of late yɛnim sɛ Ghana police no nso no wɔn nso no wɔn nnwuma no akɔ sɛn a we don't know. All that some also know a ɛnyɛ ɔmo nyinaa some also know ɔfaa driver driving side hɔ naa watepo no wɔ hɔ aa nti dri ɛyi police ni no waka n'ano atum sɛ driver no sɛ wayɛ dɛn sɛ wayɛ dɛn yɛbɛsrɛ Ghana aban first no na ɔmo wɔ ɔmo test bi is it alcoholic check test a ɔmo wɔ ɛyi bi ɔmo de hyɛ ɔmo ano ohu gu mu a wanom nsa a ɛtumi detect ma ɔmo hunu sɛ driver ni no wanom nsa wafa drugs bi nso a ɛma ɔmo hu ɔmo nsa nfa saa nneɛma no nyinaa nsa nfa mbra. Nti I know just past Dampare Ndrakyi Dampare yi a wɔbɛkɔ Dampare was doing all those things but Ghana Police Service ɔmo ndwuma no bi afa bi ɛtɔ fam and it's good sɛ they can recall and go back for those things to be implemented. Nti yɛ life no ɛnyɛ safe, ɛnyɛ safe. Na ebiem a yɛmfa yɛn ani nkɔɔ hɔ. Mekɔɔ Mawona, that was the first scene a mede huu bi. Baabi a mete ɛbɛn kwan ano pɛɛ, car bi bɛnyaa accident wɔ hɔ. Na mehu bi da sɛ nnipa wu a anaasɛ car nya accident a yɛbɛtwe nnipa no mo sunsum. Wɔn wɔn wɔ ho amammerɛ a amammerɛ no wɔn nkyerɛ mu nwie no sɛ wɔn anyɛ a meaning sɛ afe ano afe ano biara no anaasɛ involuntary biara no any day any time akwanhyia foforɔ tumi si wɔ saa mmea no. Momma yɛmfa yɛn amammerɛ ne yɛn amanneɛ nso afa bi yɛmfa no serious. Ɛnyɛ nneɛma nyinaa na ɛwɔ sɛ yɛfa no within the physical side of things na yɛ generalize ne nyinaa na yɛahunu sɛ within the other ends ne deɛ ɛho hia. Ɛho hia a, anka yɛbɔ dwa a, anka yɛmfrɛ nananom ma wɔn mmɛgu nsa. Ɛho hia a, anka yɛbɔ dwa a, yɛmfrɛ asɔfofoɔ nom sɛ wɔn mmra mmɛbɔ mpaeɛ. Chief Limams nom a yɛfrɛ wɔn no, yɛwɔ deɛ nti a yɛfrɛ wɔn. Na yɛmfa nneɛma bi serious as a state. Amma saa deɛ a, ɛneɛ hwɛ aban bi abɛba, ɔbɛba abɛyɛ ne deɛ, nso wei ntwa. Yɛ safety ayi culture, yɛ maintenance culture, and through traditionally, kwan a yɛbɛfa so a all those things will be done. Yɛhunu ne yɛ a, yɛkɔ yɛn anim no ɛbɛyɛ hu. Nti Ghana kwan deɛ ɛnyɛ save o. Ghana kwan nyɛ save ma yɛn kaprɛ. Ha yɛbɛyɛ kwan baabi a wɔsɛ ɔmo ɔmo issue road sign ɛwɔ hɔ a stretch ɛkwan dɛm bɛyɛ a stretch of about uh, in between 40 kilometers. Wohu road sign biara. Nti driver ni no nso ɔno nso asi so no onim sɛ metia metia na ne werɛ firi sɛ me ne tie no Sɛbi o, ne tae no nso tumi pae. Na driver no ne werɛ fi. Nti yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ. Yɛka no, yɛyɛ yɛn nyinaa yɛ ho aduro. Ɛnyɛ Ghana policefoɔ nko ara, drivers foɔ wɔ aso de GPRTU station, wɔn chairman ne wɔn executives ne nso no, there are some cars ɛbɛsi hɔ a, ɛwɔ sɛ wɔn yɛ saa, ɛni sɛ Ghana policefoɔ mpo na ɛyɛ saa checks no. Car bɛsi hɔ. Etu anadwo, wobɛhu na ne fog light baako pɛ na ɛrɔne anadwo no. Na ɛno woduduru barrier na police kye wo a, saa driver no a o, wasan aka akɔ akɔka sɛ ɛna Ghana policefoɔ nso mpo no, wɔn nnwuma bi mpo no afa bi no, ɛyi ɛnkɔ so yɛ sika na wɔhwehwɛ. And all these things needed to be checked by GPRTU as a body. Brake band ne brake nyɛ adwuma. Wasi kwan so awie no, ɔse ɛn ɛna ɛyɛ default. And wei nyinaa no yɛbu yɛn ani agu so. Yɛhwehwɛ sɛ sɛ bio, sɛ Nyankopɔn ankasa na ɔmfiri soro mmɛtu yɛ fo ansa na yɛafa wo, anaasɛ sɛn o, wotena akyire dwene ho a wonte aseɛ. Ba nnipa nkwa nso ne yɛde di agorɔ no. Ɛnnɛ na me nsa mienu, me nan mienu. But ɔkyena ɛbɛtumi ato me. Yɛanwo me as sɛbio sɛbe yarefoɔ. But obi nnwuma a ankɔ yie wɔ baabi nti na maba abɛyɛ yarefoɔ aba abɛka dɛm. Sɛ woanwu a, na wei na yɛhwehwɛ as ɔman anaa? Ɛnyɛ wei na yɛhwehwɛ. Bra Kwasi, yɛntoa so. Meda ase. Kwasi Oliver na ɔte ne nka no. Ɔne wayɛ emotional kakra. Na na pa memfa seda mfa ma Telecel. Telecel se na woyɛ obi a na wo use Telecel na sisi a no wokɔkɔgye wahome kakra. Nti ɛberɛ aso for you to reconnect. Nti wo na wowɔ Telecel chip a na wo use ɛyɛ broadband. Sisi a deɛ sɛ woagye wahome bi a ɛyɛ. Yɛse san bra na yɛn reconnect ma wo. Nti reconnection and bonus campaign no ɛkɔ so. Sɛ wo pɔsoe your Telecel broadband no a, now is the perfect time for you to come back. Reconnect your broadband service during this eh, month of August a yɛwɔ mu yi, na yɛbɛ double data no de ama wo with a 100% bonus absolutely free. Nti wei deɛ obiara mfa ne ho nhyɛ mu bi. Ɛyɛ ma wɔn a wɔn kura ɛyɛ Telecel. Nti Telecel broadband no seesei adeɛ na wo use na wogye w'ahome ɛberɛ no aso to reconnect. Sɛ woyɛ obi nso so a afei na woba mu foforɔ a, ɛno nso yɛse welcome. Join us now and enjoy 50% data bonus on your first plan. Already active with Telecel broadband, wo nso so no we appreciate you. Subscribe to your plan during this August and get special rewards too. Nti whether sɛ you are reconnecting, starting fresh or staying loyal, Telecel broadband powers your world with unbeatable value. Nti nea wobɛyɛ ne sɛ wobɛ dial *900# anaa wobɛ visit ɛyɛ Telecel Play app no so na afei wa reactivate anaasɛ wa subscribe today. Telecel, yɛse connecting energies. Saa ara nso so ɛna anɔpa yi wote me nkan Betway se wo wakɔ akɔhyehyɛ wo bet no, wohyehyɛeɛ no watwa, wotwaa wo bet no wie no, code no fa to hɔnom na dodoɔ no nso mfa no wɔn nso so ntwa. Wɔn twa a woanya biribi soronko, 4% of their wager, wo nso so no ɛyɛ wo dea. Ɛno nti fa wo ho hyɛ mu bi. Wei nyinaa ɛrekɔ so only on betway.com.gh. Betway, yɛse bet responsibly. Betway, ɔse get way more. Saa ara nso ɛna anapa yi ɛwɔ sɛ wonya cement. Cement papa no so deɛ obiara nim sɛ obi a ɔyɛ passionate about building a stronger, greener future for ɛyɛ our nation mother Ghana no deɛ obiara agye tom sɛ Gasem, the nation builder, ɛno ɛna stand with you in every step of the way. Nti anapa yi bɛkamfo ɛyɛ Gasem ɛde ama wo no. Sisi adeɛ Gasem foɔ sɛ wɔde cement foforɔ ɛde aba dwa so. Yɛpɛ ɛsɛ nipa bɛto maako maako 1 million na yɛyi mu sika 1 1 Ghana cedi ɛde akɔ akɔboa ɛyɛ aban no ɛne so ɛde hunu ɛyɛ tree planting for tree, ɛyɛ Tree for Life reforestation initiative no, na nso wɔn atumi ayi bi de aboa. Nti obiara nkɔnkɔtɔ ɛyɛ Gasem cement a yɛato din sɛ Eco Cool. Wokɔ a wɔso pɛ ɛyɛ Gasem Eco, ɛno ano no yɛbɛma wo bi. Ɛyɛ cement papa a abɛdwa so, nti obiara nso mfa bi nsi ne dan. Saa ara nso so ɛna Born Agro Limited wɔn akɔ akɔfa ɛyɛ nnuro wɔn aso de aba so a yɛde etu nwura ase nea nafuo ɛyɛ aburofuo no. Yɛwɔ 3 in 1 selective weedicide, ɛyɛ de control ɛyɛ different kind of weeds a ɛwɔ ɛyɛ afuo no emu. Ɛno nti ma wɔn nsa nka Major. Major ɛyɛ ɛma obi biara ɔredua ɛyɛ aburofuo ɛne cereals no, ɛno ɛna yɛde tu nwura no ase. Saa nso ɛna Bondiron ɛyɛ ma obi biara ɔredua ɛyɛ bayerɛ, bankyefuo, afei aborɔbɛ, nwura mfi wɔn a wɔdua kakaduro ɛne ɛyɛ ahwedeɛ. Wɔn a wɔyɛ saa afuo yi na ebia na wafuo no nwura aba abɛhyɛ mu, wode bɔ mmɔden ma wo nsa nka ɛyɛ Bondiron na fa tu ɛyɛ nwura no ase. Wokɔ ɛyɛ mmeammea ahodoɔ a yɛtɔn ɛyɛ nnuro no nyinaa, wo nsa ɛbɛka bi. Na mmom no dodoɔ no ɛmfa wɔn ani nkyerɛ mu ɛwɔ Born Agro Limited. Wɔn ɛwɔ ɛyɛ knapsack machines ne nneɛma ahodoɔ nyinaa bi. Nti wo nso kɔ na kɔkɔgye wo deɛ. Wobɛtumi afrɛ wɔn 0246 5190 12. V1 Professional Glasses no, ɛyɛ smart glasses a aba dwa so a yɛkyagye. Ɛbɔ nnwom, ɛyɛ calls, na afei ɛsan nso ɛwɔ voice assistant. Ɛtwa photo, ɛno nti ma wo nsa nka bi. V1 Professional Smart Glasses no, ɛyɛ ɛma obiara. W'ani gye ho a frɛ 0243 66 51 88. KIT Solutions, wɔn se bra na wo nso so no fa wo laptop a ɛho atɔ kyima anaa wo desktop a ɛho atɔ kyima no fa bra na yɛnsiesie no mfa mma wo. Softwares bɛn na wopɛ? Upgrade bɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ de ma wo? Yɛbɛyɛ ne nyinaa de ama wo wɔ KIT Solutions. Saa ara nso so na wopɛ phone akura a, KIT Solutions, yɛtɔn phones bi bebree. Wopɛ ɛyɛ iPhone, yɛwɔ bi ɛwɔ hɔ, te sɛ iPhone XR, eh, XR, yɛwɔ ɛyɛ iPhone 11, iPhone 12, iPhone 14. Wopɛ Samsung, Infinix, Tecno, phone bɛn na wopɛ sɛ wode kura? Wode bɔ mmɔden ara hwɛ KIT Solutions. Yɛwɔ Dwenase, GPRT fɔ brɔsan no, ɛsoro hɔ ara na yɛwɔ. Eh, yɛne ɛyɛ Melcom di animhwɛ, yɛbɛn Big Brain. Wobɛtumi afrɛ 0245 4041 40. Pɛ sɛ menka kyerɛ sɛ yare no fa no nyinaa bɛdan yɛn na yɛnsiesie wo. Wo nso so yare bɛn na ɛreha wo? Yɛse ama me ne wanse no afiri yadeɛ. Yare koro yi ara nso ma ɔkwabena no di nya. Wo deɛ no yɛ stomach ulcer, dental problems anaa sɛ wowɔ akoma yareɛ. Diabetes ɛreha wo. Bɛrima woayɛ mmerɛ wɔ mpa so. Wo nso so a wowɔ ɔbaa, candidiasis ne n'asefoɔ no ɛrema wo ho ntɔ wo no, merekamfo Pescare de ama wo. Wopɛ sɛ w'afuo no yɛ flat, wo mu ayɛ du, wopɛ sɛ wo so te. Wo deɛ bɔ mmɔden ara fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ pɛskɛ. Wopɛ sɛ wo shape no yɛsiesie no yie ɛma no yɛ kama, wonya hips ɛne buttocks kamakama paa. Mekamfo ɛyɛ pɛskɛ ɛde ama wo. Pɛskɛ ɛwɔ ɛyɛ Sahwi Wiɔso Mpɔmaa mu. Wɔn ne Pentecost asɔredan no ɛna ɛdi animhwɛ. Frɛ wɔn 0530 122 500 anaa 0268 477 660. Anɔpa yi, wɔn adaworoma na yɛde yɛ dwumadie yi de ɛbrɛ wɔn a wɔwɔ me nkyɛn ase a me ne wɔn redi nkɔmmɔ yi. Mewɔ Honourable Douglas Nkrumah wɔ ha, ɔyɛ member of the NPP communication team, na mesan nso wɔ ɛyɛ me nua Oliver Kwasi nso so ɛwɔ ha for the NDC. But yɛnhwɛ Ghana as a country. John Dramani Mahama amammuo baeɛ yi, nea yɛn nyinaa yɛnim ne sɛ yɛte sɛ o nneɛma ɛkɔ yie, cedi to the dollar ahoɔden aba mu. Wokɔ a edwa so nneɛma yɛsi yɛatete so, yɛate fuel so, yɛate wei so, yɛate wei so, yɛate wei so. But the ordinary Ghanaian is not feeling it. Ɛno na World Bank de abɛto dwa wɔn ka sɛ the gains a yɛyɛ atwɔko as a country no, we will have to do our possible best to sustain it. But in sustaining ɛyɛ the gains no, wokɔ paper so a, it is correct. But down, it is not reflective ɛwɔ me bɔtɔm. It is making me suffer. Kwasi, you as a member of the government communication team no, how do we sustain the gains and to make the ordinary Ghanaian feel the gains on paper? Bra Kwesi, Mesa da wase. With the gains to ordinary Ghanaians, how they could feel it. Afa bi sɛ woka sɛ yɛn fili a afa yɛ. Me me mfili. Afa bi no, me ne wɔn nyɛ adwene. Nti sɛ obiara wɔ ne other side of expenses and how the person raise a budget to himself. And yɛhwɛ as to yɛ fuel, as to the dollar, and ɛnam the influence of the dollar nti ɛnɛ ɛno mpo aba abɛ affect the price of cocoa. Correct. Ama cocoa abɛnya problem. But annual price ne deɛ it has been raised up. Sure, correct. Good. Nti individually no ɛba export. Export nneɛma a yɛkra firi amanɔne ɛde ba a ɛwɔ sɛ nneɛma no ɛkɔ fam. Nti wɔn nyinaa no wɔn deal with cedi, dollar, pay their exchange commodities or goods and services. As it stands now, menim mpo no, menim yɛn nnɔbaeɛ ɛba nnuane mu a yɛdi a, mu ahodoɔ bebree. Like? Oh, menim mu koraa no. Menim ɛmo a that was last week ya mekɔtɔɔ bi ɛwɔ Dwenase ha yi a. A bag of it, 4.5 kg. A previous season, it was almost 120, 130. Ɛha yi a, mekɔtɔɔ no 58 cedis ɛwɔ Dwenase. No, no dispute about it. Ɛwɔ Dwenase. Correct. Ne main bag no deɛ ɛhyɛ mu dodoɔ tenten no nyinaa, metɔɔ no 2.8. Correct. Ɛwɔ Dwenase. No problem. Good. Anwa yellow gallon type ketewa no, on previous season, na it was almost 350 to 400. But minimum mpo no, makɔ akɔtɔ bi 200 cedis last week. Correct. Enti yɛ consider some other sections a, There has been an yɛnim sɛ improvement. there had been improvement. Correct. But ade biara no, it takes time. Within limit of time. Limit of time. Yeah. Sɛ, we, ayɛ sɛ gradual process. I agree. From one sector. But the trade to ministry had another told sector. you and I say within 2 months we'll be experiencing nea woka ne sisi yɛ. Enti ɛno nti na The yɛwɔ 2 months is aban. fast spent. Ɛnyɛ, that is what the trade ministry came out to Yes, say. yes. Enti for now no, ɛnyɛ asɛm ne yɛn ka a, ɛwɔ sɛ yɛ believe in how we can enforce it. Enti wa wo, wo as businessman, wa benefit from the dollar cedi a akɔ fam no. Adɛn nti na wɔn a wɔwɔ fam no a wɔkɔtɔn ama wɔn no? So do you now agree? Say I am not feeling it. Ɛno nti na wo kaeɛ no, me se afa bi me ne wo yɛ adwene, but afa bi me ne wo nyɛ adwene. Yes. Nti ɛba some sections a, some people, and I say some people at some other end, based on ɔmo budget ne nneɛma ɔmo kɔ market a ɔmo kɔtɔ, ɔno hunu sɛ ne section ayɛ dɛn akɔ fam. Ɛna ɛba to nso wo section, ebi a sɛbi o wakɔ boutique, ayi store mpaboa. Ade na me deɛ ɔde me fa boutique. Oh, oh, dabi. Sɛ, Rɔkɛsi, o deɛ mi tumi fa nfa dwom. O tumi fa nfa dwom sɛ, na boutique, boutique na nyɛ dwom. Salatu 5 cedi, 5 cedi. Ɛma ne yɛ yie. O salatu ne deɛ deɛ mi nia. Boutique, Ɛnna boutique. obi akɔduru dwom nko adeɛ a, Wobɛnya 5 ɛnna cedis deɛ o. ɛdi gu hɔ. Yeah, sure. Ɛno, even with the past government, But, but, nipa but, na but, nneɛma but, ma but yɛ Kwasi, den mpo ne no, ne yes, nyinaa mu no, wobɛnya bi. nea woka yi nyinaa no, vis-a-vis aban ne books mu. Yeah. The books are clear. The books has been But clear. why is it that when you come to yeah, side now, we are not feeling The it? books has been clear because ye kasa sisi ye ukra dollar. Yes. O de ba Ghana sisi ya current. Yes. $1. Se wo be sisa. Ye be ma o 10 cedi 25 pesos. Oh no, it's more than that. You see, I nim. Ɛkɔ n'anim. Yeah, but enru 11, but good, but and I'm within 10 cedis range. Yes. O the 10 cedis 50 pesos range. Abro 50. 10 cedis 75 pesos. I'll take that Endu one. 11 cedis. Yeah, Good. sure. Yɛmfa ne saa. On When reality, you interbank rate, o. ɛno ne yɛ interbank Bank of rate, Ghana. But on reality, me nsa no enie, me ne me di dwa wɔ hɔ no, ɛno ne adeɛ ɛda me nsam. Directly no, ɛno ma wohunu sɛ nneɛma yɛ dɛn ate kɔ fam. But deɛ meka no, ɛno ne gyina the business gurus no, wɔn a ɔmo kɔ import nneɛma no de ba no. And those were the days a yɛ maame nom ne yɛ papa nom de bɛkae sɛ PNDC na ɔma justify sɛ saa mmerɛ no Lawrence ɛna ɔyɛ nneɛma bi a na ɛnsɛ mfata. These were some of the reasons. But ɛnam 92 amammerɛ no a yɛbɛsan akyekyere ne foforɔ no, abɛkyekyere aban no ne nsa agu n'akyi ɛwɔ saa side no. Enti ɛnyɛ asɛm ne yɛnka a, you as businessman, o benefit afiri aban ne hɔ. Na adɛn nti na ɔma temamuni no, ɔno nso benefit mfa mfiri wɔ hɔ? Sɛ deɛ mekyerɛ no, wote m'ase a? O, mete w'ase paa. Enti ɛnyɛ amammerɛ ɛne yɛde akyekyere yɛ ho a, anka it's about time a woyi sogyasfoɔ gum. To enforce. To enforce. Okay. Not like joke. And wei ne nneɛma a Lawrence yɛɛyɛ a yɛka bɔɔ n'akyi. Aban ate nneɛma so. Wahwɛ ama ɔno ne system no a stabilize aba fam. Wo temamuni no a ɛwɔ sɛ wo nso woma nneɛma ni ba fam no, wode bu wo nua na ɔno wɔ wo nso wo fam no, wode bu ne kɔn mu. Nti ɛbɛyɛ dɛn na yɛ business trade no yɛatumi abalance no ama no ayɛ yie? Nti mewɔ me sister wɔtwa force bill. Just recent yi a dollar ni kɔ fam no, na ɔwɔ nkurɔfoɔ mmienu a wɔyi firi wɔn nsa so. One side of it, wate ɔno ne nneɛma so ama one side, ɔnte ne deɛ so. Enti as it stands now no, ɛwɔ sɛ ɔchannel ne way de fa nipa a wate ɔno ne deɛ no so no. But it shouldn't be the case. It shouldn't be the case. And wei ne nsɛm a at times ɛyɛ a meka sɛ yɛn as timamufoɔ no, we have a role to play in governance. Ɛnyɛ aban no nko a na ɛtɛm bia yɛde biribi akɔgu ne kɔn so because ɛnam sɛ aban no is being equated with a political figure na at the end of every 4 years no nti no yɛayɛ campaign nti no ɛneɛ yɛnyɛ biribi na yɛmfa ɛma amanfoɔ no hunu sɛ nneɛma mu ayɛ den wɔ baabi na yɛnyɛ no bi de abɔ aban no ntansa ɛwɔ n'afa no a o project de akɔ ne next season no. But yɛde wei nso de kyekyere ɔman a ɛmmoa yɛn as a state. Aban ahwɛ ama wo a woyɛ business man, you are dealing with dollar sɛ wakɔ China wakɔfa nneɛma wabɛdu port, cedi to dollar so wate, import duty yɛsan wɔ some sections a yɛsan yiyi afiri hɔ, covid levies ne ho ade ade yɛyi afiri port duty. Nti wo force na first no na wokɔfa ba a ebi a per full container no na ɔmo tɔn no 750,000 no, ɛnɛ ɛso ate. That same container no wonyi no 750,000. Nti wonyi ne sa na woyi ne less a, adan nti na wokɔ yi ba a wosan bɛtɔn mu nneɛma no in equivalent of 750,000 si deɛ na woyi no no? Na wei ekosi ɛna ɛnyɛ politics a ne yɛde aba abɛtena ha ne yɛde ayɛ politics. And there are things a if we don't try to balance some things as politicians a, brɛkwasi ɔman no bɛkɔ n'anim no ɛbɛkyɛ. Mentra ha mfa ndaadaa me ho. Nti NPP wɔ hɔ, NDC kan bi, NDC aba, ɛwɔ sɛ NPP foɔ nso bɛka bi na ɔmo ma temamuni ne hunu sɛ ɛyɛ aban, but ɔmo hunu sɛ aban ayɛ n'asɛde deɛ na aka entities, individuals a ɔmo as businessman ɔmo de ɔmo sika de run state no, ɔmo nso nye ɔmo afa mu deɛ na ɔman no yɛkɔ mu hehan yɛn yɛnka ne saa na yɛde politics ɛde aba abɛforɔfora na tɛm biara yɛ maame nom ne yɛ papa nom a ɔmo wɔ fam no ɔmo mom esu na yɛkɔhyɛ yɛ pie mu a politicians, we sit and laugh ne yɛsɛ anya politician na ɔno bɛsa ka kyerɛ wo sɛ sɛbe sɛbe yɛ ɔma no da nwuram sɛbe sɛbe sɛ meka no wɔ radio so sɛ yɛde nkwaseafoɔ de pɛtumi. If we do this, yɛma timamufoɔ ntake yɛ serious on any grounds as a state. And it's about time we politicians yɛbɛma timamufoɔ no deɛ ɛnyɛ no a ɛnyɛ aban ɔno ne deɛ no. Ɛwɔ sɛ yɛma timamufoɔ hunu sɛ saa section wɔ yi aban ayɛ ne deɛ. Nti sɛ woyɛ driver na wotɔ petrol wɔ GOIL a, wokɔ GOIL a, bisa wɔn sɛ adɛn nti na ebi aban no saa section wei wate petrol so a wo wodeɛ no baabi ɛda na ɛda. Wo check wo business terrain no na still ɛwɔ soro a, ɛwɔ sɛ woyɛ shift nti obi nso bɛte ne deɛ so. Nti meyɛ shift na mekɔ baabi a wate ne deɛ no so a, within a week ɛnyɛ obi na ɔbɛka kyerɛ ne sɛ ne deɛ no ɔno nso wɔnte so. But yɛn ho wei na yɛ plomo biribiara o, ɛyɛ aban, ɛyɛ aban deɛ a we shall all Get everything wrong NPP bɛba ɛbɛsan repeat me NDC mɛsan aba abɛtena ha mɛsan de abɔ aban aban ti so. Enforcing the law is one of the most important and critical thing for us to think about and do. Last time me tie saa export and import association foɔ on joy The kind of explanation they were giving out, me brɛ panyin, wotena TV no ho a ne ho a wotie no, ayɛ sɛ deɛ ɔdwe ho ara ne ne business no. But you as individual na wokɔ akɔtɔ ade no wɔ ne nsa mu no, he is not thinking about you. Na yɛde sɛ de kyekyere ɔman a, na ɔman no yɛkɔ ne sɛn? And yɛbɛsan asrɛ yɛn ankasa yɛn bodies no, which is the government. Ɛnnɛ, yɛanya foreign companies ama ɛnnɛ uh, yɛn temamufoɔ dwa a yɛdi ne sɛ yɛyiyi ne maako maako no, wɔn nso ne yɛn te Ghana ha yɛyiyi ne maako maako. But anka wohwɛ the international trade law mu a, anka biribi te sɛ Mekon, baabi a yɛaba ayi deɛ yɛaba bɛbie no wɔ Dwenase ha yi. Anka wɔnni ho tumi sɛ mekɔ pestodent kɔtɔ mekɔ ayi me maame ayi eno eno yɛ amansa hɔ kɔtɔ no ten cedis a, ɛwɔ sɛ mekɔ Mekon na wɔyi ne baako ma me. Ɛwɔ sɛ anka Mekon yɛ wholesale for the local people. Na makɔ Mekon na ebi a Mekon wɔn product no ɛwɔ fam a, ɛbɛyɛ dɛn na me maame yɛ amansa ne deɛ a wayɛ no wɔ Sahwi-Yɔɔso ha, wakɔ Kumasi akɔ akɔfa car, ayi, wakɔfa nneɛma wɔ nohoa de aba no, ɛno me temamuni no me nso matumi atɔ. But how do we enforce the law? Ama foreign companies ɛnɛ, wɔn ne Ghanafoɔ, yɛn na wɔn, wɔn ne yɛ traders ɛrekyɛ dwa adi. And wei na ɛwɔ sɛ yɛma temamufoɔ wɔn hu na wɔn hu nɔkorɛ no ɛwɔ mu no. It's not about politics. Yɛn ho wei na term bia yɛbɛtena ha de yɛ politics a hwɛ 8 years might come NDC we shall not reign forever. Sɛ yɛbɛkɔ opposition sɛ yɛbɛsa atena hɔ NPP bɛba yɛbɛsa de aba bɛyɛ campaign ne yɛabɛtena ha ne yɛaka na term bia no timamuni na ɔno te hɔ no deɛ ɔno wɔ fam no a ɔno sabi ne sika kakra ne bodwabodwa sika bi a wɔde yɛ n'adwuma no indirectly yɛhye no but yɛhu sɛ yɛhye no yɛma ne hu nɔkorɛ no nti ne sika no hye. Nti nɔkorɛ a yɛnka nti na ma yɛhu ne Ghana deɛ a yɛnka and from time of Moria since 92 both side of the political parties ne nyinaa no edu baabi a yɛnka nɔkorɛ ma Ghanafoɔ hu nɔkorɛ ne yɛde biribi ade ayɛ politics but edu baabi a moma yɛn face realities na yɛma temamuni no hunu sɛ on practical on practical dollar ne cedi aba fam sɛ mba fam a ɛyɛ different nti aban no ayɛ n'afa mu deɛ wɔ hɔ. Nti ɛyɛ temamufoɔ no ankasa tirimɔden. Yɛn kasa ni abɔ yɛn ho aborɔ. Kwasi, I'll come back to you. But ma memfa aseda no pɛ ɛmfa ma ɛyɛ God is Able Enterprise. God is Able Enterprise sɛ wɔn de Akuafo Agyenkwa fertilizer no de aba dwa so. Saa Akuafo Agyenkwa organic fertilizer yi ɛyɛ ɛma kuadibea nti okuadibea nkɔnkɔgye ne deɛ. Saa ara nso na wopɛ ɛyɛ POP materials no a yɛwɔ ne nyinaa bi. Yɛwɔ ɛyɛ POP cement, yɛwɔ POP fibre. Wobɛhunu ɛyɛ Akuafo ɛɛ God is Able Enterprise ɛwɔ Sahwi Ɔso Dwenase Abɛ ase ɛna wɔn ɛwɔ. Frɛ wɔn 0245648889 anaa 0557 791530. Saa ara nso so ɛna School of Mines a ɛwɔ Tarkwa, wɔn de wɔn nkorabata baako aba abɛpie mu ɛwɔ Western North ase a ɛwɔ ɛyɛ Sahwi biribi ani. Na wɔn kyerɛ ɛyɛ mines nneɛma nko ara ɛna ɛwɔ hɔ. Nti sɛ wobɛyɛ obi a wopɛ sɛ wosua sɛnea ɛsi ɛtwi ɛyɛ dump truck a, ɛneɛ wɔn kyerɛ courses bi te sɛ dump truck operations and safety, excavator operations and safety, dozer operations and safety, mobile crane operations and safety, wɔn kyerɛ ɛyɛ forklift operations and safety, loader operations and safety, wɔn ɛsan so ɛyɛ drill and blast operations and safety, occupational health and safety management, wɔn yɛ fire science and safety management, na afei wɔn yɛ fire fighting and rescue. Wobɛhunu ɛyɛ Institute of Mines and Environmental Safety ɛwɔ Bibiani in the Western North Region. Ha yi ara na wɔn wɔ. Frɛ wɔn 0246 012575, 0241 212026 anaa 0507 683724. Ɛmma werɛ mfiri, wo nso wobɛtumi afrɛ 0595 365191. Honourable. Man deɛ, ma mentie wo nso ɛwɔ Oh, Nana. ɛyɛ Ah, nea wei deɛ. Oliver ɛde ato dwa nyinaa. Ah, te sɛ neɛ yɛn nyinaa yɛnim no, when it comes to matters like this a, ɛyɛ a na World Bank deɛ ɔmo yɛyɛ yɛ bia, ɔmo ani di akyire. So sometimes you may be thinking sɛ politically yɛ Ghana, you are not safe, and these are some of the advice a wɔn pɛ sɛ wɔn de ma yɛn, so that when you follow some of these things a, ɛbɛma the government ɔno income no increase. Nti income no increase a, that means sɛ government no ɛmmɔ ka bebree. When the expenditure is less, it means sɛ government no ebenya surplus. But the finance minister is saying say they are spending wisely. They are, yes, nse Nana, sometimes that is how they want to be the mind of Ghanaians. Say you are spending wisely. But when you look at the expenditure as compared to our gains, it means say you are not spending wisely. Because yɛn yɛ ha no, ɛtɔ da bi a, sɛ deɛ country director kan World Bank kan, I think say the name is Robert Tolensi or something. Or making it clear say Ghana, yɛ tax no, ɔn sɛ yɛ implement a lot of taxes. But Kayasu, how to retrieve these taxes? It pass through other process. A ɛmmɛdi Ghana koraa nsɛm o. Sometimes how you be able to accumulate the whole taxes na yɛnya ho mfasoɔ no koraa no, wobɛhu sɛ Internal Revenue foɔ sɛ taxes a wɔn agyegye ne nyinaa for the whole year ebia na yɛ $92 million, and the government will come and tell us say all the expenditure is around $120 million. It means say yɛ taxes a yɛgyegye yɛ no bebree naa mɛka aban ne nsa o, because you have implemented a lot of taxes, but sika no a aban ne gyegye no enwunu gu, ɛna baabi a ɛnni sɛ taxes no kɔ no, ɛhɔ na na ɛyɛ dɛn ɛkɔ o. Baabi a ɛwɔ sɛ taxes no mmom ɛkɔ fam no, saa ɛhɔ no taxes no koraa deɛ yɛhu so. No advice sɛ there should be a tax exemption, sɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ a yɛmfa ne sɛ baabi a deprived areas ɛne baabi a wokɔyɛ adwuma a ahokyerɛ wɔ hɔ ne adeade, like the northern sector. So obi kɔ bie company na factory hɔ, there should be a tax exemption for that person, sɛ yɛn reduce ɔno mmom tax. Nti reduce ne tax a, ɔbɛtumi acreate some companies bi wɔ hɔ a at the end of the day, ɛhɔ adwuma no a ɔreyɛ no, ɔbɛ employ a lot of people, because employment ne ba, the that same people that have been employed, that are the people that the government is going to tax, and these are direct tax that come to the government. Wɔn a wɔyɛ adwuma, particularly I work within the mining industry, mines ni bi abɛka kyerɛ wɔ sɛ what they are always concerned is about their taxes, because company nankasa etua huge tax to the government, but as individual, yɛn yɛ taxes a wɔn te kɔ aban hɔ no nyɛ taxes ketewa, and these are direct taxes a aban no nya ne direct. But taxes bi a ɛkɔ te sɛ property tax, this tax, all those taxes no, amanfoɔ gyegye ne nyinaa kakra bi na ɛkɔ aban hɔ. A lot of this are taken away, sɛ yɛ yɛn fɛn sɛ yɛafa me, I work with GRA, baabi a mɛmi gyegye sika mɛgyegye awie no koraa no, ebi a the whole year no ɛsan ka bɛyɛ 3 billion deɛ mi nya, ba ɔbɛhu ano bɛyɛ 1.2 billion bi na ɔde akɔma aban, because what the process a wɔde gye tax no, ɔgye a ɔgye ne physical wɔne ɔno ani nsam, wɔno ne obi kɔtena hɔ asese sɛ yɛnyɛ paper ne sɛ yɛntwerɛ ne sɛ yɛnyɛ ne sɛ sɛ nkɔ aban no hɔ, sɛ nkɔ yɛ hɔ, sɛ nkɔ yɛ sɛ na panyin a wɔregye akɔ no nso sɛ nkɔ ne hɔ. So by the end of the day no, tax no, wobɛhu sɛ yɛagye 40 cedi, but ne nyinaa bɛkyekyɛ mu ara na aka bɛyɛ 5 cedi na akɔdi aban hɔ. Enwunu gu nkurɔfoɔ bɔtɔm. Enwunu gu nkurɔfoɔ bɔtɔm. Go to DVLA, go to these places, these places a ɛyɛ baabi a nka aban no bɛnya tax no huge no, ɛhɔ no na enwunu agu, because DVLA foɔ bɛtumi ate paper ma paper no so bɛhu sɛ yɛ yɛsɛ kotua two point something adeɛ no, yɛaka kyerɛw sɛ kotua 2.5, ɛnso paper no so yɛ 70 cedis. How come? Na yɛaka kyerɛw sɛ saa taxes a yɛgyi, wɔn sɛ nana yɛwɔ some of the taxes koraa na aban no Ɔrebɔ ka bebree because nkurɔfoɔ a wafa wɔn koraa a wɔgyegye taxes no they are not doing it but rather ɔtua wɔn ka. They are being paid for. Go to wɔn a wɔyɛ eh, aban adwuma no a wɔwɔ under saa road tolls mu ne adeade yi. Ɛno nti na NPP baa yɛgu road tolls people were, were saying a lot about it but na yɛpɛ sɛ yɛfa process bi it should be a process to take that money. Ɛni sɛ amanfoɔ tena hɔ gyegye sika no because wɔbɛtumi atena hɔ the whole day cars ɛbɛtwam bɛyɛ bɛyɛ 7 million na the whole day ɔkɔ account a yɛbɛ sɛ cars bɛyɛ 100 bi pɛ na ɛbɛtwam. There should be a system there. Anka kaa sɛ me me duru hɔ a me car no the number will capture. At the end of the day me ɛ capture yɛ a ne matua based on ebi a 1996 ɛnkɔ MTN wɔ hɔ straight. Nobody is there. Me metua when I don't capture, the thing will not open. Aborɔkɔ because the system, when you pay, the system will open for you now. Kɔ go to other places, wokɔ bu fuel ne adeade, there is nobody there to take your money but you pay. Ɛna wobɛ make sure sɛ deɛ wobu no na wotua because there is system in place. Na sɛbi obi te ɛyi kiosk ketewa nim na ɔhyɛ yi mfimfini ɛna ɔgye wɔ ha, gye wɔ ha, gye wɔ ha, de ne nsa gye ɛgye ɛgye yɛbɛ kuro so toll no. Look at Accra, kaa bɛtumi asan so kaa so abɛɛ deɛ ɛwɔ hɔ to a nipa no bɛgye na ayumire no ɔpɔn na sɛ wokɔto no wɔ baabi na ɔgye n'ani a woyam bɛhyɛw. So this person will criticize the government say wagu toll no, but ɔno na na benefit more. Small amount of money go to the ECG. Hwɛ, anything about ECG in Ghana here you pay for, including our meters. Wohwɛ meters a yɛatwerɛ ho not for sale, some of the meters, but I'm telling you, can so you can attest to the fact you pay for it. Ɛyɛ fact, ɛyɛ fact. You pay for it. Ɛyɛ, you pay for. You pay for. Nti ahoma bi a wɔbɛtwe ama yɛn biara yɛtua. That is also one thing and saa meters no. I just don't understand why a ɛwɔ sɛ metua metɔ meter. Ansa Kaya yɛ so. Provide service ɛde ama me. And you know- Yɛnfa de sɛ Kwasi asi ne fie. Kwasi si ne fie yi. Ohia nsuo. Ohia nsuo. Ɛwɔ sɛ yɛ provide ne Ɔsɛ nsuo. Provide. Nti yɛbɛma no bill. And meter no ɛna ɔno bɛtua. And meter no yɛbɛka sɛ Kwasi ɛntɔ ansa company ayi. Water company a provide ne A nsuo. provide. Na Nana- ɔma sign de meter no abill no. Go to within your so ha yà wotumi sɛ some of the places, as I'm speaking with you now, obi kɔtɔ pole ansa na ɔno abesi. O ɛ ɛ ayi. Ansa na All ECG ahoma na wɔretwe akɔ ne fie hɔ no wobɛkɔ akɔtɔ pole. Yɛsan so Wotɔ atɔ pole na ahoma no. Wotɔ pole na na watɔ ahoma agu so. Wotɔ wode pole no sii hɔnom na aba bɛyɛ ECG fo. And then Nana, ɛnɛ wo deɛ bio. Nana, me ne wo mmienu kura no, even that pole no kura no, wɔn na determine price sɛ yɛtɔ pole sɛ yi wɔba a wɔsɛ 10 million, wɔsɛ 20 million. So Nana, if you don't pay for that amount, you no be in So that position. it is more or Nti less saa sika no ɛkɔ hwan hɔ? The ordinary Ghanaian. The ordinary Ghanaian. Anka adeɛ wei nyinaa so ɛyɛ government deɛ o. All these things government have already paid for because ahoma na na nsɛn ɔn sɛ energy minister baa yi, they were saying a lot of ɛyi ayerɛyerɛ ne adeade deɛ yi from begu port ne adeade. There were many. Ne nyinaa so yɛ distribute throughout the whole nation na ɛkɔ a yɛhyɛ aseɛ ahoma baako kwɛrɛ ɛwɔ ho nyɛ ahoma ketewa na nana saa ahoma baako no bɛtumi a ɛbɛtumi kura ayɛ one community ba mekyerɛ sɛ nipa baako bɛtwa ne nyinaa tɔn. What is the essence? The Na ordinary ECG Ghanaian no suffers. Yes, ECG no tumi de course ba sɛ aban de kasa yi sɛ wɔntua a yɛnyɛ bɛda sum. How come adeɛ bi a yɛn yɛn nso yɛ temamufoɔ no, our bill, you are even saying sɛ yɛ bill no kura no, it's been increased about 14.5% increment in light bills ne adeade. Nti wɔn increase adeɛ yɛ still wɔ bɔ ka. How come? Nti Nana, yɛn yɛ ɔn sɛ ɔn sɛ integrated in tax administration no ɛnyɛ adwuma because ɛha nankasa no comprehensively yɛn yɛn nyɛ adwuma no ma aban ho ntɔ no o. Obi yɛ aban adwuma, ɔfa ne sɛ aban adwuma a mɛyɛ yi deɛ deɛ ebesi bia ɛnyɛ maa asɛm. Sa aban adwuma wɔ twiw n'adze. Exactly, ɛnyɛ n'asɛm. So deɛ wɔka yi ɔn sɛ yɛ now you have some of the prices ah is being determined by the ordinary Ghanaians. How come? Because the ordinary Ghanaians also know say government determines its own prices. Nti at the end of the day aban ɛnfaa price biaa maa sɛ ɔno mmom ɛnkɔtɔn wei 5 cedi. Nti me na ɛwɔ sɛ me determine me price. Even wobɛ wobɛkɔ dwena ase wobɛhu sɛ stores bɛyɛ six na ɛtoa so wɔ hɔ. Wei tɔn ne milk 7 cedi, wei tɔn no 8 cedi, baako nso tɔn no 10 cedi. But the same ideal milk na o, the same quantity. How come? It means sɛ yɛn ara bɛtumi a determine prices. Nti yɛn yɛ determine prices a, ɛnni sɛ aban no ka sɛ cedi no a akɔ fam no ɛbɛ affect yɛn. Because ɛ affect yɛn. Because wo government no, wo cedi na aba fam, wei nso na akɔfa nneɛma wɔ UK, ɔse deɛ ɔkɔfaeɛ no na ɔde gye. So what is the government doing? Nti adɛn na yɛn ni commodities bi a anka yɛn yɛn nyɛ ha no yɛtumi produce biribi a aban ɛ ɛ produce ebi a yɛmfa ne sɛ chocolate ana Milo na aban aproduce na aban aproduce ne deɛ aba. Nana, aban deɛ no yɛhu ne sɛ prices no aban bɛtumi aka sɛ wokɔ baabi a yɛ 5 cedi. Obiara bɛtumi ahyia, wontumi nkɔka 6 cedi. Aban deɛ na ɔde aba ɛdi tɛm o sɛ NPP, it got to a time a na ahokyere aba when with regards to food prices na ɛkɔ soro paa. Then agric minister yɛ ne sɛ ɛneɛ yɛnkɔ. Yeah, na ɔbɛfa nnuane kɔtɔn. Yes, na ɔbɛfa nnuane. It goes to Accra. And then those people there no, na ɔmo deɛ na ɛfo kyɛn yɛn a yɛtɔ no wɔ ha. Even as we speak. But yɛfa no wɔ ha na ɛkɔ. As we speak, Accra aduane sa, food stuff, nneɛma nneɛma ne bo ɔfo kyɛn sɛ ɔbɛtɔ. Ɛfo. Nana, wokɔ Kumase koraa na look at Ashanti Region, sɛ wokɔtɔ ba yerɛ ho wɔ Ashanti Region. Ɛhɔ mpo deɛ ɛbɛn ɛbɛn yɔ so. Ɛbɛn. But me ka Accra aduane bo ɔfo ɛkyɛn sɛ wɔyɔ so. Ɛyɛ serious issue a. So if I heard you rightly, and I say the ordinary Ghanaian no mom ankasa ɛna yɛn ankasa yɛ ma yɛn ho ɛkyerɛ yɛn. Exactly, ɛno nso wɔ, but aban no ɔn sɛ aban no nhyehyɛ a ɔreyɛ no now sisi a sɛnea ɔreka yi, dollars no kɔ fam, but yɛmfa ne sɛ yɛwɔ gas mu, ɛyɛ aban na produce, ɛyɛ yɛn ayɛ dea, but yɛmfa ne sɛ wokɔbisa gas mu sisi a na baabi yɛ 120, baabi yɛ 130, baabi yɛ 110. Gasem cement. Gasem cement 42.5 R. Na sɛ you are very aware sɛ 42 ne bo ɔden. Ne bo ɛden. And the 32 no nso ɛbɔ wɔ fam. Ɛno nso bɔ So why not quote the 32 but rather quoting the 42? Ɔn sɛ nana. Yes sir. De determine sɛ ɔn sɛ most of the civil engineers no bɛka akyerɛw sɛ sɛ wokɔ yɛ adwuma wɔ baabi a cement bi wɔ hɔ a wode yɛ a anhwɛ a wobɛlose. Nti wo use papa no prɛko. Nti ɛsɛ wo use papa no prɛko because at the end of the day the content of that soil fertility na ɛwɔ mu no, ebi a content na ɛwɔ mu no, moisture no yɛ too much, nti ɛwɔ sɛ wonya deɛ ebetumi akye ne yie. Nti ɛwɔ sɛ wo hyehyɛ wo price. Exactly, because foundation na wo build, at the end of the day beduru baabi no ɛdan no betumi asink, nti ɛbɛ advice sɛ ɛne ɛkɔ 42 no. 42 no nso na ne bo ɛden, nti na na wohwɛ sisi a na most of the places no obi betumi ayi so cement a ne bo ɛfo ba, wohwɛ ɛdan na within a short time na ɛho nyinaa yiyi because the cement no ne moisture no etimi wotumi hu sɛ ɛtimi no, nti ɛdan no ho nyinaa ɛyiyi. Nti first no wohwɛ a first na yɛ yɛyi so atakwame dan ne adeade no, sɛ ɛdan no si hɔ a, sɛ obi wɔ mu a, you see sɛ ɛdan no ho ɛden because nipa no yɛ maintenance kakrakra wɔ ho. Ofiri ba. Yɛfiri mu a, within one week ɛdan no bɛtumi abu agu because it's regular maintenance na ɔmo yɛ. And as at that time no, because sɛ ɛyɛ nɛteɛ no nti heat bebree nkɔ ho, ntumi heat bebree, but this cement blocks ne adeade no heat bebree kɔ mu. Ɛna yɛ system a yɛaduru mu sisi ano, nti sisi ano wohwɛ Ghana ha koraa na nana ɔse ɛmɔmɔ ne adeade yɛatete so ne adeade, but ɛtɔ da bi a ordinary Ghanaians no wahwɛ a wohu because ɛmɔ no deɛ ɛfo na wɔka no o, deɛ ɛfo no because determined by the brand. Yes, because yɛ wɔ Royal Umbrella mo ne saa Razel nom ne adeade, most expensive. 450, but wo bɛ kɔ akɔtɔ 280 deɛ no, wofi sɛ that is the cost, but ɛno no nyɛ the determined price. A lot of na deɛ mu ɛdɛ no, wo a pɛ deɛ mu ɛdɛ na wontumi ntɔ, nti ɛnna wokɔtɔ 280 ni bi saa. Man bi saa. Man bi saa, eti na nipa ni duru hɔ a ofi sɛ ɛmo no deɛ yɛatete so, but nipa fi sɛ there is a different brand because brand biara wɔ deɛ ɔyɛ. Ɛna obi wɔ hɔ nso a, deɛ deɛ ɔwɔ wɔ stock no koraa adɔɔso. Nti ɛnneɛ wɔnte so na yɛntɔ no ntɛm ma no. Nti ɔno ara bɛtumi areduce ne price. Ɛno no nyɛ sɛ that is the price of the rice no. Nti sɛ wopɛ sɛ wokɔbisa sisi ara sɛ about five bland a nkurɔfoɔ tɔ paa a ne ɛyɛ dɛ paa no a, sɛbe wobɛduru hɔ no sikafoɔ no ara na ɛtumi tɔ. Ordinary Ghanaians no wɔntumi ntɔ. And these are the things a ɛyɛ costly within Ghana. Na wohwɛ come to building materials. Nana sesia paa everybody is heading towards building. Adeɛ a ɛwɔ obiara tirim ara ne sɛ wɔnsi dan. Because Bible no sɛ wonya baabi a wobɛda, deɛ wobɛdie, deɛ wobɛnom, deɛ wobɛfira. Nkaeɛ no deɛ away. Ɛnyɛ w'asɛm. Nti woanni kan nya baabi a wobɛda a, deɛ wobɛnom no wonom koraa wonnya baabi nna. Deɛ wobɛfira, wofira a wode kɔda he? Nti at the end of the day Nana, deɛ ɛsi so seesei ara ne sɛ yɛkɔsi dan. Na seesei a wokɔsi dan a, baabi biara a ɛwɔ ɛdan ho biara boɔ yɛ den. Talk of iron rods, seesei a sɛ Woba no sɛ POP. iron rods yɛate so o. Nana yɛntee so. Oh woyɛ sure? Yɛntee so. Hwɛ, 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 wɔbɛka sɛ yɛate so, but Nana, I'm hoping sɛ wobɛkɔ, ɛ, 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 yɛse woduru baabi na adeɛ no, wowɔ sika na wode kɔtɔ a, anhwɛ a ne boɔ yɛ den koraa a wonhu. Na mmom wonni sika ne ayiyi no mako mako ama wa because deɛ ɔreka sɛ ne boɔ no ayɛ fo no as at that time ebia 70 na sɛsi ɛyɛ 80 a nana sɛ ɛnyɛ fo. But ebia nso na ɛyɛ 80 sɛsi a 70 a sɛ ɛno nso ɛyɛ fo. Yɛntee so. Woyɛ sure? Ah. Iron Me, rod. I, I'm, I'm into building sɛsi a. Me deɛ metɔɔ bi koraa last week yi a. Ɛna meka sɛ last week yi a na mekɔtɔ iron rods. Eh? Ɛneɛ nana yɛmfa car sɛsi a ne yɛn nyinaa nkɔ. Because there is no way sɛ yɛatwa iron rods. Call them and verify it right now. 16 mm, 12 mm bars. O se, ɛna meka no, ne nyinaa wɔ hɔ, but ne nyinaa ɛ increase. As it stands now, emu bi ɛni hɔ a ɛwɔ below 7,000, ɛyi, ɛwɔ Even above. Even bisa ɔmo a ɔmo kɔtɔ no, they will tell you sɛ ebi a ɔno kɔtɔ, they buy normally buy in tons. Ɔno ɔde tons no ba na wabɛ calculate. Saa tonnage no a ɔno ɔde bɛba no, sɛ ɔcalculate a, seesei a ɔyi ebia 16 mm, ɔyi baako ama wa, na na ɛnyɛ price ketewa. Ɛɛ but sɛ ɛɛ ɛno no wosi nso awokɔ a sɛ wotɔ in tonnage. Exactly, but wonni sika a wode kɔtɔ saa tonnage no. Sika bɛn na awɔ a bɛtumi atɔ one ton? Ɛndeɛ na depend wo project no. Dabi o, tie no yie o, ɛwɔ sɛ wohu no sɛ ɛnyɛ obiara na ɛbɛtumi atɔ saa one ton no o. Obi pɛ mmiɛnsa de ahyɛ ne blɔk baako ayi bi asi hɔ. Obi nso pɛ six, obi pɛ eight. Na tonnage no nim dodoɔ ɛwɔ mu. One ton no nim dodoɔ ɛwɔ mu. Oh. Na na it's very expensive. Baabi a no hɔ a yɛate so. Wɔn a wɔyɛ POP nom ne adeade, go go and ask them. Sɛ sɛ POP yɛyɛ baako a ɛdan ketewa bi ma wa. Very expensive because ne materials ne nyinaa yɛ increase prices. POP materials no nyina. Sesia koraa Nana kɔ ɔmo a ɔmo twa brɔs wɔ ha sesia yi. Kɔ bisa no sɛ otwa brɔg no baako a ɔde bɛgye wo sɛn. Ɛyɛ nine cedis. Nti brɔg nine cedi ɛna nansa yi a na ɛyɛ six cedi o. Nansa yi a na ɛyɛ six cedi na ɛnɛ ɛyɛ nine cedi. Nti woka sɛ yɛate so a ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ yɛate so. Things are increasing. Nti at the end of the day dollar no a wose akɔ fam no ɛ affect hwan? Ɛdeɛ what is the impact? Ghanaians you are not seeing it. So eh, nti sɛsi a wokɔ money sector wɔn bɛka akyerɛ wo sɛ dollar na wɔn ate so no deɛ yɛn na yɛ affect yɛn o because you are being paid in dollars. Ɛmo no na yɛate yɛn te so. Deɛ deɛ emu ɛdɛ ne emu nyɛ dɛ ne yɛsɛ bɛgye anwa no they have a different variety. But deɛ kobisa fratɔ no ne boɔ den. Ɛnso ebi a ɛna ɛɛ Cote d'Ivoire foɔ deɛ bi ɛna ɛfo. Nso wɔse the same 4.5 litres nti. So these are some of the things a Nana yɛn ankasa no yɛn nya no easy but at the end of the day you don't have the choice because you have to choose the alternative. Yɛn ni choice ni nti ɛsɛ nea yɛ yɛgye wei Nana ɛnyɛ dɛ koraa ɛbɛdi ni saa. Yes Nana sɛ ɛsɛ yɛse sika ni wo ho a sometimes favourite no wonya o. Wonya yɛ sure. Ahaa nti adeɛ no a ɛmo no a ɛmo no a ɛmu ɛdɛ no wo sɛ ɛmo no ne bo ɛden saa mo no bo ɛden sɛ sɛ sika ni wo ho nti ba saa mo no obi akyekyere bɛyɛ six na ɔde kɔ. Alright. Honorable Nkrumah, ma me nna wase. Douglas na wote ne nka no. Anɔpa memfa aseda mfa ma Araba Basin Tablet. Araba Basin Tablet yɛ adwa a badwa so a ɛboa ma mmaa ɛte wɔn ɛdɛ. Ɛsiane sɛ ɔbaa bi hɔ no ne kɔmpɔbɔ da hɔ sim asɛ bankye dua. Nanso so no wonya Araba Basin na wononom a ɔbaa wobɛte ɛdɛ and the lack of orgasm no ne nyinaa bɛpagya. Ɛyɛ a na nsu fitaa bi taa gu nka wɔ akyire. Wodwo nso a na emu ɛyɛ wo ya, wode bɛma di ahyɛ mu anaa wote yaw. Ma wo nsa nka Araba Bazen tablet. Saa ara nso na bɛrima a wote me nka nnɛ anɔpa yi, wo ho nsuo no agye ne, wontumi ma ɔbaa ɛmfa afuro, wo ne ɔbaa di ahyɛ mu a seesei a ne woagyaa mu. Mekamfo ɛyɛ Mister Kill de ama wo. Kunlun Ghana na ɛde nnuro yi aba dwa so. Ebu so wɔ drugstore biara mu. Wopɛ dodoɔ no atu a, bɔ mmɔden na frɛ 0504906665 anaa 0545906665. Saa ara nso na anɔpa yi, The Bros Phone Service, wɔn se bra. Phone bɛn na wohwehwɛ? iPhone, Samsung, Nokia, laptops ahodoɔ, phone glasses anaa protectors, phone covers ne power banks ahodoɔ no, yɛwɔ ne nyinaa bi Ɛwɔ The Bros Phone. Yɛwɔ ɛyɛ Sahwiduɔso Dwenase, top of ɛyɛ Boadak building. Ɛhɔ nom ara na yɛwɔ. Frɛ yɛn 0550 981107 anaa 0543 531524. The Bros Phone Service, quality, affordable phones and gadgets. Saa ara nso ɛna Bills Microcredit wɔn se nea ohia ɛne wo Ghana card. Nea wohia ara ne wo Ghana card. Ɔse Bills, we make it happen. Ɛno nti anɔpa yi, fa wo Ghana card na kɔ ɛyɛ Bills Micro Credit na kɔgye sika fa kɔhyɛ w'adwuma mu. 0596920833 anaa 0302 200390. Kae sɛ, terms and conditions apply, but still get started. Ɛnnɛ, wote me nka yi, yare a ya Ɛno nti, ɛwɔ sɛ wonya nnupa de ko wo yareɛ. Pure Health Clinic, our natural products no, ɛwɔ benefits bebree. Yɛwɔ nnuro bi te sɛ ɛyɛ Kankam Bitters. Aha, Kankam Bitters a mekamfo de ama wo yi, ɛno no, ɛyɛ bitters a ɛtumi relieve waist pain, ɛtriti ɛyɛ piles ɛna afei hemorrhoids, ɛreduce general body pains ɛna afei ɛyɛ address ɛyɛ menstrual irregularities. Wonya ɛyɛ kankam Thai stop mixture nso so a, ɛno nso improve appetite for ɛyɛ healthy weight pains, strengthens the immune system na afei protect the body from infections by boosting white blood cell function. Sɛ malaria ɛna typhoid ebetu ne nyinaa ase. Ma wo nsa nka kankam co capsules, ɛno no ɛyɛ it soothes body pains and also relieves joint discomfort. and relieves piles. Kankam ointment deɛ, merekamfo de ama wo. Body pains bɛtu aseɛ na ɛbɛ relieve wo joint pain discomfort nso ama wo ho atɔ wo. Abu so wɔ bea a yɛtɔ aduro biara, sahwiboodi, dwabo so, bonsu nkwanta, akɔntɔmmra, wia ɔso ha yi a mekasa yi, dadeɛ so, ɛna afei asanwe so. Wobɛtumi afrɛ Dr. Kankam wɔ 0246710 712 anaa 0274 506976. Anɔpa yi, nnwumakuo yi adaworoma na mede ɛyɛ phone in segment no ɛrebrɛ wo. Ɛmma wo werɛ mfiri sɛ wobɛpɛ nsu pa anom. Nsu pa nso deɛ, ɛno ara ne Dan City Natural Mineral Water. Mekamfo de ama wo. Wobɛhunu Dan City Natural Mineral Water wɔn asoɛeɛ ɛwɔ ɛyɛ number 27 New Ridge, Tanoso Main Road, anaa bɛfrɛ wɔn 0596 6047 43 anaa 0208 466 256. McTanos Ventures, ɛhɔ na yɛkɔ akɔtɔ ntaade pa nyinaa ahyɛ. Na Kwasi ɛreka boutique asɛm. Boutique papapa, ɛno ara ɛne McTanos Ventures. Wokɔ hɔ a ntaade pa nyinaa no, yɛwɔ mmarima deɛ na yɛwɔ mmaa nso deɛ ɛwɔ hɔ. Nti wo nso kɔ na kɔkɔgye wo deɛ. Wobɛhunu wɔn wɔ ɛyɛ Mpɔmaa mu. Mhm, ɛhɔ ɛna wɔn ɛwɔ. Wɔn ne Cocobod ɛdi animhwɛ. Wopɛ ɛyɛ tablet bi akura, keyboard, mouse, bluetooth speakers, yɛwɔ ne nyinaa bi. Wopɛ phones, wopɛ ɛyɛ secret cameras ɛne ne television nso a yɛwɔ ne nyinaa. Yɛsan nso ɛtɔn ɛyɛ designer polythene bags. Ɛno nti frɛ yɛn 0243733224. Yɛ car spraying oven no nso so no with infrared heater no nti no ɛma wode wo car brɛ yɛ sɛ yɛn spray ma wo a within 10 minutes na yɛawie. Fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ new magazine anaa bɛfrɛ 0243733224 na yɛn nso so no yɛ spray wo car no de ama wo. Nnwumakuo adaworoma na ɛberɛ aso sɛ yɛde ɛyɛ phone segment no de ɛbrɛ wo. 0536304072 anaa 0322296342 ɛno ɛna yɛde ɛdi nkɔmmɔ anɔpa yi. So let me hear you. Wo nso so w'adwenkyerɛ ɛwɔ nkɔmmɔ yi ho ɛne sɛn? Hello, good morning. Good morning, Kayasu. Yes, sir. Abutu ka ne nyame mmerɛ. Ma yɛntie wo, me nua. Kayasu, n'anɔpa yi mema wase na menkyia w'abadwafoɔ. Kayasu ma nfa nkyɛ kɛseɛ ma Kennedy Ɔhene Agyapong. Kayasu eh trade minister asɛ ɔyɛ ayɛ lazy kakra because. Sɛ Sam George ehu sɛ data boɔ wɔ soro na ɔse DSTV foɔ rebu Ghana foɔ a, na wose dollar aba fam, woatete biribiara so na still yɛkɔ dwam nneɛma boɔ wɔ soro a, na w'adwuma ne sɛn? Wahu? Ɔsɛ sɛ wohwɛ saa nhyehyɛeɛ wei na nneɛma no a wɔka sɛ aba fam no, kuafoɔ yɛn nyinaa yɛkɔ dwam a yɛhu. Ɛnnɛ yɛse kan koraa yɛkɔ 70 cedis. Liberty Ei! FM. Nti yɛdɔ na yɛde nneɛma no ba a, yɛbɛyɛ dɛ ate soɔ? Wanhwɛ yie a, ɔbɛka sɛ watete nneɛma so, nso yɛnhu hwee. Alright, Kae so meda meda wo ase. ase. Nyame nhyira wo. Hello, good morning. Good morning Kayaso. Yeah, Daniel kasa metie o. Ma menkyea Oliver ne MPP ni na ɔte hɔ no. Na menkyea Doctor Alhaji Bawumia. Ɔno na ɔbɛba abɛyi Ghanafoɔ afiri nkoasom. Kayaso, mebisa wo asɛm sɛ dɔla no seesei ɛyɛ sɛn? Na wokɔ dwa so a wonya bi, wokɔ bank a wonnya bi. Enti me medi dwa, makɔ akɔ akɔnya no 30 per something, mede akɔfa nneɛma. Nti wosusu sɛ ɛbɛba fam? Enti aban no nka nokorɛ nkyerɛ Ghanafoɔ. Dɔla no ɛnyɛ 10 point something no a Oliver ka no. Bisa sɛ wokɔ bank a wonya bi. Bank of Ghana wokɔ a wonya bi. But wokɔ Liberty ɛyi FM. akwantufoɔ no hɔ a wonya bi. Enti ɔmo deɛ no ɛnyɛ ten point something. Enti ɔmo nkyerɛkyerɛ mu na ɔmo nhu sɛ ɛnte saa. Adwadifoɔ no kɔɔ Bank of Ghana foɔ hɔ no bɛyɛ one month ni dollar no still wokɔ bank a wonya bi. Enti yɛhu sɛ ɛyɛ 13 point something. All right, Daniel, thank you. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Good morning. Good morning, Tarasu. Okay, Vim, mami nti wana pay. Mami ncha kofi o kofi na mi ncha honorable Dominic Jesse. Mi ncha NDC mpanyinfoɔ nyinaa. Na anapa yi na mi nkyia wɔn a wɔwɔ studio hɔ nso nyame nhyira wɔn. Na adeɛ baako a mahu ne sɛ aban no ayɛ n'afa mu deɛ biara sɛnea ɛbɛyɛ a yɛ temamufoɔ yɛ ho bɛtɔ yɛn. But yɛn temamufoɔ no nso yɛnyɛ yɛn adwene sɛ yɛrema kwan ama yɛn ho atɔ yɛn. Adɛn ntia? Ɛma yɛngya pɛsɛmenkominya. Da meka sɛ sɛ wotwa wo dakɛma wie a na wonwie nnam biara. Nti mesrɛ temamufoɔ, aban no ayɛ n'afa mu deɛ, ɛdeɛn nti na yɛn nso yɛafa mu deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ no yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ? Mesrɛ wɔn, wɔn nyɛ wɔn afa mu deɛ ne yɛn nyinaa yɛmmoaboa yɛn ho na Ghana mfa ne ntoma pa mfra. Nyankopɔn nhyira wo na ɔnka wo ho. Alright, weda ase. Hello, good morning. Good morning. Morning. Mepa kyɛ wo din ne w'asɛm wae. Mpa kyɛ ma me ntie o. Na mekyia ɛyɛ ɔpanyin bi a ɔfo atɔ so bɛsi na nado apɛn so nsasa ma na ne nti a ɛte baabi ada Dɔkta Mamadu Bawumia 2028 president na mekyia Ɔbaa Asante na mekyia NPP na ɔte hɔ no ɛne NDC ni no na mekyia ɔse di ɔbɔ adwuma sɛnea mebɔ adwuma no mekyia. Okay. Good morning. Good morning. Mpatsɔ Idris Mohammed Aporija de hyia nie. Maame nti o. Onyankopɔn nhyira mo papaapa mekyia NDC ni no Nyame nka no ho Honourable Pius Liberty Honourable FM. Amonia NDC mpanyinfoɔ nyinara mekyia obiara na anapa yi menim sɛ wɔn bɔ adwuma adwuma no deɛ ɛkɔ so ɔpanyin kɛseɛ dɔla Liberty koraa na FM. yɛde aban atwitwi aban a ɔretwa mu dɔla one dollar na ɛyɛ sɛn ɔpanyin kɛseɛ NDC nhyehyɛeɛ papa a John Dramani Mahama apɛ papa a waba yɛn nyinaa nhyehyɛeɛ papa ɛna ɔde agu gua kwan mu temamufoɔ no ɛsɛ sɛ sɛ nneɛma buo akɔ fam a yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛte ɛne committee bi na nkɔmmɔ wurawura nante dwom mmeammea stores ahodoɔ na yɛtena yɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a papa no adwene papa a ɛwɔ papa no tiri mu a ɔde bu ɔman no sɛdeɛ bia bibia bɛwie pɛyɔ because president no wɔno abɔhyɛ no a ɔhyɛ yɛ nyinaa no ɔpanyin kɛseɛ wotumi hu sɛ anammɔn no pɛpɛɛpɛ na papa no adi so no ɛne no ɛkɔ yie because yɛhu sɛ aban yi aba wɔnti na yɛ saa nhyehyɛeɛ wei aban wei aba a yɛmmɔ n'aba so na yɛ maka ɔma yɛnya atom Ghanafoɔ moma yɛyɛ nya. atom because NDC aban ɔbɔ ne ho mmɔden paa yie. Onyankopɔn ka mo ho. Okay. Menim sɛ John Mahama ɔbɛyɛ adwuma. Meda ase. Hello. Good morning. Good morning. Dabi, ɛwɔ akyire. Hello. Morning. Good morning, sir. Pastor Nkomu ti sɛ wɔn. Adumo na nso ɛ. Nso nyame na adumo ɔmo na adwuma. Yɛda ase. Nkasa fi wɔ so. Paa yɛn tie o. Ɛyi makasa pii na anka mɛsrɛ wo brother wobɔ ECG ɛɛ ɛɛ so na anka mɛpa wo kyɛw na anka wapɛ mmerɛ bi na ECG fo sɛ ECG fo yɛne wɔn wɔ problem pii nsɛm pii wɔ hɔ a ɛte sɛ yɛbisabisa wɔn na wɔn yi ano na menkɔ m'asɛm no so deɛ edi kan yɛ accident accident esi nyinaa no bebree wɔ hɔ a yɛbɛtumi abɔ ho ban menya akonya tuu kwan kɔyɛɛ course kakraa bi wɔ US Metwerɛɛ safety, safety no menyaa 95 percent, wɔn se mafeeli, na mese oh, mafeeli sɛn? Wɔn se yes, there's nothing like 99 percent, 99.9 percent safety, safety is 100 percent, yes. Na aha woba Ghana ha a, the safety system ɛyɛ very very poor to the extent sɛ ɛmfa obiara ho. Gye sɛ asɛm no asi ne yɛasɛte committee, yɛasɛte board of inquiry na nkurɔfoɔ akɔtena ase, yɛde ba nso a yɛnyɛ ho adwuma. Kaa si asɛm si baabi a ɛte sɛ anim anim ara na yɛyi fi hɔ no, yɛnyi o, asɛm si pɛpɛɛpɛ. Ade nkye so na yɛama so afi hɔ. Wohwɛ accident asi, bebree fi DVLA. Kaa no bɛba no, kaa no yɛ cargo na yɛtwitwa na yɛde ahwehwɛ ase ho na yɛasesa tyre wɔ ase. Meanwhile no, kaa no, nipa no a ɔyɛɛ kaa no, ɔde biribiara ato n'akwan mu, ne capacity, ne dɛn dɛn, Eh balance ne adeɛ yɛbaa ne abɛsesa no na DVLA agye atom na ɔma ayɛ dɛn. Mekae some time ago Nigeriafoɔ museum bi a wɔde baeɛ ne yɛtra so fɔɔfɔɔ ɛkum nkurɔfoɔ ara sɛ ɛbɛdu baabi no yɛyɛ sɛ ɛte sɛ yɛtra so trɛtrɛ ne nyinaa ka ho bi ɛfisɛ nnipa no kaa no ɛnyɛ wokɔ GPR station bebree ebinom kaa no Pa me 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 bɛ nti waka bi a memfa foforɔ meda ase. Thank you. Hello, good morning. Good morning. Morning, Kayazo. Yes, sir. Ah, wo nua bɛ me Fuseni ne wɔ nzuazua. All right, Fuseni ma yɛntie o. Yo, nɔpɛ dɛ mɔboa gyima nyame nsra mu. Na nseɛ dɛ ɛsɛ NDC foɔ pa NPP foɔ akyɛw. Saa asɛm wei ne yɛka na amanfoɔ sɛ yɛboa. Akufoɔ ku ne ho yɛ biribiara free education nneɛma nneɛma a Kufuor Nana Kufuor yɛɛ no. Yɛse yɛ Ghanafoɔ nkasa no yɛso so sɛbi o so da bi a yɛn nneɛma bi wɔ yɛyɛ a ɛnyɛ. Nso wɔn ka sɛ Kufuor na ɛnyɛ adeɛ. Ɔwɔ sɛ yɛnkɔ baabi o nneɛma a NDC foɔ toto paapaa so. Nti NPP deɛ wɔn ayɛ adeɛ paa. Nyame nhyira mo ne dwuma pa a mo yɛ ma yɛ. Hmm, yɛda ase. Hello, morning. Hello. Good morning. Good morning, Kayazo. Yes, sir. Papa na ho te sɛn? Ɛyɛ ofo bi a. Salome ni. O ma. Yo, anɔpɛ deɛ ɛbɛda wo ne wɔ dwafo ase. NDC foɔ, wɔn sɛ sɛ yɛatete nneɛma so. Ɛsɛ wɔn ada. Yɛatete nneɛma so a yɛn nyinaa yɛte mu. Ɔman yi, yɛnhu nea ɛkɔ, yɛnhu nea ɛba. Hwɛ nsɛm a ɛrekɔ so wɔ ɔman yi mu. Na wote hɔ sɛ woate nneɛma so a, ɛyɛ ɛyɛ ma wo ara. Wontee so nso a, ɛyɛ ma wo ara. Dollars aduru sɛn? Cedi aduru sɛn? Enti yɛbɔ yɛn ntaba mu na yɛapurum na yɛn ho tɛ yɛn. Yɛn deɛ yɛnkasa o, yɛayɛ dinn, yɛrehwɛ deɛ ɛbɛsie. Ɔkɔmfo bɔne a wɔsɛ ɔman bɛbɔ no, Ɔtumi de si ɔman no na wayi si ɔman no na wama wayɛ ɔman no yie. Meda ase. Meda ase. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Where my last caller? Your friend say. Ɛso yɛfrɛ me Yawa James kasa firi yɔ so. Okay, yaw. Trust. Ɛso ma menkyia 212 na menkyia GO Chika Obasanjo Mine Tina. na me nkɔ m'asɛm so. Sɛ kara so NDC foɔ ho sɛ wɔn ayɛ sɛ team bakaa no di wɔn anim a ɛɛhu kɛkɛ. Mepɛ sɛ mebisa nea NDC no wɔ soɔ no sɛ amammuo ahu ne nyinaa ne dɔla aba fam anaa? Amammuo ne nyinaa ne dɔla aba fam. Yɛte kurom ha yɛma free senior high wɔn se nyɛ yɛtɔɔ kookoo kookoo aboɔden tuu mu ma akuafoɔ ani gyei. Wɔn se nyɛ. Yɛyɛ one district one factory wɔn se yɛnyɛ hwee. Liberty FM. Agenda 111 wɔn se yɛnyɛ yɛnyɛ hwee. Ɛnɛ wɔn baa yɛ kookoo wɔn gyina hɔ na yɛde dɔla na dɔla ba fam ti kookoo ɛso ate na wɔn kookoo wɔn ntumi wɔn toto paapaa so. Wɔ wiase sɛ wosi kurom hɔ na sɛ deɛ wɔn ka wɔn yɛ no a ebeduru baabi no wɔn no abehu sɛ Ghanafoɔ ebehu sɛ NDC. Sɛ wodi wɔn akyi a ehu wɔn record ɛwɔ kookoo emu tuo no mu ɛyɛ poor. Ebi na wɔn asa de abɔ wɔn ahyɛ aseɛ sɛ yɛdi 7 months ɛna yɛdi ho aho ama nyɛ 7 months wɔn adi a na wɔn sɛ koko ɛyi gold board wɔn ayɛ biribi a ɛboro soɔ no na Ghanafoɔ naa na akuafoɔ akuafoɔ nso wɔn bɛhu sɛ yes, NDC aban ni record papa bi a yɛde to kookoo mu na wɔn bɛtumi atena hɔ ahwɛ kookoo sɛ deɛ wɔn de wɔn afa kwan a NDC foɔ de wɔn afa soɔ no a ne nyinaa bɛto ayɛ dɛ ɛde abɛgye wɔn a. All right.